Hello. Papa ma odin deɛ na wayɛ no hu a wonya ayɛ anka woanyɛ confession time. Mommy, good afternoon. Afternoon. Pacho awia ma bibi paa na mesɛ mepɛ sɛ me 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 de to mo anim na moboa me. Ɛde ade. Ah, me ne me maame mo yɛkɔ han fie bi na fie no a na yɛte mu no na efie wura no ba wɔyɛ kama paa ne ho fɛ akwadaa kama kama but na n'adwene wɔ fam. Nti awia sɛ yɛ fie wura no ni hɔ a na makɔ na me ne akwadaa no akɔda. Me so mekɔ secondary school ɛna akwadaa no kɔ ne meyɛ nti bɛsi nnɛ no akwadaa no awo but wɔn nhu akwadaa no papa. Ɛsiane sɛ na akwadaa no adwene wɔ fam nti no na awia biara mekɔ na me ne no. Akwadaa a yɛmfa no sɛ ɔyare a ɔntumi nkyerɛ ɔntumi nka nkyerɛ anaa? Mepatwɔ aa saa foɔ no bi a. Hey! Na saa Nti akwadaa akwadaa no no wɔ mfie sɛn? mepatwɔ na mewɔ 16 years na mekɔ SS SS 1. Eti esei no akora moatu fie hɔ anaa moda so te hɔ? Mepatwɔ yɛtu fie hɔ na bɛsi nnɛ no ɔmo nhu akwadaa no papa me so megye Ɛna megye eti to mu sika sɛ no akɔgye wo bɛn? mayɛ Anaa sɛ wompɛ sɛ mepɛ wobɛgye no akwadaa no? Mepɛ sɛ megye no akora no deɛ sɛbe n'adwene nni fam, ɔwɔ abɛɛmaa kama paa nti mede ba abɛdan mo na nka sɛ mobɛboa me Nti a. obi akɔgye akora no ama wo? Mepakyɛw ae mama. Ɛnna sɛ wadi asɛm papa, IBJ momfa ne number yi. Na yɛ sɛ deɛ woawie sukuu no anaa? Mepakyɛw mawie sukuu no. Ei madi madi ɛmɛɛ mu wɔ yi. Hello mama. Hello. Hello mama. Mepatwo mo odin deɛ na wayɛ a wonya ayɛ anko anyɛ. Mama ade a mayɛ a manu me ho kɛse a mempɛ sɛ mɛyɛ bio mu da wɔ wiase ne sɛ meyɛ aberanteɛ bi a metɔn nneɛma. Mama metɔn mpaboa. Na mpaboa tɔn no mu ara na m'adamfo bi a me ne no wiee sukuu ɛka kyerɛɛ me sɛ wɔwɔ sika seesei deɛ Nyame adom wanya sika na adwuma a meyɛ yi deɛ ɛmmoa me nti ɔpɛ sɛ ɔmmoa me na menyɛ yie wɔ abrabɔ mu na me nso mentumi mfa nhwɛ me nua nketewa no. Ɛnna migyee so yɛe. Ɔno deɛ, dɛn na mɛyɛ? Ɔka kyerɛɛ me sɛ, ɛnneɛ memfa me dwatire no a mede yɛ adwuma no, na menni n'akyi na menkɔ baabi a ɔteɛ. Medii n'akyi. Mama, baabi a yɛkɔpueeɛ, Kumasi Wankyi. Ɛhɔ na mama yɛkɔpueeɛ. Mama, yɛkɔpuee Wankyi no, baabi a ɔte no, sɛ na ɛnyɛ ne fie. Mama, ɔka kyerɛɛ me sɛ yɛnam ade kye a, ɔde me bɛkɔ baabi, na baabi, baabi korɔ no, manya sika no atumi asan akɔ kurom ba, baabi a mewɔ yi back. Na megyee so pee. Mama medi m'adamfo yi akyi yɛkɔduu hɔnom a, mmeranteɛ mmienu bi abɛsɔ me mu. Mennim sɛ na ɔne wɔn adi kan akasa dada de a, mefa me sika a mede di dwa no mmɔ wɔn. Mama m'ani ase nisuo, me ho popo, mama menim sɛ mawu awie. Na metam me sika a mede di dwa yi, 2500 na mede ma wɔn. Mama mede ma wɔn wie na wɔde ade kyekyere m'ani, manhu baabi a me, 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 yɛde me faeɛ. Mehuu sɛ mama yɛde me akɔto baabi. Nti yɛsa mesia pereperee ara na mesanee me nsa no na mesanee adeɛ no fii m'ani. Na kyerɛ sɛ baabi a meda nwura tumm bi mu o, na metotɔɔ mu ara na mekɔpuee kwan ho. Na mede no nkakra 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 na obi domfoɔ bi boa me na mesan baa back to Koforidua. Nti mama adeɛ wei a mayɛ yi deɛ manu me ho na mempɛ Eti sɛ wo mɛyɛ sika bio no deɛ ɔmo da. faae? Wɔagye sika no, Anyɛ wɔagye hwee, sika no sɛ nyinaa sika afi ni me bere de nsam. owu afa. Wokɔpɛ dɔboro money, Nyame ayɛ wo adom, wɔde wo nkwa kyɛ wo. Enti bra bɛyɛ adwuma wai hustle bɛnya Meda me wo frɛ ase. wɔ soro taa Meda wakyi awurade bɛboa ei yo. Sompa FM. Agya da mu oo confession ɛnɛ nipa gyina gyina line no so paa nneɛma nyinaa tete agyegye mu yee awurade Nyankopɔn ɔhene ne awurade ne Hello. Ah, mpacho ade a mayɛ a m'ani ho paa a mede dwa afoa ne sɛ me ne me sista, me sista panyin ɛna ɔware ɛna ɔbɛfaa me kɔkɔtenaa ne nkyɛn. Na ɔyɛ nipa bi a ɔyɛ business, yɛ a na ɔkɔ a bi a one week anaa 2 weeks na ɔba fie. Nti me ne me kunu wɔ hɔ no, me na meyɛ aduane ma no, ɛsɛɛve no biribiara. Ɔyɛ n'adwene sɛ ɔne me bɛda. Nti that that day no na mentaa so. Nti akyire no deɛ ɔfɔɔsoo me deɛ, mepenee so maa no. Me nso maware a me nso mate me ho. Still a mehu sɛ me ne no agyae mpena twe no, ɛba koraa da mu koraa, meba no koraa menim sɛ me me ba anaasɛ me kunu no a waware me no, sɛ meba a, adeɛ a manu me ho no no. Yee nti ese ɔbaa pa yɛbɛyɛ no dɛn? Kyerɛ sɛ agye me nsɛnkwama a, menhu deɛ menyɛ me ho bio, nti na agya Ɔsɔfo mede fa aba ne number wo kua bra bra bɛhu me why? mepa kyɛw yoo. Yee ɛkɔ ɛkosua bɛ kwaku. Ei. Ɛnyɛ asɛm ketewa man lady. Wɔhu sɛ ɛyɛ ne ba. Ayi yɛ ko na wɔn bɔ no so tra ase wɔn abo no. Aba, wobɛkɔ so adɔ. Confession, confession. Eja damu o. Hello. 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 Ọba pẹ mọ ni díẹ̀ ní wáyé àwọn yàrá nǹkan wá nyẹ. Bàbá sọ̀rọ̀ tó fáyà mi máa fa ní àwárí. Àwárí àmì báyìí. Last year, last month, year, December na meware. Last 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 year December na mewaree. Na aware a mewaree no ma January mewaree na mewaree January pɛpɛɛpɛ na mehu sɛ nyinsɛn aba. Nti nyinsɛn no baeɛ no, na medi nkan aka kyerɛ aberante no sɛ deɛ mede sii m'ani so no ɛnyɛ no na aba nti nka yɛnkɔyi abɔfra no nto mu. Na ɔse o, daabi, mamma yɛnnyi ngu. Na ɔno nso gye tom. Akyire no na ɔbɛgye tom sɛ yɛnkɔ yɛnkɔ yi. Maa na mesɛ nyɛ no na mede di mede nyɛ saa botaeɛ a mede si m'ani so bi a mebɛyɛ de. Na ka akɔwale no na ɛde ɛde abotae bi. Enti ɛdeɛ na ɛsɛ. Dɛ maa na edwuma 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 na mede si m'ani sɛ mebɛyɛ edwuma nti bi a 2 years Na later. sɛ ɔbɛyɛ adwuma no posolomotu no na anim no wonim ade koro Lydia wonim ade koro dadeɛ bi nhyɛ ɔnsa. Ɔmaa na me na mebɔ me ho ban but me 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 mpo koraa me check date na ɛnyɛ wei na ɛno de aberante no si maa me nnim bi na me te ase na yɛde to hɔ no ara January February Afei de aberante ada su, wasesa, ne suban asesa. Mehu mmaa asɛm, mmaa asɛm, mmaa asɛm. Na hospital a mɛkɔ, ɔmma me sika nkɔ Maame yɛse hospital. yɛyɛ confession adeɛ a obi ayɛ no mehu oti saa no wodeɛ no ɛyɛ complain anaa confession ah alaba esata Eh asa aware bɔne a wakɔ na abɛka mu asɛm akyerɛ yi ɛno deɛ bra studio na bɛtena ase. Case number one Mary Adoma Pankorɔno estate ɛnyɛ no yɛnyɛ yɛ confession nsɔre nkɔ nyina tete atutum wɔn a na wɔabɔ ne koradu Atakwasi Pankorɔno court. Ah Eno Mary, ɛte sɛn? Nyame adom. Wo ba show yi so a yɛwɔ Bible kuro anne abubufoɔ kɔ hyia. Kasa prɛko hyena bodua ne korɔ so pɛ deɛ he? Mepɛ Bible. Kɔ he asɔre? Kɔ Roman. Yoo, aseda nka Nyame. Wonkɔ Mercury? Mepakyɛ daabi. Yoo, ɛbɛboa wo. Fa nsa nifa to Bible no so ɔwɔ mu. Na bɔ odin, ɛyɛ me. Ɛyɛ me Mary Adomaa. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi Sɛ so. asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Order. Hello Mary, yɛnkɔ. Mepakyɛ o, me ne me kunu aware 23 years ni. Me ne no te n'abusua fie. Wakɔ ha dan ne ne mpena kɔtena pankorɔ no. Otu Ɔno agya me. papa no wɔ mfie sɛn? Ɛno ɔnam bɛyɛ 49 anaa 50 years. Na wowɔ mfie sɛn? Me mewɔ 45. Ah! Wowɔ 55, 45, ante wonim wo age, wonim wo age. Me mewɔ 48 o, ɛna wowɔ 45. Mepakyɛ 92 ayi 82. Ɛne ɛwɔ wo. Mepakyɛ. Hey! Ɛne aberewa no aba ntɛm papa. Kafra. Ɛyɛ dɛn na wakɔkɔ akɔfa ɔbaa no na akɔtena? Mepakyɛ o, me ne tena na awoɔ mma. Wɔde ba baako di kan bɛwaree me 2 years. Ɛna metete na ama ne wie SS. Owie na wɔse ɔbɛkɔ ne maame hɔ ɛna ɔkɔɔeɛ. Wo tete ne hwɛ ne wie. Mepakyɛ. Man of faith for mate de bia meka kyerɛ wo. Dwene wo ho wae. Kɔgye obi aba kɔtete no. Ne ni tete no. Owie na Wotete yɛde akora ne brɛ ɔno ɔwɔ sɛn? 1.5 year. Na wohwɛ na ama ne wie. 18 years, owie 18 owie na SS. ɔka kyerɛ wo sɛ ɔbɛkɔ ne maame hɔ. Mepakyɛ ae. Na aso Ɔpapa yi. no ara koraa na ɛkyerɛ ne maame. Wo kunu no? Mepakyɛ ae. Ayoo. Ɛmaa no kɔeɛ. Ayoo. Nti me ne no te hɔnom ara na wabɛka kyerɛ me sɛ ɔne obi akɔnyem. Nti wode akwadaa no brɛ me na mese mentumi nyɛ saa Mentumi adwuma nsan no bio. ntete bio. Mentete bio. Emu yɛ ara sɛ wabɛha adan wɔ Pankorɔ no, yɛn nkyɛn hɔ ara, ɛne ɔbaa no na ɛteɛ. Yɛakɔ n'abusuafoɔ hɔ akɔka. Ne wɔfa sɛ baabi a ɛpɛ biara yɛmfa no nkɔ. Na waka asa akyerɛ ne wɔfa ase no ara. Na mpakyɛ oo, still a wo ne no ɛba no bi amma? Mepakyɛ daabi. Enti ɔno no seesei nkwadaa no na ɔpɛ wɔn? Wawo sɛn? Wei wawo nan. Wakɔwo nan wɔ abɔnten? Wakɔwo mmiɛnsa, deɛ ɔde no ba bɛ bɛ baa me hɔ no ka ho a, ɛnan. Nti deɛ biom na ɔpɛ? Na ɔyɛ wo ho adeɛ? Mepakyɛ ae. Na watu kɔ? Mepakyɛ ae. Nante seesei wopɛ deɛ yi? Ma no nkɔ ɛ. Ah sister, ɔyɛ dɛn adwuma? Ɔyɛ driver ni, trɔtrɔ driver. Aha, na ɔnhwɛ wo? Mepakyɛw daabi. Wofrɛ no koraa a wɔmfa. Wɔde sika, mepakyɛw ae. Wɔbɛfrɛ no a bɛyɛ one month koraa na wɔmfae. Wɔ hɔ a na wasan de 50 cedis na ɔde aba. Ɔma nso ne wo mmɛda? Dabi dabi dabi. Ɔne wo da a ɛnya sɛn? Wo kyɛke a? 6 years koraa aba. Madam, sister, ma menka nokorɛ nkyerɛ wo, awadeɛ no agu. Why? Ghana mmerɛ mu yɛfrɛ biribi consummation of marriage, awadeɛ sɛ ɛnna ne mu 6 months a, nneɛma no bi wɔ hɔ a ma mo waste mo time do bebree. Wo ne no te sɛbe awoɔ mmae, wasan wo akɔ wo nan wɔ abɔnten, mfie 6 ɔne wo nnae, wote hɔ gye deɛn? Sister, anaa moayɛ agyapadeɛ bi na wopɛ sɛ ɔde wo deɛ ma wo? Mepakyɛw daabi. Ah, ɛsɛ sɛ ɔnyɛ dɛn? Pakyɛw ɔnsum me, wa waste me time. Ah ɛne ɛno deɛ a why ɛno deɛ ne kwan so ano Wɔn ha yɛgya dan nso akyire ma di me why na menkɔ me madam baabi. ɛkɔ nyansu nyame yɛ 55 years wawo wopɛ wo wate Pakyɛw yi. ɛma biribi anha wo koraa Pakyɛw yi. Ah kosɛ yee awurade awɔ da afuo yi na ebi maa koraa. Mepakyɛw daabi. Wosi so onyim koraa. Menyim a na asɛe. Oh. Kɔ akɔwo na na wo nso yɛ dɛ adwuma. Pakyɛw metɔn nsomadeɛ. Kɔ akɔwo nan wɔ abɔnten awia kɛdeɛ bɛ biem. Anaa wokaa sɛ wonye nkoraa no ntete biem na ne bo afu yɛ. Na ɔsɛ menyɛ deɛ a ɛna ɔno nso ntumi nto ne ma nto mu. Ei! Ɛna Na no mebɛtete akwadaa na ɛduru 18 years na waka sɛ ɔkɔ ne maame hɔ de a, nti me ɛdeɛ nti na ɛsɛ ɔto akɔ so ɛwaste ne time. Nti ɔbɛhwɛ ne mma. Mpakyɛw. Moware how many years ni? Ɔyɛ me ho adeɛ deɛ 2012. Yɛdi kan tena hɔ ansa na ɔkɔyɛ me ho adeɛ 2012 na ɔyɛ me ho adeɛ. Na ɔno ɔnkɔ asɔre? Me na meyɛ SDA ni, wɔn na de me kɔɔ Roman. Te sɛ Roman no wɔgyae. Ɔno ɔde wo kɔɔeɛ no? Mepakyɛw. Eti wo deɛ wopa ne kyɛ wɔmɛsum wo. Mepakyɛw. Na ɔha dan ma because wagya wo asi n'abusua fie Na memfiri n'abusua fie nkɔ. Ɛna ɔno akɔ ha dan hwɛ aborɔ. Nti ɔbɛkɔ mo ho koraa ɔmbɛpam no o. Sɛ bi a nka nyɛ sɛ bi a ɔmo yɛ nipa apa koraa nka bi a yɛapam no. Nti wohu n'anim eyeball to eyeball sɛ ɛde sɛn? Mehu no akyɛ, wofrɛ no koraa a wɔmfa, wɔmfa wo phone. Metumi hyia n'adamfo. Wɔsɛ wɔ nti wote ne nka mese mefrɛ no koraa a wɔmfa. Megyina ne nkyɛn, wɔbɛfrɛ no ɔbɛfa, nso me mefrɛ no a wɔmfa. Nti sɛ ɔbaa no a ɔne no nyim seesei a na ɔne no te anaa ɔno ɔne no awo? Ɔno na ɔne no teɛ no. Wawo? Mepakyɛw. Ɔno na ɔne no te pankorɔ no no. Wotumi ba fie hɔ nyinaa. Ɔbaa no? Mepakyɛw. Ɛba fie a wote mu no? Mepakyɛw. Ɛbɛyɛ dɛn? Ɔba hɔ bɛnenam hɔ na ɔkɔ. Ei ɛmma saa na kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ohu no. Nti wo nso wohu no a na waka sɛn? Me deɛ mehu no a na mayi m'ani. Mehu no koraa a menhwɛ no koraa. Daabi wodwene wo ho. Nyame te ase wate ma Mary. Hɛɛ wofrɛ Atakwasi no ma yɛ ɔmpɛ no a wonsum no. Mofrɛ adɛn? Na ɛma deɛ neɛ ne yɛfrɛ no agye deɛn? Momfa nkɔ ae. Ne ho woso. Monkɔgye IBJ phone no mɛfrɛ no. Mensɛ Champon awo asɛm. Sɛ maame, meda ase. Hello. Hello. Yes. Ɛyɛ me nɔmba ni anaa? Nɔmba nie. Yoo, meda ase paa. Me nso ɛma kɛseɛ da. Ah, me me ɛsɛnka ne na ɔde me kita nɔmba yɛ adwuma. Ee, ɛyɛ ɔfa no sɛ ɛyɛ me me nɔmba paa. Na nka me ne no adi nkɔmmɔ na me nso ɛnɛ no gyina sɛ no. Me nso mɛfa no sɛ ɛbɛde bɛyɛ me akyi ɛsɛ mɔtene nyɛ de aka mama. Na ne nkɔmmɔ na ɔbɛdi yɛ no koraa yɛ mekura megu so a medi ho dwuma bi a mɛyɛ sɛ mɛyɛ adeɛ a mɛyɛ adeɛ a no nso mene mene bɛyɛ deɛ ɛbɛ so because ɔde mafa ɔde mafa kwan bebree so ɔma fɛ so taxi ne nyinaa to mu nsɛm bebree asa ne nyɛ ne hwee na yɛ nsɛm bebree na ɛwɔ akyi ɛyɛ nsɛm bebree na ɛwɔ akyi na asɛ sɛ mpɛ dasa ɛyɛ sɛ Ɛyɛ sɛ ɛyɛ sɛ amama nka m'asɛm yɛ ana ɛya ɛna me nso mo nso yɛ biri sɛ ankɔfa no abɔnten mefa ne fie ɔsɛ mede kuma no busuafoɔ sɛdeɛ woka no pɛpɛ ɔbaa no asɛ wɔ furo ntakra ɛne n'abusua ɛsae na asɛ ayɛ sɛ ɛsi ano masi kuta me nti no mentumi ntoa so ntumi yɛ hwee wo deɛ ɔfa nkyɛ me na menhwɛ na anwummerɛ no mehu kwan bɛfa so a mene bɛne. Wankyerɛ ankyerɛ. Mpakyɛ yɛkɔɔ n'abusua fie wɔ wɔn kurom no. Kuro bɛn so? Dwaben. Na wo firi he? Me nso me firi Afigya-ase. Ɛna ne wɔfa yɛka wieɛ no, ne wɔfa bisa no ɔse ɔntumi nwale mmienu. Ɛna wɔn sɛ wontumi nwale mmienu deɛ a ɔbaa no a wayɛ ne ho ade no ɔnni anim no. Nti ɔsɛ ɔgya no kwan ansa na wayɛ ɔbaa no ho adeɛ a yɛabɛdi w'akyi. Ɛnna ne wɔfa no bisaa no sɛ, Sɛ naawɔtwe no, sika sɛn na ɔde bɛma me? Ɛnna ɔse, Me me deɛ, ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtumi aware me. Ɛnna ne wɔfa no sɛ, Ɔnyɛ adeɛ a ɔbɛtumi aware me deɛ, ɔnyaa me. Enti ɔnkeka ne nsɛm yie. Yɛkaeɛ a, amma ka. Ɛnna yɛde sɔre baeɛ. Yɛde sɔre baeɛ na kyerɛ sɛ still na sika mma. Biribiara mma. Ɛnna mede no kɔɔ Molo market, ɛnna ɔmaa no Ɔmaa me ayi na mede kɔma assembly man no, ɔbɛsɛɛvoo no. Na ade wo kun mu akɔ ma no brose kye no. Wɔbɛsɛɛvoo no. Wɔmmɔɔ wo ntii no, wotumi tam no kɔ Molo market saa. Na mampakyɛw sika mma o. Na sika mma sɛ Baabi a wɔte no, wɔdidi, wɔda, light bill nyinaa wɔtua. Ɛna wɔn nso kɔkyee no. Ɛna wɔn nso, wɔn frɛɛ no. Wɔn frɛɛ no wɔkɔɔeɛ. Nti wɔkɔɔeɛ na wɔn lɔɔkoo no. Ɛne wɔ bɛɛ. Ɛɛ sɛ nea wakye no atom, yɛka nso so wonkyee no. Bɛyɛ three, ɛɛ three hours Ɛna ɔmu ɔnyɛ obi bebei no. Chop money. Hey, ɛɛdi no. Ti ɛno na ɔso akye no, ɔso wode no afa kwan bebree so. Mpakyɛw. Sister Mary, sɛ wo nso wo deɛ bi wɔ mu na ɛnyɛ a, me yɛnhunu. Mepakyɛw ɔboa. Me me deɛ deɛ awoɔ na ɛma no ara nti. Na ahwɛ ɛha no. Ɛna ɛha no ɛna ɔde firi fie. Mekɔ adwuma baako a na wayi ne nneɛma nyinaa afiri dan mu hɔ. Akɔpɛ dan. Akɔpɛ dan Na wonim sɛ ho hwee. menim hwee sɛ wakɔ ha dan no koraa dadaada. Ao. Akɔfa ɔbaa no firi Bantama na ɛde no abɛtena Pankorɔ no. Na ɔbaa no yɛ deɛ adwuma? Ɔbaa no, first no ɔyɛ ɔkye plantain chips, seesei deɛ mennim adwuma a ɔyɛ. Na ɔyɛ deɛ? Na ɔte plantain chips. Plantain? Mpakyɛw. Seesei wagya akyeɛ? Sɛ mehuu no akyɛ. Ɛne gyama n'ano asa. Ɛɛden o. Nti ɛsɛ sika sɛn na apɛ sɛ ɔde sum wo? Ɔma asɛn a na abo bɛgye so na waha adan ama wo. Cause abusuafie hɔ deɛ nokwasɛm sɛ ɔbɛyi wo firi hɔ. Ɔno nso agye atom sɛ ɔnim sɛ woyɛ obi de hye. Ne nua baa koro a ɔne no baa da koro koraa ɔne me yɛ aka wɔ fie hɔ. W'akumaa? Nata, ae, ɔnkasa me ho. Woyɛɛ no dɛn? Menyɛɛ no hwee, light bill ho. Me mekɔ akyi maba no mu bia bɛyiyi me line me me line Sɛ bia nyinaa afiri mu wontua. mepakyɛw metua paa Ɛna wayi afiri me ara mu. na metua m'adeɛ. Adɛn nti na ɔse wayi ama yɛayi afiri mu? Mepakyɛw mennim mebaa Efie ne hɔ no a ɔbɛyi wote no ho yɛ wɔn ahi. ɛɛ saa. Deɛ ɛwɔ mu ara no no. Enti me koraa deɛ me ne wo anka mentwɛn sɛ barima no mmɛpɛ dan ma me. Nka me ara mɛtu akɔpɛ dan na asɛm bi wɔ hɔ a wo ne no aka. Cause nipa no a ɔde wo kɔtena fie hɔ no, efie hɔ nyɛ ne dea, ɛyɛ abusua fie. Ɛna wadwane agya wo. Deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ wo ara ne sɛ kɔ. Enti no sister w'asomdwoe ne w'ahotɔ nti Lisa Champon toa wo nkɔmmɔ so. Case number one Akuya Mansa ɛyi na ɔbaa yi firi baayɛ Antoa wɔn na wɔabɔ ne konadu Ebenezer Opoku wɔn nso ka complainantfoɔ no ho ɛna wɔn bɔ konadu yi. Hwan na wɔbɔ no konaduru? Ima Emilia Akunu, Ahenema Kɔkɔbɛn ɛna Kofi, wɔn nso ɔkɔnɔngo. Kwaa! Ɔda yi kɔ. Maame, ɛte sɛn? Mepaakyɛw ɛ. Yo, woba show yi so a yɛwɔ Bible, koro a abibifoɔ kɔsua kasa prɛko. Shinap wɔdua ne korɔ so pɛ deɛ yi. Mepaakyɛw mpɛ Bible. Kwan asɔre. Mekɔ SD. Yɔnko dɔ. Biako yɛ. Ampa. Fa nsa nifa to Bible no so ma me, sister. Wo nsa nifa. Na bɔ odin ɛyɛ me Akua Mansa. Ɛyɛ me Akua Mansa. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a meka no. Sɛ asɛm a meka no. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni toro. Menni toro. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɔda. Ɔme asɛm bɛn na ade aba? Mepakyɛw m'asɛm nyinaa ne sɛ ɛyɛ bosome ne naawɔtwe ɛne ɛkyena. Anwummerɛ nnɔnsia na me ba bɛrima no bɛdaa me sɛ me nua a ɔdi m'akyi wakɔyɛ galamsey a mana amena abu aku no. Wo nua bɛrima? Mepaakyɛw ne di mfie sɛn? Ɔ 47 baa posta na wɔn yɛ no 50 nti. Okay, yo. Ti adeɛ kyeeɛ no metoa abusuafoɔ no mekɔɛ na wɔn se. Ɔkɔ kuro bɛn so na ɔkɔyɛ gala no? Manso Kwabena so. Ɛna amena bu aku no. Mepaakyɛw. Oh, yie nkɔpɛ biribi abɛdi. Ɔwɔ yere. Mepaakyɛw, na ne yere a wayɛ ne ho adeɛ deɛ, me, wɔne ne ntam ayɛ basaa nti. Ah, nti wa, nfa nso wawale agyae. Mepaakyɛw. Wɔn gya, ogya nkora sɛn? Mepaakyɛw, baako. Okay. Kasɛ. Nti adeɛ kyeeɛ na meduru hɔ na abusuafoɔ no ka kyerɛ me sɛ bia di kan kɔ, nti mentwa akyire ma wɔn a wɔkɔɛ no mmra. Nti wɔn frɛɛ sɛ asɛm no akɔyɛ apolisifoɔ asɛm nti, gye sɛ wɔn da ma adeɛ kye. Nti adeɛ kyeeɛ na wɔn baeɛ. Nti wɔn baeɛ na wɔde amaneɛ bɛbɔɔ sɛ Ayɛ apolisifo asɛm nti, gye sɛ yɛhwehwɛ sika no ansa na yɛaka ho asɛm nti. Sika bɛn? Ɛɛ, fa sɛ kwan a wɔfaa so wɔyii no firii fam hɔ ne nneɛma nneɛma. Ahaa, mogye mo sika. Ebi saa piipii. Ɛno nso akɔtɔ amena anim akɔwuo no, ɛno nso ho nso nhyehyɛeɛ. Ɛɛ. Nti me sista no baeɛ na ɔde me nua no fon ne ne chip ɛbaeɛ sɛ wɔn a wɔsi wɔn yie no sɛ adeɛ a wɔn ho nni hɔ ni. Ɛna meyɛɛ sɛ me sista no mfa ntoɔ. Nti Kwasiada. Ɛna mede maa me ba boy no sɛ ɔnye ne phone no de asɛe na ɔmfa ne sim no nto ne deɛ so ma yɛnhwɛ. Nti ɔde Na wɔde to so no mahwɛ dɛn? Na yɛ sɛ yɛhwɛ sɛ phone no ɛɛ sika wɔ so a. Ɛno nso bɛn. Ɛɛ abusuafoɔ ne sika. Mo deɛ. Ɛno nso bɛn. Nipa na awu no yɛnyi koraa yɛpɛ ne chip ahu sika ɛwɔ so. Ɛɛ mo. Ɛnso ɔda hɔ koraa na nka wawu anka obi ama no hwee. Yɛnkɔ ɛ. Nti ɛbaa saa no na yɛde ne sim no hyɛɛ phone no yɛhu sɛ obiara bi nɔmba na ɛwɔ sɛm no so. Nti yɛfrɛɛ no na ɔse, yɛbusaa no sɛ wɔnim nipa asom asi na ɔse wɔnim sɛ na ɔka Nyankopɔn asɛm wɔ ahema kɔkɔbene. Na abla no ɔpirikyi. Mepa atwa an. Evangelist ɛna ɔkɔ gala. Awo awurade. Yo. Nti onim ne saa. Ɛna yɛse na wate sɛ wawu na ɔse wɔatwa n'asom bi saa sɛ bɔyɛ no awu. Aw. Ɛna yɛse yɛhu sɛ yɛde Ghana ɛde chip ekuta no yɛhu sɛ wo din na ɔwɔ so. Ɛna ɔse me. Ɛna yɛse oh yɛ yɛhunu sɛ wo na wodɔ Ghana card register ma no nti yɛka na ɔse okay ɛna yɛse na MTN foɔ na de wo dira ma yɛ ɛna ɔse mate ɛna yɛse sɛ o ɛna ɔse mekɔ Takoradi ɛna yɛse dabɛn na abɛba ɛna ɔse wɔntumi mpressure yɛ nti hɔ no ɔkate ne phone no ɔse ɔntumi nyɛ dɛn yɛntumi mpressure no sɛ dabɛn na ɔbɛba Nti m'adamfo bi nso wɔ Antoa Kɔkɔe. M'adamfo bi wɔ na mekɔdwa toa no sɛ nnipa a ɔde ne Ghana card register maa me bla no, yɛfrɛ no ka sɛ wanyɛ antom nti yɛsrɛ no ɔmmra mu. Madam no nso yɛ akuafoɔ hemaa. Nti ɔfrɛ no no, ɔne no kasaeɛ na ɔse mate. Ne ba bɛtwa sem no ama wɔn deɛ a, boy no hyɛɛ me bɔ sɛ ɔbɛhae dan ama me. Nti mahu sika a ɛwɔ phone no soɔ, meyi. Na deɛ boy no na ɛyɛ ne deɛn a? Mɛtumi aka sɛ nokorɛ mu deɛ na ne nipa a ɔne no teɛ. Ɔkɔɔ kuro no so no, ɔbaa a ɔkɔfaa no hɔ. Ɔbaa no wɔ Ahwema Kɔkɔben. Enti ne mpena a ɛmfa ne sɛ ɔne no wɔ Ahwema Kɔkɔben. Mepaakyɛw, ɔfiri ɔnya birikindi a na waba ne nkyɛn wɔ Ahwema Kɔkɔben hɔ. Okay. Enti sɛ merebɛtwa sem no mama, mɛyi 50 no afiri so. Ɛna madamfo no se, adɛn? Wɔse ɔkaa sɛ ɔbɛhae dan ama me nti sɛ wawu deɛ a, ɛdan no, bɔhyɛ no a ɔhyɛɛ me no, mɛgye sika no. Ei! Afei deɛ deɛ aduro no awufoɔ nyinaa yɛ da yɛ ka. Mmaayewa no ani abere o. Ɛna madamfo no yɛ sɛ wobɛhu sɛ nipa no koraa no sɛ wasi ayam no koraa no a ebia sika no a woka no wode bɛkyɛ nti wode ɛbla ɛna ɔse mate na ɔse Ada dabɛn. ebu gu ne so sɛ wɔyam. Mepaakyɛw ɛbo di kan hyiaa no ma ɛboɔ no yam ne ti ansa na ne teɛ no nti na sɛ ne ti ne ne fa sei ne deɛ ɛboɔ no adi kan apɛkyɛ no. Na kyerɛ sɛ nka ɔpie. Ahaa ɛbɛɛ a ohuu sɛ wɔn ka kyerɛ no sɛ land no rebu no. Nti ɔmmla no. Ahaa nti ɔmmla no. Nti ɔrahye aba no. Ahaa, na sɛ boɔ no dii kan hyia no tee no kɔtɔɔ amena mu ansa na nɛteɛ no, na sɛ boɔ no adi kan yam ne body no fa. Ei, na abrampa, ebi mu de yɛn nkwa edi ato kyɛ. No matter what, me deɛ, menim ahokyerɛ bɛba a, mmeranteɛ tumi nya kukuduro, ewura fam, adeɛ no bɛtumi akum. Mm. They don't care. Aw, bra panin paa o. Eti ne ti fa sei deɛ. Pakyɛw ne ne nsa nyinaa wokɔ hwɛ body no yɛ kɔhwɛ no a ne nyinaa akoa koa kɛsɛ na ano ɔdene. Aw wɔn ka fra. Nti ɔno hyɛ yɛ sɛ bukua na Nyankopɔn boa a ɔbɛba na ɔne yɛ abɛhyia na yɛse ate. Nti bukua no ɛhɔ ara na yɛ fon bɛle a ɔka kyerɛ yɛ sɛ ɔbɛtwa sim no ba wayi 50 afiri so na ɔde ne balance aka ama me boy me bla n'adamfo. Wate ne koraa abu abu no. Wayɛ na sika na abu no. Nti ɔde balance no ama. Titi Romanfo akokodurufoɔ ma ayiwa ni. Ɔde balance no ama n'adamfo. Na me sister na ɛbaa ne sɛ wɔse ana sɛ mo nua no wuiɛ no nti kama ho sika nka mo nsie no. Ɛna me se na sɛ na ɛneɛ sɛ woka no saa deɛ ɛna body no nso kɔfa body no. Ɛbra. Na nso bɛsie body no sɛ osie body no deɛ ɛna na obiara no nni asɛm ka. Nti hɔ no ka sɛ mɛma me ne ne ntɛm na ka sɛ nteaseɛ nyɛ adwuma. Ɛna mefrɛ boy no a ɔde balance no maa no no. Ɛna ɔse ae wo nua no nam koraa yɛne ɔne ne nam no koraa wɔde ɛka. Nti me nso balance me nso mede bɛtuatua ne ho ka. Ei sɛ nipa wu deɛ a na kyerɛ sɛ ɛno ano no o. Yɛfom wo nneɛma o. Nti sister mpɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ sɛ wonnya sika nyɛ ayie a ma menkyerɛ obi a gye sika. Ɛna mese kyerɛ me a ɔse ayiefoɔ no a wɔwɔ system wɔ canopy no wɔbɔ bosea me de yɛ ayie. Nti kɔ wɔn hɔ na kɔgye sika no bi na fa yɛ ayie na na sika no asɛm no deɛ nyɛ adeɛ a me ne ɔbaa no deɛ yɛde bɛma wɔ. Nti ɛne yɛkaa yɛ na nteaseɛ nyɛ adwuma na gya wɔn se sika no akɔdu wɔn hɔ deɛ. Nti ɛdi bɛyɛ 2 weeks na mefrɛ ɔbaa no sɛ me bla no sɛ ne sɛ wɔse. Mepaakyɛ o na wɔn yɛ den nyaa ne code. Ɔbaa no na ɛde ne Ghana card. Ah, nti ɔka sɛ ɔkɔtwa chip no foforɔ a ɔmbɛyɛ ama no na ɔma ama no code foforɔ na wɔde ayi sika no agu so no. Nti mefrɛ no sɛ mesrɛ no nipa no ka sɛ ne ho nneɛma ne ntaadeɛ bi di ka a ɔmfa ma me ɛna ɔno deɛ ɔgye to mu sɛ ɛno deɛ waboa no wɔ ne dan mu. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ mesrɛ sɛ ɔne mahu sɛ watwa ne semene no biribiara nti kɔmfa nka ho na nka yɛnhwɛ ne fon so nhwɛ nneɛma. Ɛna ɔsɛ ɛneɛ mommlae. Mommla hema kɔkɔ ben. Madam, ɔhyɛ yɛ 5, yɛkɔgyina hɔ maa no bɔɔ anwummerɛ 8, yɛfrɛ no frɛ no frɛ no. Wamma. Wamfa yɛ kɔɔ koraa. Ei, nnipa nsuro adeɛ o. Ababaawa no, mo mu ni no? Menim no da. Yo, wa, nti toa so ɛ. Nti yɛhwɛ a bɛsi saa berɛ sei. Yɛfrɛ no a, ɔse deɛ ɔka kyerɛ no sɛ yɛnkɔpɛ wo ba no sɛ deɛ yɛnkɔpɛ bosea, ne nneɛma no nso ɔmfa ma yɛn. Ɛna mese madaroma mede bɛdaa mo. Na mo ahenem akɔkɔben hɔ no, mo braa no deɛ kyerɛ sɛ wa nyɛ sɛ ne ɔha adan. Ɛno deɛ yɛntumi nkyerɛ. Ɔbaa no hɔ na ne wɔkɔda anaa? Yɛntumi nkyerɛ hɔ. Ɛhɔ no deɛ yɛbraa no a me. Mmarima bi toto yɛn yɛn ho ase sɛ sɛ wobɛkɔm akwadaa sukɔ noma bi. Ɔbaa no deɛ ɔyɛ panyini. N'ani afi. Baa panyini. Seesei deɛ na mohwehwɛ wɔ ne hɔ? Seesei deɛ deɛ yɛhwehwɛ firi ne hɔ ara sɛ. Moafrɛ no. Abigye wanya no. Fa ne brɛ. Emilia Akonu, baa kokodurufoɔ. Ɔbaa pa Emilia. Hello. Yo, ma, ɔbaa pa Emilia ma hɛ. Hello. Mepatwɔ Madam Emilia nie. Mepatwɔ ae. Maa hɛ. Hello madam. Mepatwɔ yɛfrɛ me Ɔhene ni Adazoa. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so. Mepatwɔ yo mate. Maame bi de Akua Mansa. Wɔde asɛm abɛdan yɛ sɛ ne bra a yɛfrɛ no Ebenezer Opoku. Wakɔ galam wakɔ galamsey mu ne bra a yɛfrɛ no sɛn? Wo bra a yɛfrɛ no sɛn? Abraham. Wakɔ galamsey mu akɔ akɔwu. Na ne chip wɔ ɛba ɛbɛdii wo hɔ. Yɛfrɛ yɛ no wo se bɛrima no ne wo wɔ hɔ no. Ɔka kyerɛ wo so ɔbɛha adan ama wo. Eti waa watumi akɔyi sika no afɛ 5000. 5000 no fine. Deɛ aka fa ma abusuafo a womfa ma wɔn. Ne nneɛma ka wo dɛm bɛyi ma wɔn ama wɔn akɔgyina hɔ a wamfa ama. Oh sister, deɛ wɔn ka yɛn ka sɛ yɛ nokorɛ. Adɛn, ɛdeɛ na aba? Ao! Maame, mepa kyɛw o, mɛtumi akasa? Wobɛtumi akasa, ɔbaa Emilia. Ɛhã. Bra no, ɛɛ, me ne no na ɛwɔ hɔ. Mm. Ɛn, mehuu no no. 2 years koraa nhyɛ da mbae saa. Na me mehuu no no, kyerɛ sɛ ɔbaa m'akoa mu no, ɔwɔ mu sɛ sɛbe ɔyɛ nipa, na ɛnyɛ sika nti na yɛde ware anaa yɛne bɛrima tena. Na ɔbaeɛ no megyee no too mu. Nti ɔbaeɛ na me ne no di nkɔmmɔ no, na mebisa no sɛ, ah, na nneɛma adɛn na nneɛma ayɛ saa? Na ɔse, Ɔwɔ ne nsa ano adwuma nso nneɛma nyɛ yie saa. Kasa ne nimdeɛ mu no koraa no, ɔbae sɛ ɔrebɛsra me. Ɛna ɔbaeɛ, ɔbɛnya bɛyɛ 3 days na ɔsan kɔeɛ. Ɔsan kɔeɛ na ɔbaeɛ no na ɔbɛkaeɛ. Na me se ah, na adɛn woabɛka wonkɔ? Meka a, Madam ɔnkasa me ho. Emilia, Meka a ɔnkasa me ho. Na Madam me se ah. Emilia, Madam Emilia, Maame. nipa no seesei wɔni hɔ wawu. Enti yɛnka mfiri deɛ yɛɛyɛ a ne kyeepo abɛdi wo a wayi so sika sɛ womfa mma abusuafoɔ. Ɛhɔ no na ehia. Na sɛ ɔbaeɛ a ɔbɛkaa hɔ deɛ wɔnte ase. Wawu awie. Aha, okay, yoo mate. Da ko me wɔ hɔ ohu. Na menyaa call no ɔfrɛ me. Na ɔsɛ mi, na me se yes, na ɔse Yɛakye me o. Na me se wɔakye wo? Adɛn wokɔyɛɛ dɛn na wɔakye wo? Na awiemfoɔ deɛ? Na ɔse wɔakye me na meda police station. Na me se ei, ɛwɔ he? Na ɔse Boase road, Afoako. Nti ɛbaa no saa no ayamhyehye nti na meyɛɛ fast mekɔeɛ. Mekɔeɛ na ampa ara nso ɔda mu. Na me se ah adɛn? Na ɔse obi sika bi na afa no so. Na mese, Ei! Na woafrɛ w'abusuafoɔ, na me deɛ meyɛ hɔhoɔ o, na woafrɛ w'abusuafoɔ? Ɔse wafrɛ wɔn nso, obiara amba. Na mese, Na sisi asɛm ato na woafrɛ w'abusuafoɔ na obiara amba, na me a woafrɛ me deɛ, deɛn na mɛyɛ, mɛtumi ayɛ afa ho? Ɛna me ara mɛgyee ne phone no, yɛfrɛ a, wɔfa, nso yɛba yɛba, obiara amba. Yɛbɛyɛ ba. Nti abo apolisifoɔ no bisaa me sɛ, Madam, bra no, n'abusuafoɔ wɔ he? Na mese, N'abusuafoɔ no, ɔde ne nɔma ama me ma mafrɛ wɔn nso, obiara amba. Na ɔse, Ɛnde yɛde no bɔkɔ jail o. Yɛde no bɔkɔ jail. Na mese, Ei! Na sisi a, nti ɔnkyerɛ me baabi a Ebusuafoɔ no wɔ me ɔkyerɛ me a Madam mehu Emilia, baabi a. Madam Emilia, asɛ Aha. asɛm no a yɛne wo ka no, wonte ase. Nipa no, wei nyina a Aha. woboro so no nyina hia wawu. Ada ɛberɛ a no na ɔde wo ka anaa? Ɔte aseɛ no Okay. ɔde wo ka nti na wa wafa sika no anaa? Because mente aseɛ. Dabi, aha. Okay, madam, ɛno ne sɛ, Yɛbɛn no, abusuafoɔ bi amba no, n'adamfofoɔ bi na wɔn bɛyii no, wɔn de 100 million na ɛbɛbɛɛ no, na ɛna ɛka ne nyinaa yɛ one 200 million. Nti wɔn bɛɛ no na wɔn tee ka no so 40 million, na ɛka 160 million. Nti apolisifoɔ no kaa sɛ, nti yɛbɛn no no, hwan na ɔde ne nsa bɛhyɛ ase? Hwan na ɔde ne nsa bɛhyɛ ka no ase sɛ berɛ a ne nni hɔ a obetua ka no? Adamfofo no bɛn no, obiara ampɛ sɛ ɔde ne nsa bɛhyɛ ka no ase. Ɛnna me ankasa mede me nsa kɔhyɛɛ ase. Nti mede me nsa kɔhyɛɛ ase no a yeyii no na apolisifoɔ no ka kyerɛɛ me sɛ, Madam, wode wo nsa ahyɛ ase, wode wo nsa ahyɛ eh, paper no ase no, yɛhwehwɛ berɛ a na yɛhu no a, wo na yɛbɛkye wo. Nti wɔbɛhwɛɛ me fie. Ɔmo baa me fie no ɔmo gye 80 cedis ei 8 million Ɔmo baa me fie mmienu 8 million nti mmienu no yɛ 16 million Ɔno ndɛ Hey, nkyɛn Madam Emilia, ɔno koraa wobɛwu ndɛ ankyɛ. nkyɛn o Na ɛba Madam Mpɔkyɛ wote me nka? Mete wo nka paa, wo nsɛm no a woka no, emu wɔ ɛyɛ emu wɔ dɛ. Aha. Tie tie na Nti no akoma pa so. Yɛkɔ yɛ yɛkɔ bɛ ɛɛ wɔ bɛn no wie no me Woakɔkɔduru me four me million. fight yɛ ana ɔsan ma me 20 million na yɛde kɔ yɛde kɔ sɔɔso na ɛkyɛ sɛ ɛka no wɔatua 60 million nti aka 140 million 140 million nti ɛbaa no saa no na ɛka no da hɔ sisi a me ne wo kese ɛka no da hɔ apolisifoɔ no Mepaakyɛw, koraa Madam ɛfrɛ Emilia, me Madam Emilia, aha abusuafoɔ no frɛ wo no, Wo se ɔkaa sɛ ɔbɛha adan ama wo no wafa sika no anaasɛ wɔde ka nti wode akɔtua? Dabi o. Dabi o. Wo kaa Ɛnyɛ sɛ sɛn? mafa sika no, ɛnyɛ sɛ mafa sika no o. Na wo kaa sɛn na Madam kyerɛ mepatɔ, abusuafoɔ no? memfaa sika no. Mepaakyɛw, Madam Emi, wo kaa sɛn na Aha. kyerɛ abusuafoɔ no? Wo ka kyerɛ wɔn sɛ wɔde ka wɔ police station nti wode kɔtua anaasɛ ɔka kyerɛ wo sɛ ɔbɛha adan ama wo nti wote 5000? Yɛn nyinaa yɛgyina Nyame Na me anim me na because madam abusuafoɔ mepatɔ no ebusua abusuafoɔ no de ebusuafoɔ no snap koraa abusuafoɔ no menim de wɔn snap o. ne kosua ba ha sɛ wɔn kɔbɔ Ebusuafoɔ no dua. koraa menim wɔn o. Maame, sɛ Wɔn wonim nnim wɔn o, me. tie, tie, Auntie Emilie, Aha. wɔba pɛ Emilia. Sɛ wonim wɔn o, sɛ wonim wɔn o, yɛhu chip no, wo din na ɛwɔ so. Yɛfrɛ wo no, wo se wo na wotwa Ah, maa no. Wo chip se, no yɛ tie, mea me deɛ o. mate aseɛ, mate Chip aseɛ. no yɛ mea me dea. Ɛyɛ wo dea, yɛde ama wo. Aha. Wɔn frɛ wo no, woka kyerɛ wɔn sɛ Abraham, wɔde kaa anaasɛ woka kyerɛ wɔn sɛ sika no, ɔprɔmise wo sɛ ɔbɛha dan nti wode bi kɔha dan. Oh, saa na ɔmo ba kaeɛ. Me ɛyɛ asɛm na mebusa wo, wo kaa ne sɛn because nipa no wɔ ha na ɔno nso yɛmusa no sɛ ɔredi ntra to wo so a ɔbaa pa. Hmm. Me no, nokwa yɛ baako pɛ. Aha. Nokwa de wo kaa na wayɛ free. Ɛne ɛka na efiri. Nokwa yɛ baako. Aber a me ne no wɔ hɔ no, nna me ne no rekasa no, saa kan no a me ne no nyinaa hyɛ dan mu na me prepaid saeɛ. Ɔsɛ, ah, meka si so, mepɛ sɛ meka si so. Mepɛ sɛ meka si so. Me ne no kasa na mese, ah, sisi a wokɔ aba a woba m'akwan mu koraa no, mede w'akyiri ara ma me dwetire koraa a ɛkita me koraa no, ɛfiri me nsa. Asa, nti sisi a me me fie wura nso mede no akɔtua aso. Nti sisi a yɛbɛyɛ no dɛn? Na ɔka kyerɛ me sɛ dan no ɛyɛ sɛn? Na mese me fie wura sei 3 years ɔbɛgye me 72 million. Na ɔno ankasa ka kyerɛ me sɛ ɛneɛ ɔbɛkɔ Na Nyame yɛ adom na ɔba a, ɔbɛma me 5,000 Na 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 mede wate. asɔ so. Na abusua no ankasa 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 ankasa, ɔmo se ɔmo kɔɔ galamsey hɔ no ankasa, ɔmo kɔ kɛtee sɛ ɔka sɛ ɔbaa no a ɔwɔ hɔ no, ɔbɛma no 5,000. Ɔmo ankasa ɔmo yɛ adansefoɔ. Madam Emilia, tie asɛm no yie paa, tie asɛm yie na yɛnka nkyerɛ wo. Wo ne bɛrima wɔ hɔ ne no retwe mpena, wawu. Akɔwu owuiɛ a yɛ ahometewuo sei. Nka wo deɛ kɔ n'abusuafoɔ koraa sɛ papa no ne ne chip nie. Mea na mede me chip maa no na mekɔgyinaa n'akyi koraa wɔ police station ɛma ɛka bi da hɔ na abusuafoɔ no nka sɛ yoo ɛneɛ yɛbɛhwɛ ne yɛtua na wofa sika sɛ wɔhyɛɛ wo bɔ so wɔbɛha adan ama wo nti woate sika no abusuafoɔ no frɛ wo sɛ sɛ bi a bɛrima no ne nneɛma wɔ wo dan mu a wɔn bɛgye wo so wɔn mmra. Maame maame Emilia maame Emilia ade a wayɛ tie madam hmm. tie ade a wayɛ no korɔno ɛna wabɔ no apoto to you sɛ woyɛ korɔnfoɔ. na woanhwɛ yie a yɛbɛbɔ wo dua kum wobɛwu deɛ woyɛɛyɛ no yɛbɛbɔ wo dua wɔn bɛbɔ wo dua kum woyɛ criminal wɔba kinkɔn adeɛ wei nka ɔbaa koraa sɛ wosuro bɛrima a wawu atɔfo wo sɛi kɛyɛ sɛ wosuro woyɛ criminal na tie asɛm na meka kyerɛ wo no da biaa mmaa bi te sɛ mo Eti na yɛdi yɛkasa tia mmaa. Bɛrima ne wo twe mpena, wapromise wo sɛ ɔbɛma wadeɛ na wakɔwu atɔfowuo, ne ti nyinaa yam. Woanhwehwɛ n'abusuafoɔ, woafa sika a wɔde bɛbɔ afɔ so so wɔn nkɔbɔ besia nkɔyɛ yie. Wobɛwu basaa. Maame Lilia. Tie, Madam Emilia e. Boy no adamfo no a ɔne wayɛ baako no a wɔn nso sɛ boy no de ne ka wɔn nso afa 5000 no mo mmienu. Me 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 deɛ me deɛ me pɔtɔ ɔte me nka. Me te nka. Aha. Wɔba no wa. Me deɛ no aha me 5000 na me me te yɛ no. Akɔda bɔ nsu yɛ mo. Me me 5000 na me te yɛ no. Enye sɛ me di o. Me di ato hɔ. Because me Wode to ayɛ ɔnam Saa eyi, bere a na sika no wɔ no hɔ no, ɔno na bere a ne de me kyia no sɛ ɔyɛ ne nua. Emilia, Madam Emilia eh, Madam Emilia, yɛn nyinaa yɛyɛ aka, yɛyɛ Ghanafoɔ, yɛyɛ Bibifoɔ. Amammerɛ wɔ hɔ. Sɛ wo ne bɛrima twe mpena na wawu atɔfowuo sei no a, ɛnka wo koraa no wokɔ abusua no hɔ na biribi wɔ hɔ a yɛayɛ ne yɛde ate bɛrima no koraa ho ayɛ dɛn afiri w'akyi. Wamfa wankɔ ne sista manfrɛ wo. Tie tie madam ne sista wɔn amfrɛ wo a wɔn kaa sɛ wɔn ne wo bɛhyia ɛna wɔn kɔ gyina hɔ ɛfrɛ wo frɛ wo wamfa wo kɔɔ. Ne sista no wa sista manfrɛ no. Mede kan koraa frɛɛ no ma ne tum hyɛɛ me sɛ wokua da ɔne yɛbɛhyia ansa na wɔyi sika no koraa firi fon no so. Adɛn nti na wo ne ɔma nhyia Madam Emilia? Madam Emilia. Madam busa no sɛ mankɔdwa ntoa wɔ he baabi a ɔhemaa no koraa mfrɛ no ansa na ɔde sika no. Mede kan kɔdwa ntoa ansa. Manka nkyerɛ wo sɛ mewɔ Takoradi. Hwɛ maame saa 5000 pɛ no a wofi sɛ woanya 5 billion no. Wohu baabi a wɔde me aduru. Berɛ a Wɔde wo mekɔɔ bɛdu police wonyɛ station a nipa yɛhwɛ papa. na yɛhwehwɛ n'abusuafoɔ no deɛ, ah. Madam, eti sese Madam Emilia sika ne nkaeɛ no, abusuafoɔ bɛyɛ dɛn na wɔn nsa ka? Ɛne nneɛma no a ɛwɔ wo dan mu no, ne ntaadeɛ no. Ɛnyɛ saa wo phone yɛbɛ track wo. Oh, ne ne Yɛbɛ ntaadeɛ no track mpo wo deɛ akye wo. ɛwɔ. Wo. Wo se? Me se, ɔ- ne nneɛma no abusuafoɔ no nsa bɛyɛ dɛn na aka? Ɛne 5000 no a wate no, balance no wɔn nsa bɛyɛ dɛn aka? 5000 no. Ae. Maa me kɔkyɛ wo o. Me me 5000 no deɛ ɛda hɔ no kɔyɛ baako. Ɛna me se ɛda hɔ no. Ɔmo afrɛ me ɔmo afrɛ me sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛgye nneɛma no but menim adekodeɛ nti a ɔmo mbaayɛ. Yɛbɛtena yɛtena hɔ yɛfrɛ no five bie ne hɔ ɔfa yɛ kɔɔ. Nipa no ɔmo ba bɛtena afrɛ wa wa fa. Five a yɛmmɛla yɛfrɛ no frɛ no frɛ no madam yɛ amfa yɛ kɔɔ. Yɛne yɛ gaa sɛ ɔde sika bɔ no ɔmfa nto nkyɛn ɔmfa ne nneɛma dada no ma yɛn. Yɛtena hɔ frɛ no mako mako five amfa yɛ saa fa kaa saa saa bɛɛ fie. Wonyɛ nokwalefo wonyɛ nokwalefo. Kofi na Kofi no ɔyɛ me me busuani. Ɔyɛ me me busuani. Me busuani na me nana bɛtena no. Me Kofi no yɛ me busuani. Menim ne hene. Obi firi ne kurom a na ɔyɛ me busuani. Ah, saa na ha te. Madam no case na wɔka no. Wɔn a wɔkɔ bɛɛ me nua no se me nua no ka no na yɛ 120. Kofi. Asɛm no baeɛ no, wɔn afiri akura no ase hɔ nom aba sɛ wɔn baeɛ no bɛto ɔbaa wɔn se ɛne Kofi no ɛna wɔn de sika no hyɛ wɔn nsa nti me nua no awu wɔn de bɛda abusua. Wɔn nso so sika kɔdi mu. Saa nipa no ɔmo bɛɛ mi nua no bɛ abusua sɛ na ɔno obi nam koraa na owu a na obu ka bi adi agye w'abusuafoɔ bra madam madam ɛni deɛ ate apolisifoɔ na ɔmo bɛkyerɛ mi sika sɛ bi mi ndi yɛ madam eti ɛsɛ da bɛn na wobɛba because ɛnyɛ saa man deɛ de wobɛma ɛyi cyber crime unit foɔ no ma trake wo baabi a wɔ bi mese da bɛn na wobɛba nyɛ saa yɛ kɔyɛ case monday cyber crime unit foɔ ɔmo bɛ trake wo baabi a wowɔ biara hmm. eti wobɛba da bɛn na yɛhu deɛ ɛbɛyɛ ne yɛnyina bɛtra ase na asomdwoe mmra adaworoma hmm. wobɛgu nti na mo station ɛhe na ɛwɔ yɛwɔ kumase Yɛwɔ Ahwea Ɛhefa? Tafo. Ahwea Tafo. E, Ehwea Tafo. Ae, Kumase. Nti medu medu Tafo a. Wo deɛ wofrɛ yɛn a, wodu Kejetia na wofrɛ yɛn a, ɛbɛma direction. Mepa kyɛ yo Ti da bɛn mate. na yɛhwe w'anim na yɛahodo wɔn because ɛnyɛ saa nka me me sɔre Friday, yɛ ano. Friday. Me me ma bra mpa Nyame yɛ adom a. Friday Ose. mpa kyɛ me ni ha ɛne agyerɛ Monday. Monday. Nyɛ nyɛ saa nka me yɛ sɔre yɛ me me yɛkɔ central. Me ne abusuafoɔ no rekɔ central kɔyɛ case ne yɛatrake wo. Nti wo se Monday wobɛba deɛ a, yɛbɛhwe w'anim. Mate. Ne yɛafrɛ abusuafoɔ no na afei yɛatra ase na deɛ yɛde yie bɛto bia yɛde ato. Hmm, mate. Nti Sister Kuya, mepaakyɛ ɔmo deɛ yɛntwɛn Monday. Na sɛbi obi so ɔpɛ ne bi tɛtrɛtɛ a ma ne furu dua nkɔ ne. Na ɛmɛhwɛ ɔne mmra ase. Sɛ Monday no yɛante ne nka a, mommra ne yɛnkɔ central ne yɛntrake no. Wei sɛ champon. Na wɔn de no kɔ ayi. Wɔn de no kɔ anwona kuro yi. Dabi akolodi. Akolodi sɛ ɔno male de sɛ wɔabi asi wɔ awanim. Ɔtɔn ayi two ayi MS press. Ayi. Mmienu na ɔde brɛ n'adanfo so ɔnfa nyɛ dwa. Tɔn fa bra. Ɔde kaa ne dwane yɛ. Wɔtɔn adi. Wɔn frɛ na na wasa de du wɔn atwɛ. Hwɛ o de hɛ o. Wɔn fon so saa ɛna wɔn kɔ akolodi. Na akolodi bosomfoɔ no frɛ boy no. Na ɔhyɛ da. Ɛna ɔsɛ didi wɔn atɛm na ɔbɛtwerɛ to Facebook sɛ no weapon form against him shall prosper. Ɛna wɔn si yoo. Ɛna ɛtena hɔ a. Eti ne maame wɔn di ka kun boy ne maame. Maame tim. Tim. Ɔna ɛkorɔ no. Ti maame ne wuiɛ na wɔn di na awɔtwe da no ɛna nsamankɔm. Ɛti si. Ɛwɔ sɛ ne ba boy no. Adi nkwaseasɛm. Ah, ɛni 3 days. Yɛsɛ wasɔle anɔpa wɔ Nkran. Asɛm ne sɛm sɛ kyɛ bi. Kyɛ bi. Then the team na boy ne so da so. Ɔna ɛkorɔ no. Yɛsɛ wɔn mmienu yɛsɛ wɔn hyɛ fridge mu 6 months. Yɛn hwehwɛ mu nwia Sika yɛn no wie. kurakura Ghana must go bag bɔ bag. Bɔtɔm. Ɛna polisifoɔ guard. Ɛdi tuo di Ɛna akyire. wɔn de foro kɔ akolodi hɔ. Kɔ. Fa kɔsi hɔ na. Ɛma wɔn kɔ tua sika no to bɔ Ghana account so mɛ reflect wɔ Canada. Sa. Sɛ ne nsa ka ne sika sɛ na wɔn dane ama yabɛsie. Abɛsie funa yɛ Maame ne yie. ne ba no na wɔn adi 6 months. Ma lady Ɛwɔ ɛno ɛno kura ne sua ɔn sɛ bi ne deɛ mi ka yi ɔn sɛ yɛde tuo di sika akyi anka 140 wei ka mo te fie a na wɔn de aba ɔn eduru baabi a ma lady nipa bi asi bɔne kwan so nsuro bɔne nsuro wuo hwɛ sɛ galamsey ma lady hwɛ adeɛ a mi suro paa ne sɛ yɛkɔ ɔman so yɛ okurom yɛkɔ ayie na ma lady yɛduru hɔ no galamsey na wɔn. Sɛdeɛ ayɛ no Adwoada yɛbɛkɔ so ara ne yɛafrɛ no sɛ Adwoada no ɔbɛba na mo nso mobɛba na yɛatena ase na baabi a sika korɔ no wɔ no wakɔyi de aba ɛne bra ne nneɛma a wogyaa no wɔ ne dan mu ɛno nso yɛn nsa bɛtumi aka because wo bra no na ɔte he. Ɔnsɛ mo nso moanyɛ ade. Wo bra no a wawu no a wobɛpɛ no agyapadeɛ no monnim baabi mpo a ɔte. Ɛsɛ mo ada. So onim abusua ofiri mu sɛ abusua no nso bi anyɛ papa. Na obi wakɔda mu a yɛfrɛ abusuafo a obi ama deɛ. Nso eduru hɔ no mabobɔ duku ɛbɛgye sika. Abusua dɔ funu. Akyɛ case number 1. Mama oye. Ɛhe na ofiri baa Pristia. Hwan na ɔbɔ ne kwaadu ku ne din de sɛ din mi hunu bɔdeɛ Batalime. Bateleme. Ɔno nso wɔ wasa kuropɔn. Court. Order in court. Maame, pakyɛ ɔba yi show yi so ɛwɔ Bible Quran. Abibifoɔ kosua kasa prɛko kyerɛ abodua ne korɔ so pɛ deɛ. Wokɔ he asɔre? Fa nsa nifa to Bible no so ɛ. Na bɔ odin. Ɛyɛ me. Me nsa da Bible yi so sɛ asɛm a meka no nokorɛ. Menni toro. Onyame boa me. Mama asɛm bɛn na aba? Asɛm bɛn? Adi na atumi twe mpena 15 years ɛna wohyia bɛrima na na nkɔ sukuu. Na mekɔ sukuu nti meba me sista hɔ ɛwɔ Accra sɛ yɛma kwan a na maba me sista hɔ wɔ Accra. Na ofiri Prestea aba wo sista hɔ? Dabi mewɔ Togo. Yɛfiri yɛfrɛ no sɛn mefiri Oti Oti region. Takwame bɛrima no firi Togo. Takwame ni hɔ na yɛfiri. Takwame foɔ. Nti yɛfiri Oti region nti ɔhɔ na mekɔ sukuu no. Nti ɔmo ma kwan a na makɔ me sista hɔ wɔ Accra na makɔ sua adwuma. Ɛde adwuma? Ɔyɛ hairdresser nti mekɔ a na makɔ boa no. Ɔmo san ma kwan a. Na wo san kɔ. Ɛɛ nti me kɔɛ no ɛna ohuu me. 15 years. Ɛɛ. Na saa ta no wafa bɛrima da? Dabi. Ɛna ohuu me. Nti ohuu me. Sɛdeɛ wotwi breki mu hɔ kakra no na wafa bɛrima. Ka nokorɛ na ho nyɛ wo. Yɛfa yɛfa wo nyɛ nnɛ. Ee mo deɛ mo ahan mu deɛ. Boy yɛn kɔ yi wasere. Ɛna ohuu me nti. 15 years wate ne virgin mu ahoma dadaada 13. Mm, yɛn kɔ yi. Ade wo kun na ɛfrɛ wo. Dabi. Bɛrima na. Ɛnyɛ ɔno. Aha, yo, yɛn kɔ yi. Ɛna ohuu me nti ohuu me no ɛna odi me baa ɛyi yɛfrɛ no sɛn wasa wei ɛɛ. 15 years no eh, mama ɛna ɔde wo baeɛ ɔde wo baa he wasa kuropɔn hɔ akonsia nkonsia a ɛwɔ he tɛkyiman nkonsia akonsia wasa akonsia ɔmo nso wɔ nkonsia no bi wɔ hɔ bɔɔdeɛ akonsia okay 15 years ɔde wo dwane yɛ anaa anaa wo na wo sister no yɛ aware sɛ ɔde wo ba Dabi ɔde wo dwane yɛkɔɔ Togo no me sister no ɔnim sɛ ɔde me kɔ Yɛkɔɔ Togo no, ɛna ɔde me baeɛ. Nti mebɛdu Accra, mesan bɛdu Accra sɛ meba adwuma no, ɛna ɔde me ɛbaa Akonsia no. Nti yɛbɛdu Akonsia no, me ne no ara ɛna ɛwɔ hɔ. Na saa tam no wagyae sukuu no? Nti asɛm a ɔno waka akyerɛ me na na adwene no nhyɛ da nyɛ ayi saa. Na ɔkaa sɛn na ɛkyerɛ wo mama? Ɔse ɔpɛ me nti ɔde me bɛto adwuma mu ne ade. Na sɛ saa tam na wokɔ sukuu. Eti adwuma baabi ɛna wo sister nso yɛ adwuma a wawo sɛ woboa no. Eti adwuma baabi wo ho na na ɛyɛ wo da a wo ne ne da a wo ne ne nam a wɔwɔ mu ɛno na ne w'ani agye ho. Asɛm no a wɔka kyerɛ me na medi akyire. Ɛde asɛm ɔka sɛ yi. Ɔse ɔbɛware me nti. Eti 15 years no wo dwena awadeɛ ho. Hey! Ade koro a wɔhwehwɛ no awadeɛ no mu no deɛ, ɛhu o. Na sukuu no ɛnhyɛ da, efie nyɛ nti sukuu no ɛnhyɛ da. Na saa ta na wo maame nte, wo maame wɔ hɔ? Me maame wɔ hɔ, me papa wɔ hɔ sisi a. Nso na wɔn ntumi nhwɛ wo? Dabi o, me maame akɔware nti, wakɔware. Foforɔ, ne wo papa agyae? Nti me maame ne kora na ɛwɔ hɔ nti. Na asetena no nyɛ. Sukuu no ɛnhyɛ da ɛnyɛ papa nti na mekɔ. Me kɔ boa me sista na me hu adwuma no yɛ no. Okay. Na school no ɛnyɛ. Mm. Deɛ me me school fees ne adeɛ no. Gye sɛ me kɔ paa ansa na mɛnya bi ne ade. Ɛno na ɛma me bɛdu Accra no na ɔka saa sɛ ɔde me bɛtu adwuma mu ɔbɛboa me. Bɔndakɔ. Ɛna me bɛduru ɔde me baa Konsia no. Nti yɛbaa Konsia no na ɔnni baabi te. Bɛrima no. Ɛɛ na ɔnni baabi te. Na Ɔwɔ n'adamfofoɔ hɔ. Nti n'adamfo dɛm na na ɔne wo da? Dabi, na ɔwɔ n'adamfofoɔ hɔ, ɛna me nso me wɔ hɔ bi. Kakrakra saa na ɔdi ɔdi hae dan. Ɔhae dan na ɔyɛ galamsey. Nti me ne Nti na. saa tam na wo no na wo nso woyɛ dɛ adwuma wodi n'akyi no? Medi n'akyi. Na woyɛ dɛ adwuma? Na me medi n'akyi kɔ. Baa wonyɛ adwuma no bi? Meyɛ bi. Wo nso yɛ gala no bi? Ɛɛ. Okay. Medi n'akyi saa ɔmo yi lodu no a medi n'akyi ɔmma me hwee saa na nyinsɛn no de baeɛ ɛna me papa sɛ ɔmfa me mbra ɔmfa me mbra ne ade nyinsɛn no baeɛ saa no ɔnyaa sika kakra no ɛna waka kyerɛ me sɛ Ɔne ɔbaa bi wɔ hɔ, nti ɔne no awo baako. Nti ɔne no nni hɔ. Mm, ɔne no nni hɔ biom. Ɔsɛ ɔne no nni hɔ. Nti mewɔ hɔ ara nti menyem yɛ no mewɔ hɔ ara na saa nti yɛfiri eh, wei akɔnsia no kɔɔyɛ no yɛkɔduruiɛ no eh, Buronya no mu Buronya no mu ara ɛna ɔbaa no di akwadaa no nso baeɛ. Ɛna ntɔkwa nketenkete starte yɛ sɛ ɛyɛ ayi ɔse ntɔkwa nketenkete ɛna ne nua no ne nua baa mo aka Sister adɛn asɛm a woka wonhu de asɛm no ti ɛna wotiti wo ho ɛna woyam wo ho ɛdeɛ nko Eskimo ɛdeɛ bɛn nko asɛm a woka kyɛ sɛ me koraa me mabrɛ wohu baabi asɛm no wode kɔsi mhm. twii no yɛte but asɛ wohu asɛm no deɛ woka deɛ yɛhunu ɛde adeɛ nti yɛkɔdu asɛm no wɔ nti ɛwɔ ayɛ nya ho wode twitwa so ntiantia wae Nti ma me ntwitwa so. Na deɛ ɛha wo pɔtee no a wode baeɛ nkɔ so. Na sɛ akwadaa bɛdi buronya amɛdi buronya no, ɛno mfa hwee mma. Wate mama? Nti me ne no na ɛwɔ hɔ saa. Nti yɛkɔ yɛwɔ me kurom ne ade. Nti ɔbaa no ɔne ɔbaa no aka abom. Yɛbɛduu Nkwanta. Yɛbɛduu Nkwanta no ɛna ɔhae dan ɛmaa me, me ne me ba no ɛna yɛte hɔ. Nkwanta no nso ɔfa he? Nkwanta. Oti region. Eh, Oti ah, region. Okay. Ɛna me ne no te hɔ saa nti ɔne ɔbaa no. Wasan ne ɔbaa no aka bom. Eh, ɛna ɔmo kɔɛ. Mm, ɛna ɔgyaa me wɔ hɔ. Mm-hmm. Nti ɔgyaa me wɔ hɔ saa na ɔkɔɛ. Besi ndɛ akwadaa no CCS ni akwadaa no ɔnhwɛ akwadaa no bio ɔno nso a. Ɔman mo ɔman no mo hwee. Daabi me na mahwɛ akwadaa no ara mede akwadaa no to hɔ mede ma obi. na makɔ. Akwadaa no anyɛ one and half no, ɛna. Ɛno ano no. Ɛno ano no bɛsi nnɛ. Na ɔwɔ yi. Ɔwɔ Wasa Kuropɔn. Ɔsi. Ɛyɛ gala. Ɛɛ ɛna nti medi akwadaa no ma obi na makɔ Akra na makɔ sua pia ɔtaa mekɔ sua pia ɔta na menya kakra na mesɛne. Na wo sista no a na ɔyɛ tiri ne sɛ wagyae. Mm, ɔno koraa mate ne nka akyɛ. Ei. Ɔwɔ Accra. Na adɛn na wonkɔ na wonkɔ wonkɔsua wonkɔsua adwuma no? Ɛmpaa ho. Watu watu afiri baabi a ɔwɔ no. Sɛ ɛyɛ a mekɔ Accra no me mekɔsua nsuo no ade. Nti nsuo no ade no ara. Yee mo ha mo ho nkɔla a mo Me aba. sister Sɛ me sɛ wɔ how sister many years? sɛsi a mewɔ 21 years. 21 years that's what the 38. Ahokyerɛ nti. Aw. Eti ese bra no wɔne ne yere na ɔne ne wo baako no na ese wɔn kɔ ɛhɔ no. Ɛɛ, ɔne no na ɛte. Na wo Mekɔɔ papa hɔ. nso ɔma nka hwee ankyerɛ boy no Ɔmo sɛ wafa frɛ wo no 15 ɔmba. years ne wawo saa ayɛ wo basaa no ɔma nka hwee ankyerɛ no. Ɔmo frɛ no ɔmba. Ɔma. Ɔmo frɛ no Ɔma. saa ɔmba. Aw. Nti me ne no kɔ ɔfrɛɛ me sɛ memfa membra baabi a ɔte no. Nti mekɔeɛ. Na saa tam no akwadaa no anyɛ 2 years ɛna mekɔeɛ. Ɔsan no korɛ kɔba. Mekɔeɛ sɛ ɔse yɛnsiesie. Ɛhu sɛ ɔho ayɛ fɛ. Nti mekɔeɛ no ɔnkasa me ho. Aduane deɛ ɔma me aduane. Na ɔbaa no wɔ hɔ? Na ɔbaa no wɔ hɔ. Ɛdan baako mu? Ɛdan mmienu. Eti wɔ na wo da he? Na meda baako mu, me ne me sister. Ɛna ɔne ɔbaa no nso da baako mu? Ɛɛ, nti ɛwɔ bepɔ so. Obɛɛma a watu kwan kɔpɛ adwuma. Awurade Nyankopɔn. Saa nti ɔhɔnom a nti ɔsɛ n'adamfofoɔ ka kyerɛ no sɛ me mbɛɛma pɛ me, meyɛ mbɛɛmasɛm saa nti ɔno ankasa wɔmfa n'ani nhu. Na akɔ ɛbɛɛma bi nso pɛ wo? Dabi, obiara nim sɛ wo yere ne me. Obiara nim. Me ne bɛrima biara, me ne ne tenae, me ne bɛrima biara nyɛ dɛn ɛnni hɔ. Na akɔeɛ a na ɔne ne yere no te hɔ a, ɔmaa wo nso kɔdaa dan baako mu, ɔne wo dae? Aane, ɛyɛ a ɔba. Ɔba, ɔba dan no a wɔda mu na ɔne wo abɛda mu, ɔne wo abɛda? Ɔba me nkyɛn 3 days na wakɔ ɔno nso hɔ 3 days. Ee, wɔagye n'ani o, bɛtɛlɛ mi. Ɔba a, ɔnkasa me ho, ɔnyɛ hwee. Ɔba a, na wa, na nso aworɔ ho. Ne ne ndi nkɔmbɔ. Ɛno nso ɔba no nyɛ hwee. Waworɔ ho, na ɔno wabɛda. Hɛ, ɛdeɛ paa na mo pɛ. Meyɛ aduane nso a, ɔndi. Obi ɔse bra na mo nsiesie awadeɛ no. Wokɔɔyɛ no, woba na mepatwɔ kyerɛ yɛ adeɛ kakra wa. Ee, madam, ma yɛnsua adeɛ kakra. Bɛrima a ɔba a ɔne wo nkasa. Adeɛ na ɛhyɛ wo no, wo ho koraa keka wo. Ɛti ho snow eh, fighter. Snow fighter nkyerɛ. Wontumi nnɔ snow fighter no. Eh, bɛrima a ɛyi mama wɔne wo nkasa no ɔba a ɔyɛ dɛn na ɔtumi ne wo da mente ase kyerɛ yadeɛ wae ɛpa kyɛw ɛyɛ dɛn na ɔtumi ne wo da saa da woroma ɛno de sɛ ɔba sɛ ɔne mbɛ ha sɛ sɛ deɛ ɛno deɛ ɛno deɛ ɔbɛkasa ɔkasa ɛsere ɛsere Ɛno deɛ ɔbɛkasa but te sɛ yɛ aberɛ ɔbɛ mu nkɔmbɔ ne ade deɛ. Sɛ ɔba saa no a ɛyɛ a ɔkasa yi adawadama. Ɛso ɔsere. Wo nyɛ serious ɔho mama. Ɔba a ɔkasa yi. Oh, ɔbɛ ɔbɛkasa. Ɛno deɛ ɔde ne nsa bɛto me ho na afefa wo ho kakra. Asɛm no a mayɛ no fa kyɛ me. Fa kyɛ me na kyerɛ sɛ wafe ama no na wafe ho. Saa ɔkasa. Ɛ sɛ wo nso wate ase ama no. Oh. Adekye ana ɛno Eti mama nti ka wei wonyim ya nka wobɛsan akasa yi. Sɛ wosan nyim ya a. Ka wo sɛ nka mistake yi. Anaa wayɛ wayɛ family planning. Eh, na Awo ah. N'ani agye. Obi yɛ start twe mpena na wa 15 years deɛ. Kyɛ sɛ wayɛ 100 years ni bi. Dabi na me wɔ hospital no mu tam na me wo yɛ na ɔmo se me nhyɛ efiri sɛ de wa a wɔboro me boro no dɔɔso ansa na me ba bɛwɔ akɔ. Na ɔbo nyinaa. Ɛɛ ne bra bi yɛfrɛ no Daniel ɔno na ɛbɛpata da biara ɛwɔ akwansia hɔ de wa ɔboro nti ama me wo akwadaa no ɛwɔ sɛ ɔmo di nsuo bi gu n'ani nsuo koraa gyina ne tirim ne ade. Wo ba no ɛboro a ɛboro wo nti ada wonyim no nyinaa na ɔbo wo. Na sɛ wo na wo gye deɛ yi ɛna ɔsan frɛ wo a wokɔɔyɛ. Menni obiara, menni obi a ɔbɛboa me. Menni obiara. Yee, nkɔla, nkɔla akokɔ awadeɛ ahodoɔ o. Dangerous marriages ɛne fucking marriages. Aware nti ama. Kuro a watena so deɛ ɛden a wokɔ a sɛ obɛnya baabi ada na wokɔ akɔgye akwadaa no sika bi anaasɛ biribi saa. Ɔno di ntɔkwa bebree ntɔkwa na ɛbɛba. Ɔno how many years? Ɔbɛnya bɛyɛ 26. Na wowɔ 28. Nti wowɔ nyi kyɛn no? Mɛmɛ wɔ 21. Ah, wowɔ 21. Ah. Ɔse ansa na ɔbɛhwɛ akwadaa no, ɔno ankasa ɔpɛ sɛ akwadaa no bɛtena ne nkyɛn. Na fa ne ma na ɛyɛ akwadaa wanya sɛ 6 years. Akwadaa no ɔyɛ ɔbaa anaa bɛrima? Ɛyɛ ɔbaa. Ah, osua. Konya bɛyɛ 10 years bi mpo deɛ. Wanya akɔtena ne nkyɛn tam no a wɔnhwɛ me no. Ɔkɔtena ne nkyɛn deɛ wa mekɔhu akwadaa no na ɛnyɛ. Ɛna mafa m'adeɛ. Ɛna me sɛ ɛyɛ a ɔnsɛne sika na memfa nhwɛ akwadaa no. Sɛ me na wompɛ mpo a, sɛne sika na memfa. Waa wo ba deɛ. Ɛɛ. Sukuu no o, mantumi ankɔ. Moanya Barthelemy. Yɛsɛ wadum ne fon maame. Nti wobɛyɛ no dɛn? Momfa no fekya nto so ne yɛnto nkra mfrɛ no. Nti ɛsɛ wɔwɔ wasɛ kuropɔn hɔ mama. Ɔsɛ ɔyɛ adwuma wɔ wei. Nti ɛsɛ wankasa no adwuma bɛn na woyɛ? Sɛsi a deɛ menyɛ adwuma biara sɛsi a. Barthelemy ni. Mm, ahyɛ white white. Wei mu twaa no wɔn kurom ɔho. Mm. Mokɔ oburonya no. Mm. Aha. Morovia kyɛnse. Abigye. Morovia kyɛnse na esi hɔ no. Mm, ɛde n'aduane dada aduane. Ɛde agu Morovia kyɛnse mu sɛ gallon no na yɛ center table. Ɛna wɔde ne nsa besi so. Ɛy bɛtɛlɛ mi. Abusuafo a mowɔ Wasɛ Kuropɔn, aberanteɛ yi yɛhwehwɛ no, ne ba, ɛhwɛ no nyɛ. Yɛafrɛ no ara ne fon so adum. Mr. Champɔ brɛ mu ɛ, deɛ mabrɛ o. Sɛsi a wotu a woti wo nan ho woti wo ho bebrebe ɛde yɛ nko. Ne ho yerayera no. Nti wofiri ha wokɔ yi. Sɛsɛ he na wokɔ? Sɛsɛ Prisia na wokɔ. Lɔre fɛ ne yɛ sɛn? Kevin, kɔyi mi pɛɛse brɛ me ma ne 200 ɔmfa nkyɛ. Boy no yɛfrɛ no a yɛnya no. Nti menim deɛ ɛbɛsi. Ah, nti my lady ɔno ankɔbɔ n'abɔsoɔ na ɔnhwɛ ne ba. Kevin ne wai. Nka ɔbɛrima wei koraa no ɔcontribute a my lady ɛnkyɛ na wasan anyem no nti ɔnhwɛ ah ɔnhwɛ ne ba na biribi ato ntwa my lady meda ase. Yo na abrampa. Bɛrima no. Yɛ wa w'asɛm deɛ. Na ɔfrɛ wo a Nti wote ha ɛyɛ dɛn? Nti na ɔmma wo sika. Ɔse akwadaa no ɔpɛ sɛ akwadaa no bɛtena ne nkyɛn. Ansa na wahwɛ no. Ɔwɔ me nkyɛn a ɔnhwɛ no. Ɛyɛ nkwasi asɛm na ɔdie no. Akwadaa no ɔyɛ ɔbaa sisi a me nso obiara nni me nkyɛn a. Saa. Eti yere wo ho ɔden. Abaayewa denden deɛ otumi yɛ galamsey. Yere wo ho yɛ adwuma na ahwɛ wo ba. Wote asɛm na yɛka no. Na forget no ɔde bi ba fine. Ɔso amfa ama na ɔbɛtena awale a yɛ adwuma na ahwɛ wo ba. Oh, me deɛ yɛ abla o. Eh, abrampa. My lady. Abusuafoɔ, yɛda yɛn ho ase. Abrampa. Naano na meka asɛm bi sɛ Ghana yɛnte sɛ tete Ghana biem. Yɛadane nipa bɔnefoɔ. Na mmabunu no bi anya adwene bi sɛ opportunity come but once. Enti no, sɛ ɛsɛ okum koraa na opportunity bi na ɔde make a, ɔbɛyɛ ne saa. Ɛnɛ wokɔfa obi ne no atena a, yɛ very careful. Sɛ mehu abaamuwaa bi, mekɔ akɔfa no ne no atena, yɛ very careful and trust obiara. Nansa yi ara na Indiani bi a yɛfrɛ no David Drasin wabɛtena Ghana, ɔyɛ n'adwuma, ɔnyɛ bɔne o. Yɛsɛ wɔn te ahenema kɔkɔbɛn ne yɛsi David Drasin yɛayera. Wɔn hwehwɛ no, wɔn hwehwɛ no, wɔn hwehwɛ no, wɔn hwehwɛ no. Yɛkɔhu no no, ne yɛku no hyɛ ne car boot. Ɛna wɔn start sɛ wɔn yɛ asɛm no nhwehwɛ mu. Sɛ ɛyɛ so obi de ne ka. Ti nipa no ɔde ne ka no is alleged sɛ ɛna ɔne ne nipa no ko wɔ phone so. Ɛna n'akɔlaa a ɔne ne te house boy no. Saa nkurɔfoɔ no bɛhu no na wɔn mo guidelines baabi a wɔn pɛ na wɔn bɛnya no ɛna wɔn atetɛ papa na akɔku no. Ɛne sɛ ɛsi ɛsi akye akwadaa no. Akwadaa obi afa wo ne wo te etua wo ka. Watumi ɛne n'atamfo ayɛ ko ɛna yɛ ku no. Sɛn na yɛde bɛma wo? Sɛn? Eti mesrɛ wo ɛnkɔfa obi nkyerɛ wo fie. Pɛnkrama akɛseɛ no bi. Bulldogs. Aburokyerefoɔ montie me. Ghanafoɔ yɛnte sɛ 1990s biem. Yɛadane nipa bɔnefoɔ. Sikani brɛ obi apɛ sɛ ɔmɛki nti wɔku a ɔnsuro hwee. Meba abɛfa kura bi na me ne no atena ɛne ɛsɛ bi a wo sister ba bi waawɔ faase bi ɛna wo sɛ wo ne ne bɛtena deɛ a ɛno kura ehu. Ɛno nso ehu. Eti sɛ wobɛtie me a ma wɔn ntena baabi a wɔn te. Na wɔ mmoa bi a boa wɔn na pɛ nkraman akɛseɛ egu fie. Pɛ mmoa akɛseɛ gu fie na deɛ ɛbobɔ ba no ɛne enyan. Yɛayɛ sikani brɛ na ɛyɛ biblical. Wɔsɛ amiri bɛkɔ awie nipa bɛyɛ saa. Eti aba aberanteɛ biara dodoɔ no ayɛ wɔn adwene sɛ opportunity bi ba bia no anya bi nipa no deɛ ku no. Na bɛm sɛ last 2 years saa papa bi ɔwɔ London, ɛna ɔno nso ɔba bɛdi holidays o. Afei yɛsɛ papa yi ayera Kasoa ntam, kasoa ɛ onifuo asi ne fie wɔ Kasoa mpatam. Yɛ yɛbɛkɔ mu, yɛbɛkɔ mu, yɛbɛkɔ mu na nakɔlaa abamuwa a wafa no a ɔne ne ti fie hɔ no ɛna ɔkɔbɔɔ paa ɛbɛkaa ne ho na ɔmo kum papa no esie no wɔ fie hɔ. A Awurade Nyankopɔn, kum papa no sie no. Eti mekɔfa obi ne no atena, obi mɛhwɛ me fie. Aburokyefoɔ mo nyae Ghana na adan ebi nsi bɛyɛ 2 years. Abaayewa fɛfɛɛfɛ bi Kumase yɛ yaa, ɔno nso abɛɛmuwaa bi wɔgye ne ne tena hɔ ampa yoo. Ahenkan obi agudie bi a wagye teacher training forms nyinaa ma bɔ yi do sɛ wɔhwɛ no no okun no ɛde ne kaa dwane. Mese pɛ nkraman gu fie na dwene wo ho na ɔba ɔba abɛkum. Ɛnɛ yɛbɛhwɛ adeɛ bi wɔ Bible mu na yɛbɛsua nneɛma bɛyɛ mmienu ne mmiɛnsa paa. Deɛ di kan, yɛmie yɛ Bible ne nkɔ Second Chronicles 22:11. Me deɛ mekasa a megyina Bible so. Second Chronicles, yeah. Yana freeze. Second Chronicles sɛ no ne berɛ so sɛm 22:11. Na ɔhene babaa Jehoshabat faa Ahasia ba Yoas, na owiaa no firii ɔhene mma a wɔreko wɔn no mu, na ɔde ɔno ne ne ba gyegyefoɔ no hyɛɛ pia mu, hyɛɛ pia mu sɛ ɔhene Yehoram babaa Jehoshabat a ɔyɛ ɔsɔfoɔ Yehoiada yere no yɛɛ Ahasia nuabaa nti, ɔde no huntaae firii Atalia anim mfeɛ nsia, na wanku no. Hallelujah. IBJ. Yɛbɛsan, deɛ ɛbɛma yɛate asɛm no yie, yɛnsan nkɔ Second Kings. Ma Bible nkasa. Ma Bible nkasa ma wo. Second Kings. Enipa nyɛ o. Enipa nyɛ. Na nipa nkasa bɔne wɔ nipa tirim. Yee. IBJ wabie wo phone. Ɛyi wɔ ɛwɔ phone ne so ana me phone no ate afa so. Bible ni so. Anyɛ saa nso a Bible ne da hɔ a momfa mmerɛ me, momfa mmerɛ me. Bie Second Kings no nafa brɛ me. Wabie Second Kings. Second Kings 11 1 to 20. Ɛkɔ sɛ aha 11. Oh, IBJ mo ha nipa adwene kwa. Na Ahasia ne na Atalia hunu sɛ ne ba awuo no, ɔsɔree na ɔse ɔsɛee adehyeɛ abusua nyinaa. Na ɔhene Yoram babaa Yehoseba, Ahasia nuabaa faa Ahasia ba Yoas. Na owiaa no firii ɔhene mma a wɔreku wɔn no mu ne ne ba gyegyefoɔ siei mfeɛ nsia. Asɛm korɔ no ara na abɛpue wɔ ha. First one a yɛkaeɛ no, ɔsɛ ɔhene babaa Jehoshabat. Hwan na yɛfrɛ no saa? Seesei adeɛ yɛkaeɛ yi, ɔka maame bi ho asɛm, Atalia. Atalia no, ne maame ne Jezebel. Maame Jezebel boronsam yɛɛ yi, ɛna ne papa ne King Ahab. Ɛna ɔbɛwaree ɔhene bi a yɛfrɛ no Jehoram. Ɛna wɔn wɔ ba bi a yɛfrɛ no Ahazia. Na Ahazia no nso wɔ ba a yɛfrɛ no Joas. Na obi anim sɛ Ahazia no, sɛ ɔhene Joram no wu a, Ahazia no ɛna ɛbɛdi n'adeɛ. Ɛna Ahazia no awu. Maame Atalia ne sɛ, sɛ ne ba bɛrima no awu deɛ, ɛsɛ yɛkum nipa a ɛwɔ ahemfie hɔ nyinaa. Ne ba ne ba bɛrima anni adeɛ deɛ a, obiara ni hɔ a yɛwɔ abusua bi a nipa bi wɔ mu saa. Mema nkɔ a, papa bi kura tumi ka sɛ mempɛ sɛ me ba ɛbɛkyɛɛ me. Enti no maame no ɛbɛku nkora no nyinaa. Ɔhema Atalia yi ɛna ne ba baa yɛfrɛ no Jehoshabat no ehunu sɛ ne bere a na wawuo no wɔwo ba ketewa a yɛfrɛ no Joash. Na nka maame no koraa sɛ nka ɔyɛ ɔnana, wɔno nso maame no bɛku no. Ɛna ɔtam saa akɔdaa no ɛne ne na nea ɔhwɛ no no, ɛna de wɔn kɔhyɛɛ ne dan pia mu. Ɔtumi de wɔn tiee 6 years. Ɛna adeɛ a yɛbɛsua ne sɛ mprɛ dodoɔ sɛ ne yɛtumi ka yɛn ano tom, because wanko ano antom a ho wobɛtam hyɛ berɛ bi akɔ akɔto atwene IBJ. Wobɛtam hyɛ berɛ bi sɛ ya maame Queen Atalia yi wɔde bɔne firi ne fie because ne maame Jezebel ɔna ɔma yɛkum Nabot. Wɔyɛ ɔhema a wɔyɛ boronsam, ɔno ne ɛma yɛkunkum adiifoɔ bebree ɛwɔ Israel. Ɛna King Ahab nso obi anim. Enti na wɔyɛ maame a wɔkuta dwe bɔne ɛna ɔde bɛwareeɛ ɛna ɔwoeɛ. But ɔn sɛ ne baba Jehoshabat no wamfa ne maame suban. Enti ɛmfa wo ne baabi yɛ bɛwo ato. Sɛ woyɛ w'adwen sɛ mepɛ sɛ mesesa a, na nyɛ no ho nkɔmmɔ ne yɛbɛdi ne nnɛ. Nneɛma mmienu ne yɛba abɛsua. Ɛdeɛ nti na wo bɛwu nti ɛsɛ obiara bɛwu. Wobɛwu. Kyɛ sɛ sɛ obiara ba ewu. Yɛwɔ saa abusufoɔ no bi wɔ abusua mu. Ebi wɔ ebi ɛwowɔ adwuma mu. Politicians mɛnya a ɛsɛ sɛ sɛe position adwuma mu yɛamfa ama me a ɛsɛ gu yɛde ma didi a ɛsɛ mesɛ adwuma no. Obi kora ɛnɛ na me ne me driver atanam a yɛdi nkɔmmɔ na ɔka sɛ ne bra ɔno kura kaa o ɛne yɛatɔ foforɔ ama no na ɔde dada ne maa obi. Nipa no nyɛ sales na ɔbɛgye kaa no ada a ɔtena kaa anim a wanya hotɔ biom. Ɛnɛ bra na ɛwɔ gyi. Nnipa yɛ nipa bɔnefoɔ. Mema nkɔ a nsɛ sɛ obiara ɛdɛn ɛkɔ na wawie yɛ ɛnyɛ wo a wote saa no wawie yɛ ehu. Yɛnhwɛ ayi ɔhen baba yi otumi fa akɔdaa ɛde ne hyɛ ne pia mu 6 years. Akɔdaa no num sɛ ɛkɔba a ɔno ɔbɛdi adeɛ no nso ampa. Enti nka yɛ kun no a nka yɛ ku sɛbere ɛna ɔde ne baa nso wankana no anto mu a ɛka maame no bɛhu. Ɛyɛ a yɛnka yɛn ano ntom na yɛkasa dodo. Biribi papa bi ba yɛabrabɔ mu a ɛne yɛn namfofo akɔdi ho nkɔmmɔ. Wadanfo no ebi kura biribi di n'akyi ɛbɔ nneɛma pa gu a ɔno akora ɔde ne ho no ɔnyɛ awɛ. Ɛyɛ ana deɛ mepɛ sɛ mebusa ne sɛ madamfo yi madamfo yi ade bia wo ne ne di nkɔmmɔ no wo nneɛma dodoɔ sɛn na ɛyɛ papa a woka kyerɛ no ɛyɛ yie. Tena ase na adwene ho sɛ na adeɛ bi ba meka kyerɛ no no ɛfae. Sogyani a n'adamfo abɛku ni ka wanka nkyerɛ no sɛ obi abrɛ no ahe ahe billion sɛ ɔmfa nkɔtɔ fuel a ka kwasampa ni nkɔbɛte. Ka wano tom. Adeɛ bi ba ka wano tom. Adeɛ bi pagya ka wano tom. Kɔpem sɛ wobɛhunu sɛ adeɛ no ebie nipa bɛhu. Na wanyɛ wansua saa adeɛ wei yɛ a wobɛto w'adeɛ atwene. Wobɛtam hyɛbrɛ akɔto atwene. Because ɔmo ɔmo ne yɛ twa ɛho ahyia low key. Na abrampa ɔmo ne yɛ srɛ kwaa. Nokwasɛm. Wo mpagya yɛ ne ya. W'anim korɔ yɛ ne tan. Wɔne wo sere kwa but ɔboa. Ɔbɛnya akɔgyina baabi a wogyina no. Ɛno nti na mekɔtu Bible. Ɛnyɛ me na mebɔ me tirim akeka. Eti ɛno deɛ ebi kura Jehosheba te ntere da. Nti ɛma ne nyɛ ɔnwanwa. Otumi de akora no siee ɛwɔ dɛm 6 years. Obi ehu sɛ akora no wɔ fie hɔ. Mfie 6. Wɔkora adeɛ. Na ɛnam so ma de Onyame pɛ sɛ ɔyɛ wɔ akwadaa no abrabɔ mu no so no, ɛbaa mu. Maame, ka w'ano tum. Sɛ wopɛ sɛ wodi yie na deɛ ɛyɛ wo deɛ a wohyɛ berɛ adeɛ a ɛkura wo, wotumi kora a, shh, deɛ ɔma te na ɛyɛ. Ɛyɛ. Mesi, IB deɛ wobɛtumi ne obi akɔdi agorɔ. W'asɛm biara wɔnim. Ɛnso ɔno ne deɛ deɛ wɔnka da. Wonim ne ho hwee. But ɔpɛ sɛ biribiara woka kyerɛ no. Be very careful. Ɔmo yɛ dangerous sɛ. Very dangerous. Bible sɛ ɔmo dome wɔ mo tirim. Wobɛkɔ ame ahwɛ. Wobɛkɔ ame ahwɛ. Waka de korɔ no akyɛ wodan ho a ɔsɛ yɛde ɔkyerɛ na waka wɔ ne tirim. Nti sɛ okura tumi a ɔde ata akyiri. Deɛ ɔma te na ɛyɛ nka biem. Keep wadeɛ na srɛ Awurade sɛ bɛba mu. Na abusufoɔ a wɔwɔ abusua mu no a wɔn nso sɛ yɛankɔ a obi mma no, yɛnhwɛ yɛn ho yie wɔ wɔn ho. Na wɔn bɛgye animguaseɛ. Na deɛ etwa toɔ, ɛmfa ho ne baabi a ɛbɛwo ato. Deɛ wopɛ sɛ woyɛ, ayi deɛ wobɛyɛ. Abaayewa yi ne maame ne Atalia wo. Atalia no yɛ boronsam, ɔhemaa bayifoɔ, ɔfaa ne maame Jezebel suban. But Jehoshaphat ɔchoose right. Ɔsɛ memfa sɛ memfa ɛma yɛ nka sɛ ɔkɔtɔ ɔkɔtɔ nwanoma. Ee akɔda nso oni a. Wo maame di ata, wo maame bobɔ nnua bobɔ nnua. Wo nam wo maame line ne so pɛpɛpɛpɛpɛ. Me deɛ mete a meyɛ yi, me maame suban. Na me maame kyerɛ adeɛ wɔ yi ase, me maame concert. But ɔno me hyia, ɔno atumi sɛ wahyia. Eti no ɔno atumi ka kyerɛ me sɛ, "Ei, me ba maame ama deɛ ma wo nso, metwa me ho suro o." Because times a meyi ma no no. That's right. Ɔno ano, ɛyɛ otumi sɛ wa wo ba kyɛ ne yɛ. Ɛnso ɛnyɛ ne negative way. Me fa no positive. Abusuafoɔ, ɛma obi so ban bɔne influence wo. Sɛ wo maame, yɛde efie deɛ saa na yɛteɛ. Yɛde efie deɛ saa na yɛteɛ. Ɛma wo papa so ban bɔne influence wo. Wo papa pɛ mmaa nti, ɛyɛ sɛ kyenkyen atwan. Me nso wa nso ahuri asim. Ɛfom mmaa. Me papa wale 5. Eti wo ni ho ahoɔden. Ɛnso wakɔfa nkurɔfoɔ ma maayewa. Ɛtete wɔn kɔm de wɔn. Wɔni kaprɛ. Ehia ne kyɛ kɔ hia. Ne kɔn tenten ne ne kɔn ho ntin. Abusuafoɔ, ɛnɛ yɛsua adeɛ. Nsɛm mmiɛnsa, characters mmiɛnsa. Wo deɛ ne deɛ he. Wokasa bebree wa ho. Wano ate rɔba. Biribiara de bɛpia akɔka. Ɛnea wo deɛ ɛnkyɛ ne akum. Ɛnkyɛ ne akum. Ko ano tum. Deɛ ɔma te no, ɛyɛ deɛ aka no, tena so. IBJ, tete mmaa. Ne akasa kyerɛ mɛma, my lady. My lady, Nyankopɔn nhyira wo pii. Ɛnɛ wama yɛate scripture yɛase yie paa. Na my lady deɛ, the way a Bible no wosi ni mu no deɛ, ano ɔde. Ntwa ano no amkɔyɛ program wɔ. Sɛ ɛnɛ 3 days ni ɛno anya na meyɛ program Assemblies of God. Akyerɛ made. Na ɛnɛ 3 days mekasa fa ɛyi ho Esther, if I perish, I perish. Ti ɛno asɔfo no say, wa preach Esther, preach, preach, preach. Na saa word kakra na meyɛ sɛ meyera a menyera no. Akyɛ sɛ ayade a emu ayɛ du a wɔbɛhyehyɛ program 7 days koraa na yɛde ato so. Deɛ bɛsinsi. Deɛ bɛsinsi. Ah, meyera a menyera. Nti agya bɛn dɛn. Bible concordance deɛ wotiri. Case number 1, Linda Ejay. Ɛyi na ofiri ba ɛdwe so. Hwan na ɔbɔ ne kɔ adu? Kwame Asare, Kwame Dada, Kɔnɔngo ɛna Kwame Dada nso wɔ. Kwaa! Ada yi kɔ. Maame Linda. Mepaakyɛw na ɛte sɛ ɔbaa fɛɛfɛ. Mpakyɛw me ho yɛ mama. Yoo me ho yɛ me dɔ. Wo ba yi show yi so ayɛ wɔ bible Quran bibifoɔ kosua kasa prɛko snap obodua ne cross wo pɛ deɛ he. Mpakyɛw mepɛ bible. Kɔ yɛn asɔre. Baptist. Yoo shalom. Yeah amen. Mpakyɛw fa nsa nifa to so. Na bɔ odin ɛyɛ me Linda Asa Adjei. Ɛyɛ me Linda Adjei. Me nsa da Bible so. Me nsa da Bible so. Sɛ asɛm a meka no. Asɛm a meka no. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Order. Yoo Len, asɛm bɛn? Mama, me ne abranteɛ bi awo mmienu. Ah, wo ho fɛfɛɛfɛ sei. Me ne no na na ɛteɛ ɛwɔ Kɔnɔngo, Kumasi. Na asetena mu no, na nneɛma bi nkɔ yie. Adɛn, na ɔwɔ yere? Ɔnni yere, but na ɔha me dodo. Ɛwɔ deɛ ho? Ntɔkwasɛm na Ɛdeɛn na ɛde ntɔkwa no ba? N'ano ɔya. Wo ne no kasa koraa a, ɔbue n'ano a, ɔbɛdidi wo maame atɛm. Ah! Na woanhu saa adeɛ no na wotumi ne no tena wo mmienu? Mfitiaseɛ no, manhu. Ee! Nti Tamar Maame Linda. nyinsɛn a ɛtɔ so mmienu no, ɛna Ɛbaeɛ. maa mehuu sɛ ne suban no nyɛ me fɛ, enti metwaa so. Na me ba ketewa no num na me ne no gyaee awareɛ. Nokorɛ. Enti mebɛtenaa Adwo so. Metenaa Konongo kurodua no mu kakra na mefirii hɔ baa Adwo so. Nti mebaeɛ, meyɛɛ adwuma. Nkwadaa no hwɛ mu no, nneɛma nkɔ yie. Ɔnhwɛ wɔn? Ɔnhwɛ wɔn. Na ɔyɛ adwuma? Ɔyɛ, ɔyɛ masonni. Na me, me ne no wɔ hɔ no deɛ, na ɔyɛ mines adwuma. Nti mefirii ne nkyɛn no, mennim deɛ ɛsiiɛ a adwuma no, ɔgyaeeɛ. Nti mason adwuma no deɛ, ɔyɛ. Nti galamsey nso baeɛ, na ɔda so yɛ galamsey no nso so. Nti mefrɛɛ no a, mese, Kwame, mesrɛ wo, me koraa deɛ, menhyɛɛ wo sɛ kyenkyena a Fa sika kɛseɛ brɛ me. Kakra bi a bɛnya bi a, boa me na yɛnhwɛ nkwadaa no. Koraa no, panin no wɔ sɛn? Panin no wɔ 17 years. Ɔnyaa no May yɛɛ no. Ei, ɛnneɛ sɛ wɔn anyinyin. Wɔn anyinyini. Me ne no gyaeɛ 16 years ni. Ahaa, na wonwaree foforɔ? Mpakyɛ, daabi. Ei, ahoɔfɛ nyinaa yi. Enti mama, agya, mefrɛ no a, ɔde yoo, mɛma bi. Ma ɔbɛsɛnde sika a, 50 cedis. Sɛ ebia, ebia na Linda, ebia ebi nni hɔ. Wakɔware foforɔ? Waware foforɔ awo mmienu a ɔne ɔbaa no na ɛteɛ. Nti me deɛ me koraa mekɔhuiɛ no, me deɛ mankasa. Ɛna agya me mebɔ me ho mmɔden kakrakra hwɛ nkwadaa no. Sese nkwadaa no mama wɔn nyini, wɔn hwɛ no mu ayɛ den. Mmarima? Mmarima mmienu. Ei! Maka m'anum nsɛm Mmarima didi wɔn didi. biara, mefrɛ onuabaa na mede ato n'anim sɛ mesrɛ wo, ɛne wo bra nkasa. Na sese baabi ade no aduru no, ano ayɛ den ama me. Me maame nso so yare. Diabetes, ekuro da no nan, me ara na mehwɛ no. Obiara nni hɔ, enti mesrɛ wo, me, mama, maka, aka, aka, aberanteɛ yi mmua me sɛ meyɛ nipa. Afei koraa deɛ, deɛ ɛbɛwie ne sɛ, bɛyɛ 2 years ni, ɛna ketewa no yɛɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔdi Christmas wɔ ne papa hɔ. Ɛna me deɛ, memaa kwan no, wɔn mmienu na ɛkɔeɛ. Nti wɔn baeɛ na panin no yɛɛ sɛ, Mama, Junior so ɔmma bio? Ɛna mese, Ah, adɛn nti na wɔmma? Ɔse, Aane. Ɔbɛtena hɔ. Nti me frɛɛ me kunu na mede too n'anim sɛ akwadaa no nso ɔbɛtena. Junior no how many years? Ɔno na tam ɔkɔ no wɔ 12 years. Na ɔsɛ ɔbɛtena. Nti me frɛ na mete Kwame mesrɛ wo abɔfra no ɔsɛ ɔbɛtena wo nkyɛn deɛ a hwɛ ne yie ɔbɛhwɛ ne yie ɔse aane. Deɛ mete yɛ ara ne sɛ ɔde akwadaa no akɔma ne sister. Hwɛ. Saa ne sister no nso me mama mekɔ tena awaleɛ no ase no ɔne m'ani nhyia. Na mese ah adɛn nti na wode me ba akɔma Akua? Aberɛ a mete ase a menwuiɛ. Aberɛ a mete ase a menwuiɛ. Mɛba abɛfa me ba. Ɔsea wo deɛ ɛnyɛ hwee nti me wɔ hɔ ɛna me frɛ m'akumaa no na me se yɛse Junior wɔ wo nkyɛn ɔse ae Junior deɛ ɔwɔ ha nti wo daada ɛna me se yoo mama abɔfra no nso ɔyɛ sickle cells me ara na mɛtumi ahwɛ m'adeɛ nti saa na abɔfra no kɔ tenaa hɔ no me nim adwuma a wɔde akwadaa no yɛ akwadaa no ma kwan a ɔba me hɔ ɛbɛdi akwama na ɔsan akɔ nti ah last bi me frɛ me ba no so ɔmmra a Ɔse maa me mma. Afei koraa de me ba no asɛ wohwɛ deɛ ɔyɛ no asɛ ne werɛ fi me koraa sɛ ne maame ne me. Na mese daabi Na ɔkɔɔ hɔ nkwadaa na wei ma. ɔkɔɔ hɔ kɔsraa no pɛn? Me ba no. Wode no kɔɔ hɔ wankɔ hɔ da? Mankɔ hɔ. Ɔdii sɛn? Ɔdii 2 years wɔ hɔ. Ei na wankɔ hɔ anni dwa ankɔma wo? Mama mankɔ hɔ. Ɛneɛ woanyɛ Na adeɛ bi. ɔba a metotɔ ntaadeɛ ne mpaboa na mede ama no na ɔde kɔ. Nti ɛyi ɛyi ɛka ne sɛn Easter yi mu ɛna mefrɛ no sɛ ɔmmra. Na ɔ, me, me papa firi aburokyire aba sɛ memfa wɔn mmra Kwawu na wɔnhwɛ. Me nso me papa yɛ Kwawuni. Ɛna akwadaa no koraa mefrɛɛ no na ɔmpɛ sɛ ɔbɛba. Nti onua panin no nso kɔɔ hɔ, ne papa no hɔ. Ɔbaeɛ no ɔse, Mama, kɔfa Junior. Ɛna mese, Adɛn? Ɛna ɔse, Junior ne so ate. Ɛna me nso, Yoo. Ɛna mefrɛɛ no, me mama akwadaa no phone nti mefrɛɛ no na mese, Junior, ɛyɛ a bra na yɛnkɔ Nana hɔ wɔ Kwawu. Ɛna mefrɛɛ m'akumaa no. Nti mefrɛɛ m'akumaa no mmienu, wamfa me kɔɔ. Nti me deɛ agya, ɔyɛɛ na mese menim sɛ ebia ɔnim sɛ mebɛbɔ onua bɛɛma no charge nti wamfa. Nti me mabɔ akwadaa no amaneɛ dada. Nti me ne me bra baako baa kurom. Nti yɛbaa kurom na akwadaa no frɛ me sɛ mama maba fie mabɛsi w'akyi na mese yo. Mekɔeɛ a maa mehuu me ba no me werɛ hoe. Ne so ate Ne so ampa. ate, ne tirinwi afu, ayɛ basaa. Ne kotodwe anim nyinaa sɛbe wohu kasɛɛ no. Ɛna mese ah Junior adɛn? Na ɔse maa me yare. Ɛna mese yo. Ɛna mede no kɔɔ hospital. Deɛ maa no nnuro, kyokyo nnuro bi na metotɔeɛ. Ɛna mefrɛɛ me kunu yi. Ɛna mese Kwame, Junior baeɛ ɔyare. Eso ate. Na term bi a akwadaa no nso bɛba ha biara no, ɛyɛ a ɔbɛyare ansa na wakɔ. Na me na ɛyɛ a mempɛ sɛ mɛka ho asɛm. Wokɔka a, agya ɛbɛka sɛ ebia akwadaa no obi reyɛ no biribi. Nti hɔ na panin no me ɔrebɛkɔ sukuu na mekɔgya no kwan. Ɛna ɔse mama, me deɛ Junior no waba no ma no nkɔ bio. Ɛkyerɛ sɛ Junior wɔde no bɔ dan so, ɔyɛ carpenter adwuma. Ɔsɛ. Wanya mfie sɛn? March yi na ɔnyaa 14 years. Ɔbɔ dan so. Ɔbɔ dan so na ne soa ne ba baako yɛ carpenter ni nti ɔkɔ a wɔma kwan a nti na Junior yɛ a wɔma kwan nso ɔma a ɔmpɛ sɛ ɔbɛba no. Na ɔno akwadaa saa deɛ ɔkɔ ɛdeɛn na ɔbɛtumi ayɛ? Me deɛ menim. Ɔsee sɛ wo ba no ɔyɛ carpenter adwuma. Junior nso nni ahoɔden. Na mese daabi. So ɛna mebisa sɛ Junior wobɔ dan so? Ɔse aane. Wotwi aboboyaa, saa akwadaa no twi aboboyaa nyina. Yɛse makumaa ne kunu tɔn cement. Nti sɛ wɔn bɛtɔ a, na akwadaa no wɔ fie a na ɔno na ɛde kɔ. Ei, Ɛna moko mese moko ah, nya kwanhyia bi. Ei. Ɛdeɛ ba na mete ase a menwuiɛ. Na me ba bɛfa nkwanhyia mu sɛ mama na me werɛ aho. Na mehwɛ deɛ na me ba no ayɛ no a na ɛnyɛ ma me na mese daabi. Mefrɛ me kunu no too n'anim sɛ mesrɛ wo, akwadaa no ba hɔ biom a, hwɛ no woamma no anyɛ saa adwuma no, ne wo nuabaa no nkasa. Mekaeɛ, mennye nni sɛ bɛrima kɔhwini ma wanka. Enti me ba no wɔ me nkyɛn na mese daabi, merehwɛ adeɛ. Mahwɛ akwadaa no 2 weeks, m'akumaa no amfrɛ me o. Sɛ wɔfrɛ akwadaa no ne no kasa. Nti n'ano berɛ dɛ yɛtwaa mu yi, ɛnnɛ ne nnawɔtwe pɛpɛpɛ ɛna ɔfrɛɛ me. Ɔfrɛɛ me ae, Linda wo ho te sɛn? Na mese ɛyɛ. Na adɛn na ɔfrɛ akwadaa nso ɔfa phone mmrɛ me? Adɛn na woma Junior ne mma nso a woma no te hɔ a wɔnkɔ sukuu? Na mese sister, Junior sɛ mehu sɛ wofrɛ no. Wofrɛ no. Wafrɛ me da. Wafrɛ me da. Ɛna me nso sɛbe menim sɛ memfaa me ba mmrɛɛ wo nti no, ɛho nhia sɛ mebɛfrɛ wo, nti ɛwɔ sɛ me ara na mehwɛ me ba. Ɛna barima no nso na me ne no awoɔ nti mefrɛɛ no bɔɔ no amaneɛ sɛ akwadaa no yare. To aba. Nso ɔmfaa ne sika biara nso mmrɛɛ me, but agya, me na mepɛ. Ɔbaatan. Ɔbaatan. Ɛna mama, me deɛ mehwɛ, ae, wo ara na aba no no, sɛ wobɛhwɛ no ahwɛ w'adeɛ, me deɛ ɛnyɛ m'asɛm. W'akumaa no. M'akumaa no. Nti mama, me deɛ mankasa, manka hwee, ɛfiri n'ano a, ae. Akwadaa no ɔbaa a wose ne ho mogya aweɛ no, akwadaa no ɔbaa na atwe me me na metwe ne ho mogya anaa? Na mese me deɛ menim. Efi n'ano ae, ne ba baako sɛ wasɛne 50 cedis ama me ba no nti no, ɔnsɛne sika no ma no. Ɛna mese ah Akua Nyam, ɛdeɛn asɛm na ne medi no saa no? 50 cedis. 50 cedis mama. Akwadaa no abɛtena atwi abobo yaa Ae, abobɔ yɛtwe daa abobo soɔ. yaa, ataade papa biara nhyɛ akwadaa no a, da biara ɔba abɔkyi afaa na ɛhyɛ ne nan aseɛ no. Na me ma tɔ mpaboa. Ɔbaa deɛ na ɛhyɛ ne nan ase. Abɔkyi no bi mama. Ɛna da biara koraa ne de foro kaa fi kɔ no ngo ba me nkyɛn wɔ dwo so o. Na me ma tɔ mpaboa ahyɛ no na ɔde kɔ atɔ ataade ama me. Ɔbɛba no na asɛe na masa atɔ foforɔ ama no. Saa na aka Ɛna kyerɛ. saa nkoraa no koraa nso deɛ ampa nkyɛ biara na ɔmo ayɛ ane me kra ɔmo mu mogya Ahaa, awu. ɔnni Eti ahoɔden. ɛnyɛ adwumaden asɛm Saa. koraa. Enti me deɛ ɛyɛɛ saa no, me koraa mama bi wɔ me mogyaa mu. Ebi wɔ me mogya mu nti me awia sei mefa wia so kakra bi Na a, wayɛ mmere. na mayɛ mmerɛ. Enti agya, me de ade no yɛɛ saa, mankasa bio. Ɛnna ɛhyee me, ɔkaa asɛm no, mama ɛyɛɛ me ya. Mefrɛɛ no, wamfa, na mesɛnde no audio sɛ, Na wo Akua Nyame, memfaa me ba mmrɛɛ wo o. Memfaa me ba mmrɛɛ wo sɛ hwɛ me ba ma me. Enti deɛn nti na wo ne me bɛka saa asɛm no sɛ akwadaa no woasɛnde 50 cedis ama no? Me ne wo nua barima gyaeɛ 16 years ni. Akwasi kɔ secondary school, me ara na makɔgye aban bosea de me ba no akɔ secondary school. Wo nua barima no, ɔse ɔde ne sika abrɛ me ha. Ana wo, mabisa wo sika da sɛ ma me sika nhwɛ me mma? Memmisaa wo sika da. Ɛna akwadaa no koraa no yɛse yɛnka memfaa me ba mmerɛɛ wo nti na me koraa me ba no baeɛ a ɔyare no memfrɛɛ wo no. Saa. Ɛna makuma yi wankasa o, ɔbɔ tiaɛ wankasa na ɔkɔ frɛ ne kunu no nyansani no ba na ɔbɔɔ ne kunu amaneɛ. Ne kunu no mmom na ɔne me ba bɛtwe manso. Ei! Ae sɛ me ba Ɔno no bɛɛma ɔbɛhyew gya Ae no. ɔbɛ me ne no mmienu bɛhyew gya no ɔno na ɛbɛtwe manso wɔ asɛm no mu mama ɛbɛkeka fo de akyerɛ me sɛ ae akwadaa no baeɛ no Ɔno no ne ɔde no sua adwuma. Ɛna mese memfa me ba mmra ɔse fa no sua adwuma Na ma ada koraa no ɔnkɔ sukuu. Ɔkɔ Maame sukuu. Linda, nti adwuma bɛn na ɔde no sua? Ɔse carpenter adwuma no ɔno ne ba akwadaa bi a ɔwɔ ne nkyɛn bi asua carpenter adwuma. Ei ei obi ba Ae. na ɔkɔforo soro na ɔbɛhwe fam wu a, Amama, me. wobɛbɔ ne maame amaneɛ? Hmm. Ao Awurade Me Nyankopɔn. blame wɔn, me kunu no na me W'akonta blame no no. a, n'akonta no a. Yes, ɔno na me blame na mekaa sɛ me mblame mo. Me Akwadaa mblame mo 15 kyerɛ years sɛ. ne gyina dan so rebɔ so. Me se mama akwadaa no aba me nkyɛn na me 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 ma me kunu no akonta no me makumaa ne kunu no afa fon afrɛ me sɛ nneɛma bi rekɔ so a wɔmpɛ. Ɛdeɛn nneɛma na ɛrekɔ so ɛdeɛ bɛn nti na me akwadaa no aba me nkyɛn mannye permission amfiri wɔn no hɔ. Ah! Ah na me makumaa no wɔ fon no akyi na ɔredi m'atɛm. Ɛhye me na me nso me yɛɛ no bi mama maka sɛ manyɛ no a na meboa because adeɛ a ɔde yɛɛ me no ɛyɛ me ya ɛna me ba no baeɛ the way a na akwadaa no se ayɛ Ɔ, meyɛ ɔbaatan, me nsono mu yɛ me ya. Ɔmaa ne home so a ɔbɛsama me dwoso ahemfie sɛ memmɛdidi n'atɛm. Nti moaka wie? Yɛnka nwiei. Wɔde asɛm no ahyɛ nnɛ nnawɔtweɛ. Na ɛnneɛ adɛn na woasan de aba TV so? Mama, deɛ nti a mede aba ne sɛ, akwa, ɛyi, me kunu no, Nkwadaa no wɔnhwɛ wɔn. Ah, nti wei deɛ ɛnyɛ saa asɛm no. Ɛnyɛ saa asɛm no nti aha. Ba na mepɛ sɛ mekyerɛ mu a wote nneɛma bi ase aha. Okay, okay. Wɔnhwɛ nkwadaa no. Ɛna sisi a wei na bɛka me ho wɔ ha. Nti ama pressure. Ɛnam sɛ ne nua baa no de me aba ti red ɛyɛ ka ne sɛ ahemfie nti no. Sɛ sɛ wanya post. Mefrɛ no a ɔmfa. Wayɛ n'adwene sɛ ɔmfi nkwadaa no biara nti mepɛ sɛ mofrɛ no na mobisa no sɛ nkwadaa no wɔmpɛ wɔn a. Wɔnka. Ɔnka me deɛ mepɛ. Asesa wɔn din. Na me nsesa wɔn din. Tiatia. Simple me ne no nni asɛm biara because matumi ahwɛ panin no ama no adu secondary school a wei nso mɛhwɛ no. Nyame Na bɛboa school me ama. fees ne adeɛ deɛ ɔtua? Ɔntua, ɔntua hwee o. Ei. Mama ɔntua hwee o. Na ne mma no a wawo wɔn ɔnhwɛ wɔn? Ɔhwɛ wɔn, wawo mmienu a ɔne ɔbaa no wɔ hɔ no wɔn deɛ ɔhwɛ wɔn, me me mma no deɛ ɔnhwɛ wɔn. Waku me asɛm a ɔne wo di yi mente aseɛ. Ah. Aseɛ ne sɛ, sɛ deɛ woka yi yɛ nokorɛ a. Mama nokorɛ paa. Me ba no koraa wɔ ha a ɔbɛyi ano. Ɛyɛ nokorɛ paa, me mɛgyina metwa ntorɔ mama. Ei. Kyerɛ sɛ ɔmo mpɛ sɛ akwadaa no bɛba me hɔ. Wo wawo ba. Ae. Nyɛ sɛ wapam no. Daabi mempam me Mo ba. ara na mo akwadaa no aba mo hɔ na Aba mo mo nso hɔ, aa mo nso moagye moagye no. no. Ɛna me nso Ɛɛfɛ, ɔwɔ ne ɛɛfɛ. soa hɔ. Saa. Nti But m'akwadaa adeɛ no a aba mode me hɔ. akwadaa no reyɛ no, ano ɔden. Ano ɔden. Akwadaa ɔnni ahoɔden. Saa. Mepaakyɛw Abigye momfrɛ no ma yɛyɛ. Kwame dada frɛ no ma yɛn moanya no bra no ɔno nso ɔkɔnɔngo hɔ bi. Mpakyɛ a ɔkɔnɔngo. Yo tena ne sei ma mpakyɛ. Mpakyɛ ɔbaa yɛn ti o wanya no wanya no ok yɛn fa no. Hello bra Kwame good afternoon o. Afternoon. Me dɔfo mpakyɛ na ho te sɛn. Nyame adom o. Yo, yɛfrɛ me Ɔhene Ni. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV Kumasi. Yɛfrɛ me Ɔhene Ni, Ɔhene Ni. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV Kumasi. Sompa Clinic. Sompa TV. Sompa TV. Mepakyɛw ae. Ah. Madam bi aba me ha yi, ɔsɛ yɛfrɛ no Linda Agyei. Ɔse Awurade ahyira mo nkɔdaa mienu, panin no wɔ 17, ketewa no wɔ 15, na seesei ɛhwɛ no nyɛ papa, wode ketewa no kɔmaa wo sister, emu nsɛm no ayɛ bebree, eti n'asɛm yɛ tiawa, wonhwɛ nkɔdaa no, nti yɛmusa wo, sɛ wompɛ nkɔlaa no a, ewiase nyinaa yɛ adansefoɔ, paa mu ka na wɔntie, na sɛ ɛne wɔbɛsesa nkɔlaa no din a, wahu sɛ ɔno ara na ɛhwɛ ne mma, wadaworoma, ɛno nti a na ɛfrɛ wo. Wɔse wonhwɛ nkwadaa no, wontua sukuu fees, wonyɛ hwee. Enti yɛn yɛnyɛ adansefoɔ ne wiase ɛmusa wo sɛ nkwadaa no ɛmaa mu waa. Sɛ wopɛ wɔn a, ka na wahunu sɛ nkwadaa no ni papa, ɔno ara na ɛhwɛ wɔn. Sane sɛ ɔse wontua sukuu fees, wonyɛ hwee. Ɛna deɛ ɔka no nso yɛnkaa sɛ ɛyɛ nokorɛ. Nti wadaworoma ti ne yɛfrɛ wo sɛ bi a nkyerɛmu bi wɔ hɔ a na Kwame ada ama. Ayo. Ɛna wo mu no wo gay wo fɛ wo fɛ ɛyi no bɛ ketewa no ɔn wo fɛ no siki sɛ nka bɛ na nka no de mi kwan pa mi bɛ ma nsa na mi ne nyina wɔ ha no nka bɛ na nka no ɛna ɔba ɔba wɔ nkyɛn ɔba wɔ nkyɛn na mi de mi de mi nim deɛ mu yɛ no no ɛɛ mi ti mi nim mi nim sisa no mi nim deɛ ɛte mu ntɛm asɛ ɛna bɛ bi si mu ntɛm ɔn. Nti wo mo ma kwan so mo ma kwan mmaa bi. Mepaakyɛ o mepaakyɛ o kwa nana kwame e wo ba no wonim sɛ ɔyɛ sickle cell. Adase. Wo yere Linda sɛ wo ba no wonim sɛ wɔyɛ ahotutuo yadeɛ bi wɔ ne so. Ah, me yere na na ayɛ kan. Ketewa no wo ba ketewa no ahotutuo yadeɛ wɔ ne so ɔyɛ sickle cell. Eti wo kura anti wo nim sɛ ɔwɔ saa yadeɛ no. Me hello. Me se na wo nim sɛ na akɔdaa no wakonta de ne bɔ dan so ɛno so yɛ awɛ. Ɛdan so wɔde ne yɛ kapenta adwuma na wo yɛ awɛ. Wonyɛ awɛ nso sɛ akɔdaa no wɔtwi abobo yaa. Mennim biribiara deɛ ɔka yi. Eti seesei wo ba no, Wo mma no, da bɛn na etwa to a womaa wo yere sika sɛ nkwadaa no, sɛ wɔn adidi sika o, anaasɛ sukuu ho asɛm? Akwadaa no, akwadaa ketewa no wɔ me sista hɔ nom. Wo deɛ, sɛ ketewa no mpo na ɛwɔ wo sista hɔ a, panin no, da bɛn na etwa to a? Ɛwɔ, ɛwɔ ɔbaa no hɔ. Ɛhɛ, eti sɛ wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ ketewa no wɔ wo sista hɔ na wo sista ɛhwɛ no ama wo a, panin no nso ɛ, da bɛn na etwa to a womaa ne sika, wo yere sika sɛ bia ne sukuu ho adeɛ bi? Sukuu asɛm no deɛ, ɔba no deɛ sukuu no, ɔbaa no ara na ɛbɛ, ne deɛ biribi nhia ma ɔba no fɛm no sɛ obi a ɛho. Bɛbla, ɛno deɛ yɛnka ne saa ma nea mahu deɛ, yɛmfa ntutu ka. Na susu ampa sɛ woawo mma, akwadaa nya 17 years sɛ me deɛ menni adwuma biara, ɛne ɔbaa no ara na ɔfrɛ na mewɔ bi a, Dabi, ɛno deɛ wode akwadaa no sɛbe wo tadua sɛn w'ahan na ade akɔtwe no aba wiase no deɛ, ɛyɛ w'asɛdeɛ papa. Wo mma mmienu no a wo ne wo yere no awo wɔn no, wonhwɛ wɔn? Nana Kwame, wo mma mmienu a ne wo yere yɛ ɔte yi ɛne ne te no, nkoraa no wɔn nnidi? Woyɛ wo mma mmienu yi a wo ne wo yere yɛ awo wɔn yi, nkoraa no wonhwɛ wɔn, wɔn nnidi anaa? Bra, bra, gyina yie, gyina yie. Mese, wo mma mmienu no a wawo wɔn no, saa nkwadaa no, wɔn nnidi anaa? Wɔn nnidi, wɔn wɔn aduane nni, saa wo mma mmienu no. Ansa wo sɛ wɔnyɛ adwuma, eti ebisa sɛ wɔn no wɔn nnidi anaa? Aha, nti wɔn didi no, wɔadi wɔn di wɔn nnidi. Hwɛ. Ɛte ase, ɛte ama bɛte ɛte ase hwɛ, bla, sɛ woanhwɛ yie ne yɛdi maame anim de ne kɔgyina ɛde wo kɔ kɔɔto berɛ a kɔɔto nkrataa, wontumi mɛgyina kɔɔto gyɛɛgye anim nka sɛ menya adwuma biara o. Deɛ woyɛ wo ho no, deɛ woyɛ wo ho no, sɛ wobɛkeka wo nsɛm yie a, keka wo nsɛm yie. Na obi nkɔ kɔyɛ adwuma ɛwɔ post office na ɔmɛgyina katua. ɛwɔ ɛyi famerikfoɔ ɛwɔ fese why papa sɛ ɔtadua kɔtwe ba ba wiase a ɔbaa no yɛ bi sɛdeɛ woka sɛ maame no na ɛyɛ biribia maame no na ɛyɛ biribia bɛnkɛtɛkyi asɛ bi eku wohyew abɔ ɔtoɔ deɛ ne no no saa no sɛ ho ɛgye sɛ yɛbɛyɛ ne dɛn nkwadaa no hwɛ mu no wada ama Seesei nkwadaa no hwɛ mu no, yɛbɛyɛ ne dɛn? Nkwadaa no hwɛ mu no. Ah, yɛyɛ ne dɛn? Ɛno deɛ papa yɛmfa nkasɛm sɛ akwadaa ne maame te aseɛ no Ghana mmara bi anu ɛwɔ sɛ akwadaa maame te aseɛ ɔnkɔtena abi kyɛ mo saa frɛ no foforɔ na ɔnyɛ adwuma no a wɔhyehyɛ no a wɔhyɛ da sɛ wɔntee no Wɔsɛ ɛnyɛ yɛ a mo kate na mo frɛ no. Mo wo mo mma adwerɛ twe abaa bɛsi mo so sɛ monhwɛ mo mma. Ɛna menyɛ adwuma bia na menyɛ adwuma bia. Wonyɛ adwuma bia so wonum atɔpa gu. Ampɛ brɛ ohuri siw so agyatadie ɛnyɛ asɛ nketewa. Sɛ hyia sekan so ɔkyira dɔ aboa kwakuo. Obedwi deɛ ɛyɛ fɛ no. Me sɛ champa ɔdeɛ tete ho. Aha. Baya kasa wa ya BJ frɛ me. Aha, my lady. Debia ah debia se ya na ɛbɛyɛ. Egya no ɛbɛ ɛbɛto ɛbɛto no kɔ no hoɔ no. Hmm. My lady debia se ya na ɛbɛyɛ o. Ah, n sɛ sɛsi yɛ yɛaka sɛ n'ano loto okotwa a yɛ wadi a. Hmm. Kɔɔ nka sɛ wɔnte. Nanso so ɛyɛ ɔno ara ne mma a ɔde ne tadua kɔkɔɔ no aba wiase no? Ɛno deɛ n'aso asi. Sɛ ɔbaa no a na ɛyɛ biribi o. My lady, mmaa bebree abɔ fam wɔ ho a wɔredi yaw a wɔn abrabɔ asɛe agyigya nyinaa yɛ mmarima a sɛbi wɔn adwene wɔ fam sei ara. Enti deɛ bɛn nti na wo ne ɔbaa bɛwo na gye yɛ kɔhan kete firi ahemfie bɛpa kyɛw barima ɛnnɛ yi, gye wohwɛ wo mma yi, barima ɛnnɛ yi, yɛpa kyɛw, gye wohwɛ wo mma yi ansa na woanya adwene bi sɛ Mewɔ mma wɔ wiase a ɛwɔ sɛ mehwɛ wɔn. Woatumi afa wo ba a ɔno no ɔwɔ sickle cell de no akɔma wo sister ama yɛde no rebɔ daa so o. Twi aboboyaa, aboboyaa twi huhuhu wei. Ei! Ne nyinaa papa yi pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔntee. Nana Kwame. Seesei mese ne korakora, nkwadaa no hyɛ no. Yɛreyɛ no dɛn? Wo se wonyɛ adwuma nti wontumi nhwɛ wɔn anaa na yɛnni maame no akyi na yɛnkɔ kɔɔto nkɔgye krataa mmerɛ wo anaa wobɛhwɛ wɔn? Nti ɛno nti ma ɛno mo ne hwɛ mu ayɛ basaa saa no. Sɛ nka wɔde wɔde ma wɔde ma me bi a metumi Gye ahwɛ. wɔde nkwadaa no ma ɛyɛ dɛn a? Ɔde nkwadaa no ma me sɛ mehwɛ wɔn. Wo se deɛ ɔde tɔ aduane adi kura wonnya, wonni bi no, yɛsan de nkwadaa no brɛ wo deɛ ɛndeɛ wobɛtumi ahwɛ wɔn. Na kyerɛ sɛ wowɔ bi, na nkwadaa no wɔ wɔn maame hɔ na ɛyɛ wahi. Maame no nso te ase no deɛ papa, wontumi mmɛgye wo nkwadaa sɛ ɔbɛhwɛ wɔn da. Enti deɛ woyɛ no, woyere wo nsa mu a, yɛbɛbu mu, yɛbɛkyerɛ no kwan, na yɛde yɛ ɛnɛ kɔpem ɛbenada wobɛnya nkrataa wɔ kɔnɔngo hɔ. Why? Sɛ saa na wobɛka deɛ a, woa w'anum asɛm yɛarekɔdo o, wo se wonhwɛ wɔm, maame no ara na ɛhwɛ wɔm, enti ɛno koraa ɛyɛ n'adanseɛ sɛ wawo nkɔdaa na baako adu 17 na baako wɔ 14 na wɔbɔ dan so sɛ kapenta. 14 years akwadaa gyina dan so wobɔ soɔ kapenta na wo a woka sɛ wo ba no na ɛhwɛ wɔn deɛ maame no wadi pem awie eti wo se sɛ nkwadaa no wɔ maame no wɔn ti nhwɛ wɔn deɛ a yɛ deɛ yate na wobɛgye wo lɛtɛ ai na akɔ ame bɛgye wo lɛtɛ eti so me se wobɛhyia yɛn wɔ court sɛ wo se nkwadaa no wɔ maame no wɔn ti nhwɛ wɔn yate. Afei deɛ wontumi kasa wohoro so electric afei deɛ wohoro so yɛbusa wo no wo se nkwadaa no wɔ maame ne wɔn ti. Ah na ada asɛm a woka awura fi wo se nkwadaa no wɔ ɔmo maame wɔn ti na ɔmo hwɛ ayɛ basaa eti agye wɔde nkwadaa no brɛ wo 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 kasa nso wo se wo ho kyerɛ wo na wonyɛ adwuma biara eti yɛsan de saa nkwadaa no brɛ wo de a wobɛdɛn na woahwɛ wɔn mu wadaworoma ɛhɔ na mpɛ sɛ mbusa wo. Deɛ meka no kyerɛ sɛ me no me nkwadaa no akwadaa no kuta no kura san ba me hɔ no me no me deɛ me nso meka sɛ akwadaa no wɔnkɔ wɔnkɔ o ɔma me na bɛrima no baeɛ yɛ me nti me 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 nka nkyerɛ obiara sɛ obiara nkɔ afiri me nkyɛn kɔ. Ei, berɛ yi ɛbɛkɔ o. Daabi o, na wo se wɔn nipa no wɔn wɔnum sɛ wonyɛ adwuma biara, eti nkwadaa no nsan mɛtena wo so no, wobɛda ahwɛ wɔn. Menyɛ adwuma biara na akɔtɔ ne wɔn nkyɛn no, ne ama no kwan na sɛ wama me ne bɛpaa no. Daabi, akwadaa 14 years no a wakonta ɛde ne bɔ dan so no, ti kɔ ɔbaatan no ɔntena ɔne ɛmfa wo ba no ɛnyina nkyɛnsee so, ɛdan so mmɔ so. Wow. Ma bra ɛbena da wobɛnya kɔɔto lɛtɛ why because wonyɛ ready sɛ deɛ yɛka no wobɛte aseɛ abrampa forget no tumi soso no so ah wote wote aseɛ deɛ yɛbusa wo ne sɛ akɔdaa no wobɛyɛ dɛ no woahwɛ wɔm wo se wɔm wɔ maame no hɔ deɛ abrampa metumi soso wei so ɔbayɛ akasa hmm. hello aha yɛtie wo na wafle Network na ayɛ dɛn? Mese wo se akɔdaa no ne maame agye wɔn abɔ so nti na ne fɛ ne hwɛ no ayɛ basaa. Nti sɛ maame no de nkɔlaa no bɛma wo de a, wo wo kasa mu nso wo kasa no wo se sɛ wonyɛ adwuma papa bia. Ɛna mebusa sɛ, nti yɛde saa nkɔlaa no ma wo de a wobɛyɛ dɛ ahwɛ wɔn? Ɛhɔ na mepɛ sɛ mbusa wo. Ɛno nti na ɛno nti na baako na ɔno na Mr. Stay no ɔyɛ no no. Ɛno nso deɛ mmara kwan bi ani. No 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 Mr. Hɔ no deɛ nti na deɛ nti na. Tie Bla Kwame Bla Kwame Bla Kwame tie tie asɛm no Ghana mmara mu no wo wo te ase ne maame te ase sɛ bi a maame no wɔ yale wabɔ dam yaleɛ bi aka no ato hɔ wɔ berɛ a wo wawu a ɛna ɛno koraa no sɛ ɔbaa no nso maame ni hɔ a Ɛneɛ yɛgye no de no akɔma wo sister na ne maame a ɔwoo no te ase wɔnyale biribi ɛnyɛ no wɔsɛ megye no akɔma me nua baa wɔkɔɔyɛ no nso nyɛ sɛ akwadaa no ɛyɛ ahogon akwadaa 14 years wɔbɔ daa so wɔbɔ daa so tua bobo yaa Bra frɛ a wofrɛ yɛn no ɛne ɛne korakora mese ne hwɛ no wo se wonyɛ adwuma a kɔɔto deɛ wode wo ba ba wiase no wontumi nka sɛ wonyɛ adwuma eti ɛbena da yɛbɛbrɛ wo kɔɔto krataa because frɛ a wofrɛ yɛn no nyɛ asɛm biara na wobɛka eti ɛbena da yɛde kɔɔto krataa bɛbrɛ wo kɔrɔ wo hɔ. Ɛwɔ wo hɔ Bi a me nuabaa bisa no, bi a naawɔtwe sei na menya, m'adwuma wɔ fam, nti kakrakra wɔnsom, ebi yɛ yie a, na wo deɛ woayere kokɔ sɛ obi maame te ase no, yɛmfa no mmra na fa kɔma wo nuabaa wɔ berɛ a ɔte ase a ɔnwuiɛ. Ei, enti. Eti ɛwɔ wo hɔ na Kwame ɛwɔ wo hɔ bi a sese no na awɔtwe bi ase na menya. Maame maame Linda wɔse na awɔtwe bi na wopa na abosome bosome wɔse bosome o na awɔtwe o sɛ bɛba ne hia ti wode bɛba a ti sese no wode bɛba da bɛyi yɛnhwɛ w'anim bosome ama ɛde kɔɔto krataa brɛ wo yɛnhwɛ wɛ wode bɛba bosome anaa naawɔtwe na saa ama a yɛde n'akyi di akɔ wode natɔ ya maame Linda bɛtena ase gyina so na yɛhwɛ no ama ka a yɛhwɛ wo na bosome no ama a yɛde no akɔ lɔya asafo gyamfi ɔde wakɔgyina kɔɔto no abɛyi ano wɔ hɔ mepaakyɛw Linda wɔse ɔtie wo kun bosome anaa naawɔtwe bisa nɛ. Kwame. Yes. Sɛsi a wose bosome na wode bɛba anaasɛ naawɔtwe? Akokɔ na ɔkye na akokɔ yi. Tie tie ɔhu sɛ Junior baayɛ nyina mefrɛ wo woamfii me sɛ meyɛ nipa da bia meka kyerɛ wo Junior baayɛ wonim sɛ Junior so ba ɔbɛkɔ school o sɛsɛ mede ɔno nso kɔ akɔto school mu hwɛ n'ano sɛ Akwasi Akwasi frɛ wo school mu sɛ dada meyale menni sika saa da no na ɛnyɛ sika na ɛwɔ me phone so anka akwadaa no bɛwu aka hɔ Wamma no. Wamma no akwadaa no bɛba fie Ɔse ɔni lɔre fɛ, me hyɛɛ da frɛɛ wo sɛ sɛne akwadaa lɔre fɛ, wo maa me. Ei! Kwame, nneɛma a wode yɛ me no afe deɛ asi o, afe deɛ asi, me ka kyerɛ wo. Oh, ɛneɛ kɔ, Asi, deɛ wode yɛ me no ɛɛya. Ababa, mo menfa no nkɔ Na wo kɔɔto nua because baa sɛ anya deɛ ɔtɔ ɔmo lita yɛ no. bɛsa ma me ahemfie se yɛmmɔ me ka, me frɛɛ wo ka kyerɛ wo sɛ Kwame, me papa se wɔbɛhia wo ahemfie hɔ, wo ka kyerɛ me sɛ wo deɛ wontumi mma na ɛnyɛ w'asɛm. Ɛnyɛ wo na akɔtwetwe nsɛm wei nyinaa baeɛ, Asare Daako. Ɛnyɛ wo na akɔtwetwe baeɛ, sɛ nka wohyɛɛ nkwadaa no a, deɛ mede too w'anim mmerɛ bi a atwam sɛ mesrɛ wo, Boa me Akwasi kɔ sukuu gari koraa wantɔ Bɛɛma a me ne no teɛ na ɔtɔ gari de brɛ akwadaa no deɛ me ne no teɛ wɔnwo akwadaa no ɔnyɛ ɔno na ɛwoo no no ɔtumi ma me sika sɛ fa sɛnde Akwasi wɔ sukuu mu wo sika sɛn na ɛba Ei na ɛne wadeɛ me nya saa ɛdeɛ adeɛ a wowɔ ni. Ɛne me nya saa adeɛ no wawu atu agu me so sɛ me memfa nkwadaa no a me se bɛ sign paper na mehu sɛ nkwadaa no nyɛ wo mma 17 years ni o Akwasi wɔ 17 years wohwɛ akwadaa no Akwasi ba wo hɔ a sɛn na wode ma no? 200 cedi, 100 cedi, wotumi to fo ma me sɛ menni bi wɔ hɔ, adɛn menkɔ wia anaa? Me deɛ menkɔ wia, sɛsɛ menni baabi a mekɔ akɔ wia bi. Bɛɛma no a me ne no te nso sɛ n'adwuma sɛe, ɔyɛ driver ni, ɔte fie, ɔnya bi ma me, Linda, manya bi ama me ma no. Lynn Nyabokyerɛ, Agya Kwame, Naa Kwame, na du kuro bɛn na wogyina mu a wodeɛ wo nko ara wo line no yɛyɛ saa? Asɛm a ɔbaa yi ka nyinaa ɔn sɛ ɛnyɛ fɛ. Na wa wa wo mma no ayɛ sɛ papa yɛde sista yi akyi de no kɔlɛ as. Sukuu a ɔbɛ ɔgye 20 cedi ɛna book tɔ ne ade ade no woka koraa Ne wɔnfii wo. nyinaa nso ɔntɔ bi. Wɔntɔ bi mama Ei wɔntɔ bi. asɛm bɛn ni. Wei ne ba ɛma kwan a ɔba bɛkɔ sukuu panin no. Linda wo deɛ sɛ ɔka sɛ ɔbɛsese weinom nyinaa deɛ a wɔ wura yi a wɔhoro Mama so yi. sɛsi a makɔgye 10 million obi hɔ de totɔ nneɛma na akwadaa no de kɔɔ sukuu o. Wɔse wɔntua, meka kyerɛɛ no wɔse wɔnni bi wɔ hɔ, wɔmmɔɔ so koraa bɛsi nnɛ. Seesei nipa no nso twe me so ɔgye ne thousand. Enti ɛno deɛ wodeɛ fa no twere hɔ. Seesei bosome no sɛn na wɔmfa mmra? Ɛwo mmienu no. Bosome wɔn mmienu mɛgye no thousand. Bla, wɔse bosome nkoraa no mmienu thousand, ɛdeɛ sɛ tufoɔ bu. Mm. Hello. Bosome nkoraa mmienu thousand. Ah, wɔn mmienu. Obi afa 500. 800 bosome. Maame Linda wo deɛ som gye tie. Sɛ ɔde kɔnkɔnsa ne furu dua deɛ ma ne ni kan. Eti wo deɛ 800 a yɛn nyinaa yɛ adansefoɔ. Eti bosome yɛ di kan no da bɛn na ɛbɛba? This month, this month. Na this month sɛ woma wɔn sika nti yɛgye this month yi. This month deɛ ayɛ yi nti no. Ayɛ deɛ yi ɛnɛ yɛ 19th no bebrebe ɛwɔ mu no ɛyɛ asɛnketewa. Ɛnu baabi a. Obi na ɛbɔ wɔn ano ba sɛ 30th ɔbɛma sika nka abɛka sɛ wei deɛ ahye agu nti twɛn na bosome foforɔ na ade ama me sɛ nka abɛkɔ akɔgye o na akɔ ame. Month yi no. Madam, wɔ wɔ po tɛtɛ ama ɔkɔbɔ bɛsɛm de akɔ akɔ de akɔyɛ ayi hɔn nam yɛ. Mese Linda, wo deɛ yɛ komm. Eti wo se next month a, next month date bɛn na wode ma no? Bosome deɛ no. Bosome no so yaa. First. Linda, wo wo wɔ yɛ support. First, ɛso afrɛ no. Second, frɛ no. Ma no up to on the fifth. Bibi ansi a. Seventh ɛyɛ dwoada. Bra yɛmfa no nkɔ court ne yɛhu sɛ tua na ɔnyɛ dɛn ɔntua ɛnso nnipa ɔyɛ nipa wɔn na ɔde akoraa no yɛ dɛn ɛbɛ wiase eti woyɛ bi a ɛsɛ ɔno nso yɛ bi na yabrɛ ɛne mmarima binom a wɔn abrabɔ te sɛ Nana Kwame Nana Kwame awurade mmoa wo ae ababa bɛte no. Nti my lady my lady mu wie so a mɛtwa family picture na ogyina mu. Ogyina mu ee ayefra papa adenkye agu so. My lady mi da ase. Yoo na abra nti maame lɛn yɛnyɛ ne saa gye producer number na wo deɛ yɛntwɛn na meyɛ fun bɔne deɛ. Na mesrɛ wo ahemfie no nso moma no nyɛ bɔkɔɔ wae kam deɛ ɛbɛyɛ kora nka monyi mmerɛ fie na wei deɛ Ee, wei ahemfie asɛm bɛn? Yo, nti wo nso akɔ pii so. Ee, Linda, wo nso wonyɛ o. Eh, na sɛ sɛ ɔn sɛ n'ani bereɛ no hɔ na ɛhu so ɔnyɛ. Ɔstate yɛ ɔkasa. Daabi gya abra mpa emu ɔya. Eh, nti na me se, mm. woka so ɔnyɛ na mede bi to so. Sɛ n'ani mm. ɛbere na afei na ahoɔden ba ne. Mmarima hwɛ nyɛ yize o. Ɔmo adidie ɔmo nyina. Ɛnso ne di mm. hwɛ. Malady, meda ase. N'abrampa, ei, ɛnora na me ba bi, yɛfrɛ no Abena Wiafe, ɔpam adeɛ. Wɔn a wɔpam adeɛ a, yɛwɔ ade pam n'abrampa, yɛwɔ ade pam o. Nokwasɛm, nokwasɛm. Ɔsɛ owie university no, ɔte fie na ɔnya adwuma, ɛna ɔsɛ ɔbɛsan ayɛ biribi foforɔ, ɛna ɔkɔsua ade pam. Ne nsa sɛ ɔno ɔnsɛ ɔno wakɔ school, owie yɛ no na ɔsan kɔɔ Nigeria. san kɔ toa so nti ɔyɛ wɔn a wɔpempam luxurious dresses sophisticated dresses ɛnyɛ ntaade hu biara kɛkɛ na wɔwɔ Tigo Junction wode ba kronom no me ne me driver ataduru ɔsɛ ah sɔfo maame ne sɛ ha deɛ nyɛ ade pam ɛyɛ hɔ yɛ boutique na sɛ ɔhwɛ nneɛma no esisi awie no wobɛka sɛ boutique bi a ah. yɛfrɛ no wia abena atelier Ne shop no din no no abena wia fe no ɛna wia wafa wia no wamfa fe no anka ho ɛna ɔde abena atelier na abrampa. My lady. Ee saa mu a mo susu yɛ container mu nkwasi asɛm a mo di yɛ ni. Ne yafrɛ ɛɛ kuya ɛpɛnsere ne pɛɛ bra waste. Na mi susu. Ɛde abɔ omu sunsum sɔre sɔfo akɔsane obi mmerɛ mu duam 49. Across back 72 Street length na abira mpa ɛnu a mekɔ na mehu sɛ sɛ wo nufu ano koraa yɛsusu yɛsusu wo ti sɛ mmaa no a wɔn deɛ designerfoɔ deɛ sɛ ɛnyɛ mo mu deɛ no bio ɛkua Across back, length. Waist, waist guard. Wokɔ ya duru hɔ a na madam no mo mo deɛ no bi container mu foɔ. Deɛ bɛyɛ. Ɛyɛ ne sɛn ne kurom. Across back ɛyɛ sɛn. Ɛɛ mɛkua hwɛ krataa no so. Madam paakyɛ 32 atwerɛ. Waist length no nso yɛ sɛn? 29. Underarm dart. Slit length. Slit length madam. Kan na abɔ ho. Kan na abɔ ho. Slit light. Ɔwia no aba. Oh hips. Eba hips. Ee. Safo maame ebi taa mu paa yi. Ɛtaa mu ɛfa ho bɛyɛ. Ɛfa ho bɛyɛ. Na kɔ designer fo yi hɔ a. Na abrampa. My lady. Shoulder to nipple. Ɛno yɛde to nufu ano ha. Na yɛsusu. Yɛma wayɛ sei. Na yɛsusu. Akoa no. Mese, woabue w'ahan mu sei, na yɛde afa wo serɛ. Woabue sei. Na mese, yie, container mufoɔ, sɛdeɛ mode yie ni. Nti na abɛkɔ na abrampa. W'ataadeɛ no firi akɔka ha. Wobisa sɛ, ah, na wei eh, na wei me dea. Nansɛn na me ba bi wɔ akra pam adeɛ ama me no ɔse ɔsɛnde template bi maa me sɛ mema obi nhwɛ ma me. Nipa no nso ɔde kɔ ɛpɛ no ɔse ah, ɔhene ni sɛdeɛ ababaawa no ayɛ adeɛ no deɛ wɔde wakɔgyina size 25. Wo nso mehwɛ wabɛhyɛ 16. Sister ne sere saa ɔpam baa nso yɛ 16 ampa. Ɛnso ka deɛ na ɔde yɛ me no. Ɛkua kyaa. Apɛn sere. Yes madam. Yes madam. Apɛn. Ɛbɛgyina hɔ. Across back. Ɛhɛ nya asɛn. 42. Na abrampa. Mopom adeɛ no saa na saa na susu nkurɔfoɔ. Enti deɛ mepɛ sɛ yɛde yɛyɛ ne sɛ woasua adwuma no. Ɔn sɛ yɛkɔ yɛn anim no ɛsɛ wo upgrade wo ho. Nsakraeɛ ɛba. Enti kɔsua biribi foforɔ. Mekɔ hɔ no wagye masters foɔ o a wɔn upgrade wɔn ho because ne deɛ no wayɛ no te sɛ school. Wɔn wɔ class. a wɔn gu so a wɔn ɔkyerɛ wɔn adeɛ. Eti sɔle firi container nim na kɔ sua biribi kakra. Na wɔhwɛ yɛ na Abraham pɛ bɛduru baabi wɔka sɛ obi ato aduro. Obi asi hɔ. Across bar street length waste gardens no wɔn saa nkwasasɛm no. Obi anu ɔbɛba. Because nsakraeɛ yɛ dɛn? Ah. Eti obiara adeɛ bi a woyɛ biara no add value to it. Sua biribi foforɔ yɛ dɛn? Ɛka ho. Ulysses. Yes. Number 2, Amuzu Philomena, ɛhe na ofiri baeɛ Kotei? Hwan na ɔbɔ ne kwaadu Raymond Ofosu, Libya, kɔɔ! Madam ɛte sɛn? Mpakyɛw me ho yɛ. Yɛ ano ama ne so why? Woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible, Quran, Abibifoɔ kosua, kasaprɛko, hyena, poni, bodua apɛ deɛn? Mepakyɛw mepɛ Bible. Wokɔ yɛn asɔre? Mekɔ asɔre wɔ Kotei. Asɔre no ne din? Celebration. Yo, awiei asɛm bɛn? Mpakyɛw mama. Ma wo ne so madam. Asɛm no nyinaa ne sɛ, me ne barima bi awo, na ɔbɛ gyee me sii hɔ bɛyɛ 18 years ni. Ei! Ɛna watu kwan, mama, ɔno a wanyɛ me ho adeɛ. Wakɔtena Libya. Aa, na wakɔtena hɔ. Na wote hɔ twɛn no 18 years. Ei, mo de adeɛ a mogye so. M'adidie mu ne me nneɛma nyinaa, sɛ bi koraa akwadaa sukuu fees koraa na ɔbɛba abɛtua, akɔnhoma nka ho. Nansa me papa wu, nneɛma bebree na papa no yɛ maa me, ka sɛ meka a, nsɛm no ɛdɔɔso, mentumi nka nwie. Nti mese mede bɛto mo anim, momfrɛ no, ɔmmɛsum me, mentumi bio, na ɔnhwɛ Na so akwadaa ɔwɔ no. abusua? Wei nyɛ TV so asɛm, nokorɛ bi wɔ hɔ ɛsɛ yɛka kyerɛ wo. One, wanyɛ wo ho ade, mpena ɛna motwee, ɛna wo no woatena mpena twee no ho ara 18 years, woregye deɛn? Wo ne ne ba no ɔyɛ ɔbaa anaa bɛrima? Mepakyɛw ɔyɛ ɔbaa. Nti akwadaa no wɔ he? Mepakyɛw ɔwɔ hɔ. Na wo woawo bi aka ne ho? Mepakyɛw ae, me na mewɔ bi dada. Na nti seesei no wonwu wonwu biem? Mepakyɛw daabi. Na ɔno nso wɔ bi dada? Sɛ seesei deɛ ɛyɛɛ no awoɔ no sɛ ɛyɛ saa no ate kɔ. Ah! 19 years a ɔbarima no nyɛ sɛ ɔkɔ no ayɛ ɔho ade Libya nti esi hɔ ɔtwɛn no na ne ba no deɛ ɔhwɛ no. Sɛ school fees na ɔde bɛba ɔde ba a aduane sika nka ho. Na te a wote hɔ no tie because bi a wo na wote a wose wote ne hɔ te bi a wo na ohun sɛ wote ne hɔ wɔse te a wote hɔ no wote wote hɔ sɛ ne yere a wotwɛn no. Ae a ɔba a ɔba akora bɛyɛ 2 years ni koraa no me ne no na ɛte. Baabi a me ha da ɔte hɔ me si ne nneɛma me noa aduane ma no. Waba waba 2 years kɔ. Ae waba 2 years. Wɔbaa wanka wadeɛ ho asɛm. Ɔbaeɛ no wɔse ɔɔkɔ ɔbɛma n'abusuafoɔ abɛyɛ me ho adeɛ ɛna ɔno nso so no wakɔyɛ nipa bi sɛ asɛ ne nua mo no ɔnya sika a ne nua mo na ɔde ma wɔn die nti no asɛ me koraa no me me ho yɛ wɔn ahyi. Ah! Me me ho yɛ wɔn ahyi. Ɛdeɛ nsɛm hunu no no. Nti mama me mede bae sɛ. 18 years waste your time. Mm mama. Ɛsɛ metuo koraa me metuo menni atenka biom o mehu bɛrima koraa menni atenka. Na na bɔ ɛsɛ 18 deɛ adeɛ n'ano asen. Ah ma menni atenka ama me ma aka me yam wo nso so ama me sika ni ma me ho ntɔ me papa ma kɔsie me papa aba bosome mmienu ni. Wamɛyɛ hwee. Wamɛyɛ hwee. Ah ne tirim ɔden. Ɛma me sizi n'abusuafoɔ sɛ mo wɔn mma. Mepakyɛ ofiri ne maame firi Antoa kurom na ne papa firi Bɛkwae Sanfi. Ah! Wonni kan ne ne tenaa Ghana ha ansa na wɔretu kwan. Oh, mama, me ne Eti na na ɛsɛ mo ka tenaeɛ. mo mama tena bɛyɛ 20 years asɛm o. Mama, me se eh, ada a ɛbɛba mu koraa ɔne me ko, ɔtumi soma onua sɛ sɛ phone ɔna ɛtɔ maa me a, yɛmmɛgye phone no mmra. Ah! Na ɔmɛyɛ agyapadeɛ biara nso. Ɔmɛyɛ agyapadeɛ biara maa me. Wayɛ, Wo ne deɛ na na wo na wonhu. wayɛ, wabɛsi dan. But ɔno no ɔnya sika ɔde ma ne nua, ne nua mo si Porsche tete wɔn kura wɔn ntuu kwan no. Ɛso ɔno deɛ koraa afei na yɛabɔ soɔ. Ma ɛsɛ baabi a meteɛ nso no. Na dan no hwan na esi ama no? Ne Wo a? ba bɛɛma, ne ba bɛɛma Kwaku Dua na ɛyɛ ho adwuma ama no. Na kyerɛ sɛ wo no deɛ. Ɔbɛma me sika koraa te sɛ mekɔgye firi saa ne ba no hɔ. Sɛ bɛɛma sɛnde sika straight ma ɔbaa deɛ, daabi da, te sɛ mekɔgye. Ahe? Sɛ ebi a sɛ. Aba kɛseɛ paa yɛ sɛn? Aba kɛseɛ koraa na 50 million sɛ fa yɛ adwuma bi a mfie mmienu na akɔhoma ma ɛno ara na mede yɛ adwuma adidi. Ɛneɛ wayɛ bi. Ma. 50 million aba ahodoɔ sɛn? Oh, 50 million mɛtumi aka sɛ aba bɛɛ mprɛnsa. Ei, ɛneɛ so wayɛ ade. Na ma wayɛ adeɛ no, na ma 50 million. 50 million, 50 million mmiɛnsa. Ɛno na ɛnyɛ 50 million mmiɛnsa. Ebi a 30 million, ebi a 40 million. Na ɔde abrɛ wo. Ma ɛno na ɛtɔ nsuo, ɛna ɛtua light. Akwadaa yare ɛno na ɛtɔ aduro. Akwadaa no, ada akwadaa no ataadeɛ. Wo ba a wanya 18 years, seesei ogyina sɛn? Daabi, Grace, afei na sesei Grace wanya eh, yɛfrɛ no sɛn, 10 years bɛkɔ 11 years. Ah, na kyerɛ sɛ motenaeɛ ansa na mobɛwo akwadaa no? Saa. Okay. Maa menyem koraa no, na ntɔkwa wɔ me ne ne ntam nti ɔkɔɛ wanhwɛ me da. Me na metɔɔ kente hwɛɛ me ho saa maa metɔɔ Na kente wei wie na. nyinaa mu na ɔdɔ me dɔfoɔ ɔbaa fɛɛfɛ wote hɔ ɔgye deɛn hwɛ sister mistake bi wɔ ɛmaa yɛyɛ dodo wotu ɛwo nsɛe koraa ɛnɛ yi ɛnɛ yi nnɛ nyinaa sɛ saa owura yɛ firi wo so a wobɛnya obi ne watena na wote anaa bɔga no nti biribi abɔga no ɛyɛ fɛ. Ma nyɛ bɔga no nti me no meyɛɛ sɛ medi nokware menim mmɛmasɛm yɛ eti meyɛɛ sɛ medi nokware na me ba panyini no mewoo no bosome mmiɛnsa ɛna bɛrima no hyɛɛ m'ani ɛyɛ asa na me papa bɛfaa me kɔɔ ne kwaeɛ mu wɔ Alibo mekɔtena hɔ nyaa mfie mmienu maa panyini no nantee ɛsɛ me ba panyin ɔnya 26 years May 20th yi a ɛyɛ ɔhemaa birthday no ɔnya 26 years enti deɛ boy no yɛɛ mekaa me ho ntam sɛ mepɛ obi a n'ani da fam a ɛno nti na manwo bebree no Wɔn a me ne wɔn wie Eti wo mma sukuu no yɛ sɛn? sese mmienu, abaayewa panyin no wɔ 26 na Grace. Na yɛ sɛ nyɛ papa yi koraa nka abɛwo bi aka ɔma wo. Ah ma Ah Awurade na ma wɔn a me Nyankopɔn. ne wɔn san yɛ bi ebi ma nwɔtwe ne ɛyi me papa wu yɛ yi a me kɔɔ yi me namfofo a me ne wɔn wie sukuu wɔ ntɔtoɔ so ebi mo ma bebree. Ah Awurade Me deɛ Nyankopɔn. mmienu. Mmaa esi ebedi nokura ma mmarima. Ma papa yi aha me ma 50 million ɛyɔ ɛyɛ sika a wode ma me de atɔ me asi wɔ abira mmarima ɛtwe mpena bosome koraa ma mma sika akɛseɛ de kɔ kwan so. Maa me a na mɛɛdene ka mentumi ntena Kumasi. Nokorɛ. Sese yɛ dan taa maso. Papa no tu me dendenden. Ah! Last year ye Na waka December no. waka kyerɛ no. Ma maka akyerɛ no koraa December no na ɔbɔɔ Mobɛfrɛ no ma amaneɛ. yɛn. Ɛna me bɔɔ Wobɛnya no no. amaneɛ ansa na me papa koraa Wɔmpɛ bɛwuo. no Me wɔbɛsum bɔɔ no. no amaneɛ na ɔse yoo. Mɛgye obi nso ama no nyɛ Ɛna ɔse mmadwoa yoo ate ɛnka ne wɔbɛtua. yam. Maa me papa wuiɛ na wanyɛ ayɛyɛdeɛ na ɔne me nyaa ntɔkwa nti no ɛsɛ me mefrɛ no a wɔmfa. Nti naano mekɔtɔ light mebɛ na ne ba no de ne tablet afrɛ no sɛ daa Yɛ fie wura wɔɔtu yi oo, sɛ me tu kɔ tena baabi a me sukuu no me ntumi nkɔ, akwadaa no nso yɛ obi a n'ani gye sukuu ho. Yɛ sɛ ɔwɔ offline o, wadum ne data. Saa na ɔteɛ, me mbaeɛ me dii kan kaa sɛ ɔno no wo bɛnya no a te sɛ 12 o'clock anaasɛ anwummerɛ bɛyɛ 7, Na ɛneɛ sɛ enti ne saa ba da no no, nso deɛ ɛbɛyɛ no dɛn? Mama mpakyɛw ne ba no a wɔhwɛ no biribiara so no Kwaku Dua montumi mfrɛ no mma Ah no nkra. yɛmfrɛ, nea mom yɛmfrɛ ne ba no, yɛmfrɛ Kwaku Dua no wai. Ɔmmɛsom me, mese mempɛ biom, a ɔpɛ me koraa mempɛ biom. Ma afono me. Mekɔe sɛ Na menni atenka. ɛbaa saa no, maame ɛ ɛyi maame patient, Mede maame filo. filo, moabɔ woabɔ ne n'abusuafoɔ amaneɛ? Ma mpakyɛw n'abusuafoɔ no, obiara nhyɛ da nni hɔ. Wokɔ ne maame kurom antoa kɔ, obiara nhyɛ da nni hɔ. Ɛna onua panyin a ɔwɔ hɔ, Yaa panyini no, ɔno na na anka m'ani da soɔ ne Saa. bra no, na medɔ Yi no. Kwaku Dua ne nɔmba ma yɛ. Medɔ no mama. Mese me papa wuiɛ a ne nua no yɛɛ saa, mefrɛɛ me kunu de too n'anim sɛ, Papa, bɛ bɛ bɛrima yi, Wanyɛ me ho adeɛ. Nso so ɔne matena kyɛ. Me papa nom ne nsa APC mpo. Enti sɛ me papa awu a, yɛse nsenomfoɔ no, yɛgye obiara ayi eh, 1005. Yɛ Beninfoɔ no, yɛyɛ wɔ amammerɛ a yɛyɛ, yɛnhyehyɛ nneɛma. Ah, wo woyɛ Benin? Me, mepakyɛw, ae. Atakwaa Meyɛ Benin. Dahomeni. Mhm. Enti yɛwɔ nneɛma a yɛtɔ nsenom no. Enti sɛ ɛbɛyɛ a me, me kunu no, wɔn bɛgye wo atom because deɛ woyɛ nti no, me bra panyin dwa wo. Enti me me bra panyin, me me papa wuiɛ no, Na sɛ wɔmaa ya, me nua maa mo abɛgye nyinaa, ne ne nua me obi sista mu nua nyinaa baa sika, si meyɛ hɔ ama me. 18 years Ah, bɛgye obi me asi bra hɔ. ama me, wɔse me me ma me ma wale bɔga deɛ a, me ma bɔga mma me sika, nti me bra sɛ ɔne me yɛ aka. Me papa wuiɛ yi ara na me bra a wɔne ma bom, nso me bra yɛ MP a nka ɔbɛtumi aboa me. Wo bra yɛ MP wɔ he? Eh, ɔyɛ former MP wɔ Ntɔtorɔ so, Honourable Daha Bɔhyɛ ba, aha, me bra no no. Wahu? Nso so, me me papa yi, wanyɛ, enti no, Maa mentumi biom, mabrɛ, mentumi biom. O mɛsum wo tiatiatiatia. Because maa Wei sɛ me deɛ ne wa bɛrima. waste wo time kwaseɛbuo no ano ɔdene. Me ne bɛrima ɛbɛtena na wobɛma ɛkɔm ade me na deɛ ɛni kwan sɛ meyɛ no na afei deɛ akyire wobɛba abɛhu no. Wo se. Na mepaakyɛw o, ɔbaa Philo. Maame. Woatena hɔ kronkron mu deɛ. Mama mpaakyɛw kronkron mu. Kronkron me metu menyɛ basa me m'asɛm yɛ plain plain me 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 metwe mpena si a mɛka kyerɛ sɛ mama na ma atenka no koraa menni bi na ɛdɛn na mekɔtwe bi. Asen. Mama asɛm paa na meka kyerɛ wo nnɛ no 0246. Na momfrɛ no sɛ ɔtee ne papa ne nka 26. da bɛn. 45 ɛna 20. Na ɔnim wo aberanteɛ no so ɔnim wo. Eh, Kwaku Dua no. Ah, wo se ne maame Filo, wɔni me paa. Wɔni me paa. Mese Champɔ brɛ mu. Wɔni me paa. Na asɛm no emu ɔya. Asa agorɔ nso bra no. Kwan a ɔde sɛ nam so emu ɔya. Sɔfo maame meda ase. Yɛ ntɔ ntoma ma me. Me papa wu yɛ se yɛ twa ntoma birisi ne kɔbene. Ɔka kyerɛ me sɛ 50 million na ɔde ama me. Memmɔ mmɔden sɛ mede bɛkɔ kwan so ama mfasoɔ aba so ansa na mede akɔtɔ ntoma. Papa akɔkora bɛkɔ 70 years. Me na manya ɛba ketewa wei ama wo. Wɔnni bi o. Ne ba ne wo ba yi. Medɔ Nyame. Wɔnni bi wɔ baabi a ma me ne ba ne Grace. Ɔ how many Akwadaa years? fɛfɛ bi. Wɔto ɔboro 65 years. Ah na sɛ sɛ ɛna ɛso ɔba kora gɔbere gɔdɔ. Ɔba ba a wɔgyina so sɛ gɔbere gɔdɔ yɛ ɛdeɛ na ɔde bɛyɛ wo. Mama mabrɛ wɔmɛsum me koraa. Hello. Kwaku dua. Yes, yes madam. Mepatwa ɔpiesie na ho te sɛ. Ɔba ade adum mpatwa na nso. Wo maame me nso me ho yɛ paa kwaku mpatwa wo maame wɔ hene ni so mpa TV so. Mpatwa se. Wo yɛfrɛ me wɔ hene ni o meyɛ adwuma so mpa TV. Mpatwa. Wo ni ma ayi mama filo. Mama Flo. Ah, ɔso wo papa yere no no. Mpatsɔ mi ni mama mpatsɔ mi ni mama Flo. Ɛɛ wei deɛ kaf kafra sɛ wo na yɛafrɛ wo nka ɛsɛ yɛfrɛ wo papa bato ne ɔwɔ offline. Maame yi wonim ne sɛ yɛ wo papa deɛ ya. Mpatsɔ mi nim sɛ me papa ne na o. Na yade a wɔn wɔ wɔn te hɔ anaa biribiara nni wɔn ntɛm. Mepakyɛw sɛ wɔn te hɔ sɛ. Sɛ ebi a ɔte hɔ ɔtwɛn wo papa sɛ wo papa yere no no. Me deɛ menim sɛ me papa ne no awo a me papa ma ne me sika ma mede ma no for sɛ ɔne no wɔ ba ɛɛ me nua wɔ hɔ nom a ɔde hwɛ ne sukuu ne ade. Na ɛnyɛ sɛ ebi awareɛ lie. Sɛ awareɛ deɛ me meyɛ akwadaa sɛ mɛtumi abusa sɛ ɔmo ware anaasɛ ɔmo twe mpra. Ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ nokorɛ wɔse ɛyɛ me sɛ wo papa agye no asi hɔ 18 years wanyɛ ne ho adeɛ wɔnhwɛ no ɛɛ nneɛma basaa adeɛ a agyapadeɛ a ɔyɛ wo na ɔde asi wo so koraa woyɛ eti nka wo papa mɛsum no na wɔnya ne kwan ma ne nkɔ because wagye no asi hɔ 18 years wanwo bi anka ne ba ho. Ka ɛnyɛ sɛ ɔpapa gyaa ne hɔ a nka ebia nka obetumi a obi aka ne ba no ho. Na wei mpo deɛ nka ɛnyɛ wo na sɛdeɛ ɛsɛ yɛbusa woɔ. Nanso yɛfrɛ papa no a ɔwɔ offline nti yɛde eh, nkra yi ma wo because ɔso ɔfrɛ wo papa a ɔmfa. Eti mede nkra yi ma wo sɛdeɛ asɛm a abɛto yɛ pono so ni. Nti ɛpa ne kyɛw ɔma yɛnte ne nka. Ɔse ne dan koraa taa ma so. Kwaku mesrɛ wo ɛne wo papa nkasa ma yɛ why? Ɔda ma mate pa maame na Sɛ me maame no nso sɛ ɔde ɔka saa sɛ ebi a mpapa gyina tena hɔ nom 18 years nti bi a papa me nso na awɔ sɛdeɛ ɛno yɛ ɔmo ɔmo mmom asɛm. Nokorɛ. Nti no ha nti deɛ mɛtumi aka afa ho no no nti deɛ mate. Nti mesrɛ wo a anwummere bɔ mmɔden afrɛ no na fa to n'anim ma yɛ why. Na mpakyɛ mo ankasa mafrɛ no. Ah, offline yɛfrɛ no a yɛnya no. Ah, okay. Nti sɛ wo nso wo nso bɛtrae no ama yɛ nea. Mepakyɛ yo. Ah, nti yɛte yɛ yɛgu so yɛ anka wo trae no ma yɛn a na nka agya maame ne sɛ ɔnya no kwan wabrɛ 18 years ɔntumi ntra hɔ bi. Mate, nti adaroma me wɔ adwuma mu nti no. Adaroma. Yo, mate. Why? Ni bi a mepɔn. Yo, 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 mate. Yo, metumi da ase. Yo. Ɔbɛ filo na abayɔ ɔyɛ de adwuma. Mepakyɛw, wɔyɛ adwuma company bi wɔ Kaase, yɛfrɛ hɔ Boat. Baabi a wɔyɛ Vena nsuo no. Okay. Mepakyɛw, ɛhɔ na ne office wɔ, hɔ na ɔyɛ adwuma. Mese Champo. Ɛna yɛ time kɔ ɛbɛyɛ confession. Wobɛtua, you need to video na ready. Yɛnkɔ. Madam Emilia, Madam Emilia, asɛ asɛm no a yɛne wo ka no, wonte ase nipa no, wei nyina a woboro so no nyina hia wawu. Adɛn berɛ a no no ɔde wo ka anaa? Ɔte aseɛ no ɔde wo ka nti na wafa sika no anaa? Because mente aseɛ. Dabi, aha. Okay, madam, ɔno ne sɛ yɛbɛn no, abusuafoɔ bi amba no, N'adamfofoɔ bi na wɔn bɛyii no, wɔn de 100 million na ɛbɛbɛɛ no, na ɛna ɛka ne nyinaa yɛ one 200 million. Nti wɔn bɛɛ no na wɔn tee ka no so 40 million, na ɛka 160 million. Nti apolisifoɔ no kaa sɛ, nti yɛbɛɛ no no, hwan na ɔde ne nsa bɛhyɛ ase? Hwan na ɔde ne nsa bɛhyɛ ka no ase sɛ bere a ne nni hɔ a? ɔbɛtua ka no. Adamfofoɔ no bɛɛ no, obiara ampɛ sɛ ɔde ne nsa bɛhyɛ ka no ase. Ɛna me ankasa mede me nsa kɔhyɛ ase. Nti mede me nsa kɔhyɛ ase no a yɛyii no na apolisifoɔ no ka kyerɛ me sɛ, Madam, wode wo nsa ahyɛ ase, wode wo nsa ahyɛ eh, paper no ase no, yɛhwehwɛ berɛ a na yɛhu no a, wo na yɛbɛkye wo. Nti wɔn bɛhwɛɛ me fie. Wɔn baa me fie no, wɔn gye 80 cedis, eh, 8 million. Wɔn baa me fie mmienu, 8 million. Nti mmienu no yɛ 16 million. Ɔno nnɛ nkyɛn. Ɔno koraa ɛndɛ nkyɛn o. Na ɛba Madam Pɔtɔ, wote me nka? Mete wo nka paa, wo nsɛm no a woka no emu wɔ ɛyɛ emu wɔ do. Ti yɛ tie na akoma pa so. Yɛkɔ yɛ yɛkɔ bɛ ɛɛ wɔ bɛn ne wie no, me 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 fight yɛ ana ɔsɛ mam 20 million. Na yɛde kɔ yɛde kɔ sɔɔso na ɛkyɛ sɛ ɛka no wɔatua ɛɛ 60 million nti aka 140 million. 140 million. Nti ɛbaa no saa no na ɛka no da hɔ. Sisi a me ne wo kasa yi, ɛka no da hɔ. Mepaakyɛw, Madam Emilia, Madam Emilia, abusuafoɔ no frɛɛ wo no, wo se wɔkaa sɛ wɔbɛha dan ama wo no, wafa sika no anaasɛ wɔde ka nti wode akɔkyim? Dabi o! Dabi o! Wokaa Ɛnyɛ sɛ sɛn? mafa sika no, ɛnyɛ sɛ mafa sika Ɛma no wɔn o. gye too mu Na sɛ wokaa nnɛ sɛn no na kyerɛ wɔn abusuafoɔ bɛba. no? Abrampa, Memfaa ɛdeɛn na sika asi? no. Mepaakyɛw, Ma no Madam de, Emi, deɛ asi nnɛ wokaa sɛn ne na sɛ kyerɛ yɛfrɛ wɔn abusuafoɔ anɔpa no? yi Woka sɛ kyerɛɛ wɔn wɔn aduru sɛ he. wɔde ka Ma wɔ lady police afei yɛfrɛ station nti kɔ, wode kɔtua anaasɛ wɔka obiara kyerɛɛ wo sɛ amfa. Akyire koraa deɛ wofrɛ no kɔ a, na wɔn aka kyerɛ. IBJ mo ntra ne ma yɛsɛ mbɛnya na na yɛmusa deɛ nti a wama maame mo ba kɔ ɛdeɛ na asi adaworoma. Mpakyɛw yɛn ntee hwee. Yɛn mo ntee hwee. Mpakyɛw ae. Ɛnfiri ɔbaa yi hɔ. Mpakyɛw ae. Sɛ nadamfo no oo bɛɛma nadamfo no ɔne ɔbaa yi aka ayɛ ko no oo mo ntee hwee. Mepakyɛw dabi. Na mo adi naawɔtwe. Ɛɛ me nua no naawɔtwe da. Ɛɛ yɛbɛyi no memende bɛyɛ naawɔtwe asia. Ah mo bɛsi mo bɛsi wɔn. Mpakyɛw. Enti na kyerɛ sɛ ɛyɛ boapayɛ na anidaho wanya no. Ae. Sua no ankasa a blɛ yi firi mu no, mo nso mo wɔ problem. Mo nyɛ papa, aputu to you. Enti na girl ne ka sɛ yɛkyee ne too mu no, mo ansi hɔ. Ɛnso ɛduru dindin mu deɛ mo bɛgye abusua dɔ fuu. Me bla a ɔdi akyire kɔyɛɛ ne ho adeɛ no kɔ, ɔbaa no sɛ ɔne no agya awale nti, ɔno deɛ ɔnim deɛ yɛasi biara ɔmfa ho. Me bla a ɔdi n'akyi no no kɔgyee awaleɛ no maa. Ɔkɔɔ hɔ da bɛn? Asɛm no sii no two weeks na ɔkɔɔ hɔ. Ɛɛ na ɛneɛ ɛkan, enti mo akɔ bɔ no amaneɛ? Mepatwɔ aane. Ɛna ɔsɛ ɔne no agyae nti deɛn? Aane, nti wawu a ɔno deɛ ɔmfa ho. Hmm, ɛbaa, nti akwadaa no nso mma yie? Ɛɛ akwadaa no deɛ ɔbɛyɛ. Akwadaa no wɔ mfie sɛn? Six years. Wo blɛ afei na ne ba wɔ mfie nsia. Na adɛn na ɔno nso ɔyɛɛ ne ho saa? Na girl no deɛ ɔpɛ no anaa ɔno a? Ade okay obi ɔno nso ebi wɔ no hɔ. Yɛfrɛ no sɛn? Madam frɛ frɛ no sɛn? Hello Black Kofi. Hello Black Kofi ma hɛ. Bɔkɔɔ deɛ. Awurade ado. Yoo, yɛfrɛ me Ɔhene Ni, meyɛ adwuma Sompa TV so. Meda ase paa. Ɛyɛ me sɛ berɛ a yɛfrɛ no Kwame ɛyi berɛ a no wo nua no yɛfrɛ no sɛ Abre wɔwuiɛ no sika a ɛwɔ ne mobile phone so no wɔbaa Amelia sɛ Wɔn nso wɔagye mu 5,000, 9,000 sɛ wɔde wo ka. Na yɛpɛ sɛ yɛbisa sɛ nokorɛ bi wɔ asɛm no mu a. Hello? Meti ɔsɛ mabisa wo asɛm. Yɛse abrɛ wuyɛ no, Emilia sɛ abrɛ wuyɛ no, sika no ɛwɔ ne mobile phone so no, wo so wɔde wo ka, nti woagye mu 9000, ɛne yɛbisa sɛ nokorɛ bi wɔ mu a, sɛ Emilia no na ɛboa ama yɛhu, sɛ ɛyɛ nokorɛ nso ama yɛhunu. Ɛɛ mpatsɔ asɛm ba a nkyerɛmu ne ehu de ɛnokorɛ ɛda. Asɛm bɛn na ɔbaeɛ a wɔn bɛkaeɛ na mpɛ wo nso wo nim no ɛka fa ho na wo nso wo deɛ ntie. Asɛm a wɔbɛkaeɛ ne sɛ wɔn brɛ afiri mu, ne mobile phone, chip no Emilia sɛ ɛyɛ ne dea. Wɔkɔhuu sika a ɛda so no, yɛbisa Emilia no, Emilia no anum, yɛn ara na yɛfrɛ Emilia no o. Yɛfrɛ Emilia no, Emilia no anum sɛ, Sika no bi wɔ wo hɔ. Wo se bla ne de wo ka. Eti wo nso woafa sika no. Ɛne ɛpɛ sɛ yɛbusa sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ obi awu na n'abusuafoɔ nteeɛ na n'adamfo tumi fa ne sika a ɛwɔ ne fon so sɛ ɔde no ka? Ɛɛ, w'adwuma a woyɛ no, maa wo no. Na asɛm a wɔka no, ka kyerɛ wɔn sɛ wɔnka nokorɛ. Hwan na ɛka nokorɛ? Na ebi yia no. Daabi tie, wo nso tie, hwan na ɛka nokorɛ? Mepaakyɛw nyɛ hɔ asɛm na meka. Menim hɔ bi. Bra, wotumi mɛkyerɛ me m'adwuma. Ɛsono obiara ne kwan a ɔyɛ n'adwuma. Mese, bra, n'adamfo no, n'adamfo no, Emilia no a wo ne no ayɛ baako no. Hwan na aka no dɛdɛɛdɛ? Bɛrima ɔbɔ tɛna. Hwan na aka no dɛdɛɛdɛ? Hwan na aka no dɛdɛɛdɛ? Nti obi a wɔnnim no, ɔyɛ dɛn na ne dua sika bɛdi ne hɔ? Wɔpɛ sɛ wɔbisa no sɛ, Obi a wosɛ wonnim no, ɔyɛ dɛn na wɔnnim sika kɔbɔ? Wɔbisa no saa asɛm no. Na bra e, ɛnyɛ maame wei na ɛka asɛm no o. Emilia bra ne girlfriend no. Wọ́n sɛ obi de asɛm ba ha o. Oh, maame, asɛm no a woka no, ɛte saa, but yɛn no sɛ mpa no yɛn nso nkyerɛ mu. Ɛna me se, nyɛ nea frɛ wo. Yɛfrɛ wo a wo ne yɛ, nyɛ nea frɛ wo a woko ntɔkwa yi. Ɛnyɛ nea frɛ wo a woko ntɔkwa yi. Mente deɛ woka no. Me se, asɛm no, ɛnyɛ bra ne sister no na ɛbɛka ayɛ o. Emilia, Emilia. Ayo. Ɔmo wɔ dɛ gya no wɔ. Amada. Asɛmpa no obi a ɛka dɛ dɛ ma ne nanso no kwan a wɔn nipa dɛ dɛ nso wɔbɛka no korɛ na de ntia. Tie asɛm no. Wo no wode w'ani abu abusuafoɔ no. Ɛnyɛ abusuafoɔ no na ɛbɛka asɛm no o. Papa no girlfriend Emilia na ɛyɛ wo w'adamfo no. Emilia na ɛyɛ w'adamfo no. Ah, wo deɛ si fam, si fam, wosi fam a yɛne wo bɛkasa. Abigye mo nye. Aha, wɔnie. So ɔsi sika no hyɛ ne bɔtɔm wɔni. Yo, eti baabi a ɛwɔ no so ɔbɛkyerɛ. Mr. Champo. Ɔbaa wei deɛ ɛda hɔ menni, bɛrima ɛda hɔ nni. Sama sika. Ɛda hɔ a mo nni a mo ɛdeda hɔ ɔyɛ dɛn? Ɔbaa ɛno me ɛmi deɛ ɛda hɔ me nni. Bɛrima nso ɔsi deɛ ɛhyɛ ne bɔtɔ. Me nni. Ɛnyɛ korɔ no. Ɛyɛ korɔ no my lady. Eti yɛ ma wɔn ate aseɛ. Ɛnɛ awia baabi a yɛde toɔ nyinaa ne sɛ. Mmeranteɛ ka kyerɛ me sɛ mo fa nyɔnko a mo nyɛ. Mo fa yɔnko pa. Na wei ɛdeɛ na ɛkyɛ sɛ ɔno ɔnam no onya akora wɔn. Ɔkɔ bɛti mɛko. Sɛ ɔkɔ bɔɔ so sɛ ɔwɔ sika kɛseɛ bi a sɛdeɛ wasi atete n'ano ho mfemfem. Ɔne ɔbaa no bɛbɔ bɛyɛ baako. Aku ato atwene. Sɛ ɔma lady. Mete ha me te sɛ no nti megye me bɛyɛ ten minutes na mɛsi fam na mesi a mɛfrɛ no. Oh seesei deɛ emu da hɔ kama paa o. Pakyɛ ɔse. Mesi seesei deɛ line mu da hɔ kama paa. Ah okay okay. Mpakyɛ sɛ ɔte. Ah asɛm no a na me ne wo ka no na wonte deɛ yɛreka no. Ah me se asɛm no a yɛreka no na wonte deɛ yɛreka no. Ɛnyɛ abusuafoɔ no na. Ɔka sɛ na me me se tie o mpakyɛ tie me ti kaa mu nti deɛ na ɔka kora ne dede o nti na me nhyɛ da nte nti mpakyɛ de wɔbɛtumi asan asi so fura ma no ayɛ. Me se asɛm no ɛnyɛ abusuafoɔ no na ɛbɛbɔ wo kwaadu o. Abusuafoɔ no, Emilia asɛm na wɔn bɛkaeɛ. Eti yɛn yɛfrɛ Emilia no, ɛna Emilia no sɛ sika no, wo nso ebi wɔ wo hɔ, na wo se bla no de wo ka, enti wo nso wafa. Ɛna yɛfrɛ wo sɛ ɛyɛ nokorɛ, na ɛnyɛ abusuafoɔ na ɛbɛkaa wo w'asɛm. Bla no girlfriend no ɛna ɛkaa saa asɛm no. Eti mawie, yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ deɛ Emilia no reka no, ɛyɛ nokorɛ a. Mepa kyɛw wakasa awie. Makasa wie. Ɔsɛ ɛɛ asɛm no baa no ɔmo sɛ ɔmo nni mi mpakyɛw tie o. Ewiase adeɛ a na ɛyɛ sɛ wode obi ka asɛm na deɛ nokorɛ no da no nnipa no nka nokorɛ no asɛ wɔbɛtwa nkontompo. Ɔmo sɛ ɔmo nni mi. Ɛna ɛsɛ ɔmo fiti yaa na ɔmo nua sika ɛbɛdi mi hɔ. Ɔmo nom kwan a me ne me nua no ɛnam. Ba sika tua mu deɛ mahu sɛ mo nua no sika wɔ mo mo nua no sika no memfɛ mi o menyɛ no hwee. Ɛna asɛm no sɛ nkɔnkɔ me bɛɛ sɛ sɛ me ne ɔkasa mewɔ abusuafie hɔ wɔ mo abusuafie hɔ sɛsia na me ne ɔkasa no sɛ meka sɛ yɛdi kɔ police station hɔ ɛkɔka complainant no yɛkɔ police station kɔhu deɛ hɔ asɛm bɛsie asɛm aba ɛnyɛ deɛ me mepɛ sɛ deɛ me nua no ɛda ɛfam ahometeam saa bɛtumi na yɛmfa ɛnokorɛ ɛne mmara ɛnto deɛ da ne yɛmfa mmara kwan so ɔno akora ne ba afa akyire so ɔbɛgye sika no Ɔbɛgye sika no wɔ ne na sɛ ma no mfa sika no ma no. Mepakyɛw tie o, ɛma no mfa sika no ma akwaraa no. Ɛma wo akura no, mefrɛ wo nua baako, yɛfrɛ no Mercy. Sɛ Mercy, ɛɛ berɛ baako a nam ne so a yɛn nyinaa yɛkɔɔ kurom hɔ no, bra no, wɔ ne yere firi hɔ, ne papa wuiɛ, wɔyɛ ayie wɔ hɔ, nti biribi ani a, yɛnkɔ bra no hɔ, ne yɛnkɔpɛ biribi nkyɛ, na ho sɛ ne ade bɛn, sɛ wo sɛ mo asie ne hɔ a, yɛne ne nka ho asɛm na ɔgye biribi, because ɔkɔɛ no wɔse Ne nua, ɔde ayɛ ne wɔn yɛ agya baako. Ama wɔn a wɔn bae ebehyia mo Ketia KY station. Sisi kura ne ne ba no bɛduru hɔ a, wɔn si wɔn nkɔ. Nipa kyɛ ti asɛm yi o, wɔn nkɔ. Ɛnfa, na wɔn sɛ wɔn kɔ na ne maame fa kaa bɛyɛ bɛn. Nti asɛm a wɔn ka sɛ asɛm sɛ ne ba yare fɛ ne sɛ na ɛndeɛ yɛnkɔ ɛnam sɛ ne nsa nkyɛ deɛ lady no a ɛɛ. Ghana na ɛteɛ no, ɔkɔben, ahema ɔkɔben, yɛnkɔ hɔ. Akua no se ne ba yare, ɛna ɔno ne ba no se me ne ne mma, ɛna ɔsɛ, wo mede wo kɔ, asɛm bɛn na wokɔka? Ɛna sɛ ne nyinaa kyerɛ sɛ wofiri sɛ deɛ ɛka no nyɛ adwuma deɛ a, saa police station, nipa wɔ hɔ kɔ Berlin nipa no, wɔn yɛnkɔ, yɛnkɔ yi case no sɛ ne no. Asɛm no sɛ mefrɛ abusua frɛfrɛfrɛ, bisa sɛ hwan na Berlin no. Afei na meka sɛ mekyerɛ wo sɛ sɔre sɛ na me ne ɔkasa no. Na ɔba no ɔbɛ bɛɛli no. Ɔbaa no na yɛdi agyinamu ɛyɛ ɛyaa na ɔyɛ dɛn yɛnya bɛrima no de kɔɔ fie. Ɛka ɛɛ 20,000 ɛka ɛna na ɛda hɔ. Emu 6,000 yɛtwa ɛka 14,000. Ɛka 14,000 na ɛdi wɔ hɔ. Na sɛ kyɛm yɛnya sɛ ɛfrɛ ma hwan na ɛne me kɔtwa kɛse wɔ police station hɔ no madam. Na sɛ bɛba no kaa sɛ meme 3000 mɛtumi de abɔ afɔdeɛ metua sika kaa sɛ mɛtumi de meme 3000 abɔ afɔdeɛ ama no deɛ ɔkora mu yɛ no mɛte me 3000 na deɛ aka no yɛadamfo baako na ne yaw ɔno no yɛ 2000 ansa na ɔba no 5000 sɛ ɔba no sɛ ɔde ne deɛ bɛsɛ a medi problem Mentumi mfa ɔsoro sɛ wɔnnye, ɛna mentumi nka sɛ wɔmfa nkyɛ. Na mekyerɛ saa no deɛ mɛte. Ɛgya o. Mekyerɛ deɛ bɛka no ɛno dea, ɛna ɔno nso no wɔ akwadaa no so no ɔwɔ ba. Ɔba yɛ no ne ba nfa bisa sɛ wɔn bisa ne ba no akyerɛ akwan. Asɛm akwan wɔ six years. Ɛno deɛ ɛno abusuafo asɛm ɛno ɛyɛ w'asɛm abusuafo asɛm ɛyɛ w'asɛm ɛno deɛ abusuafo asɛm wɔn akɔ hɔ wɔn akɔ hɔ wae etu nso yɛ abusuasɛm ansa na waka. Baabi akwadaa no wɔ no, abusuafoɔ no wɔn akɔ hɔ. Why? Eti ɛyɛ a wosu bisa asɛm. Na na sɛ wonim because abusuafoɔ no akɔ hɔ. Mesi abusuafoɔ no akɔ hɔ. Eti nka sɛ wɔn nkɔ nhwɛ akwadaa no. Wonim wɔn akɔ hɔ. Sɛ wo ne obi nam a, anamɔ a ɔtu no, wonim. Ɛna nyɛ sɛ ebia akwaa no asɛm koraa na meka, ɛnyɛ sɛ ebia ɔkɔtwe mpena bi na ɛwo yi o. Bra, bra e, bra, bra, mepaakyɛw, bra e, baabi a wode asɛm no rekɔ no, ɛhɔ no deɛ, it got nothing to do. Wode asɛm no ɔtwa no ntiatia ne sɛ, me ne wo ka sɛ mewɔ abusuafie hɔ, na mese mefiri hɔ ma mɛto nnipa mmienu ma Yo, sister no wɔbɛba. Enti sɛ me mefiri hɔ ma merekɔ abusuapanyini no hɔ. Ɛhia paa. Na nipa pɔtee na sika no bɛte ne soɔ no, ɔyɛ ne yɛnhu no. Yɛmfa sika no nhyɛ nsɛ na deɛ ne biara mu no, ɔmmɛgye. Yɛda ase. Ɛno ara na yɛpɛ. Mama Nsa, wɔse ɔwɔ abusua fie nti sɔre ne kɔ. Ah, ɛneɛ sister no wɔ ha nti yɛgya no kwan ama no aba. Wɔse amena ama kwan saa. Ei, mese Akua Mansa tie, me sister no wɔ ha. Akua Mansa no wɔ ha. Eti wowɔ hɔ deɛ a, yɛgya no kwan ama no aba. Yo, bisa Akua no sɛ, sɛ Akua so wɔ ni mi? Sɛ Akua no so wɔ ni mi? Bisa sɛ wɔne no nhyiae. Bra. Yɛka nkyɛn sɛ obi a ɔnyi bisa sɛ ɔnyi me. Me ne ne nhyia bɛyɛ three times. Asɛm sɛ me mmaa fie ha three times ɛna ka wɔnyɛ three. Wo deɛ bra asɛm a yɛreka no a monte aseɛ no. Dabi o, wɔn akua no ne nneɛma a wɔyɛ fie akua sɛ kura no bɛka no kura. Deɛ no wɔne ne ba no de ne wɔn nyinaa nhyia wɔ kɛɛti abusa no sɛ asɛm a mɛka no mɛboa. Berɛ a wo nso wowɔ abusuafie a ɛno na ɛhia. Abrampa forget no na yɛnkɔ yɛn anim sɛ ah madam. Madam, wɔse waba abusuafie eti mo nkɔ na ɔhunu baabi pa korɔ ɔde sika no bɛhyɛ ne nsa nti. Wɔba wɔba sɛsi a maame ei makua sɔre no kɔ why deɛ bɛsi bi afrɛ yɛ yate. Mate. Yoo. Yoo. Yɛda ase. Ae, yɛgya sista no kwan a wɔba wae. Yɛgya no kwan, Akua Mansa ne ba. Ae, yɛ wa wata abra pa so deɛ mfiri so. Ɔmfa ne tɛna, ɔmfa ne tɛna ne nkɔ no ho a. Wo ne obi nam ɔyɛ w'adamfo sɛ wo nua. Ghanafoɔ ne awiase mu nti asɛm no yie o. Mmerante a mofa nyɔnko, wo ne w'adamfo nam wo nua, ɔde ka, fine, wakɔda mu, moayɛ nnamfofoɔ, moakɔ bee no, na wawu a, ɛdeɛn na deɛ ɛdi kan sɛ woyɛ? Yɛde kɔto abusua nim. Mm. Na ana ne girlfriend yɛ baako sɛ sika ɛwɔ ne mobile phone so yɛakyɛ me ma te wei wo nso fa wei na na ɔde yɛ kaa saa asɛm a moka yi no ɛyɛ papa. Dabi my lady. Abɛmpa kasa. Eti my lady. Case number one, Daniel Mensah, complainant, Kronom, Botantia na ofiri baeɛ. Hwan na wabɔ ne konaduru? Abena Boatema Ntɔnso. Court! Order in court. Aha. Paapa, wada ama. Wo bi yɛ show yi so a yɛwɔ bible kuro a abibifo kɔ sua kasa prɛko kyena bodua ne cross. Wo pɛ deɛn? Mepɛ bodua no. Ayo, na abra mpa yi ma nɛ. Wo brɛ abɛ aba fie. Pagya kɔ soro. Na bɔ odin. Yɛfrɛ me Kudwo. Wo din a wode ba nyɛ Kudwo. Wo se Daniel Mensah. Daniel Mensah. Mekura bodua. Ah, mekura bodua. Sɛ asɛm a woka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Wonni torɔ. Menni atorɔ. Yɛda ase. Order. Bra Kudwo asɛm bɛn na aba? Ei asɛm yi nana deɛ fon asɛm asɛm. Yɛntie o paapa. Eh, asɛm a ɛwɔ hɔ me ne me maame ntam asɛm. Na maame ayɛ dɛn? Eh, mfie bɛɛ fa sɛ 2001 ɛna ɛkɔɔ yie wɔ Ntɔnso me ne me maame yɛkɔɔ yie wɔ Ntɔnso yɛkɔɔ yie na maame nua panin ne ba ɛne maame no yɛ pɛ nti na ɔno no asi fie a efunu no a yɛkɔ no, etwa sɛ panin no fie na ɛkɔdeda a efunu no yɛ dɛ wɔ hɔ. Na Kwaku Mɛ ɛɛ Kwaku Mensah nso so, me maame na ɛyɛ dɛ ɛtetee no. Kwaku Mensah no yɛ hwan? Ɔno no yɛ me maame nua ba. Aha. Ɔno deɛ no wawu. Aha, nti ɔno na na yie na na mo kɔ. Na yie na ne yɛkɔ. Okay. Na yɛkɔ yi ɛ yɛ yɛde. Na yɛ sɛ mo Ntɔnsoɔ na mo firi. Ntɔnsoɔ na yɛfiri. Okay. Na yɛde da no. Ntɔnsoɔ aboa so. Ntɔnsoɔ aboa so. Na yɛde da no wɔ Kwame Duro efie. Mm. Kwame Duro no yɛ me maame nua no ba, ne panin no. Nti ɛkɔɛ na Kwame Duo sɛ ɔne maame yɛ aka nti ɔma maame mma ayie no ase. Ei! Ɛna ɔpam no firii hɔ wakeeping no ase sɛ ɔma ne mma hɔ no ɛduru ayie time bɛkɔ abɔntene deɛ ɔwɔ ho kwan sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔba bie. Wakeeping deɛ wasisi. Wasisi na ɔma ne mma. Ah yo. Ae. Nti ɛbaa saa no maame no kɔɔ fie ɛna me nso so me di n'akyi kɔɔ fie. Nti me kɔduru fie na sɛ me maame yɛ dɛn? Ɛresu. Ɛna me se abra. W'akoma to yɛ ne pɛ asase ma mentɔ na mensi fie ma anyɛ dɛn ɛntene mu bi. Ampa, me maame no, mebɔ no amane ɔnnye nnim sɛ mɛtumi ayɛ saa adeɛ no koraa a mekere no. Na adɛn woyɛ kɔmfoɔ? 50-50. 50-50 na ɛne sɛ? Mesom. Wosom deɛn? Mesom. Ɛɛ woyɛ kɔmfoɔ a, bi a meyɛ kɔmfoɔ. Na 50-50 na ɛne deɛn? 50-50 no, nti a meka saa ne sɛ, yɛka sɛ kɔmfoɔ yɛ saa te sɛ bɛgyina badwam yɛ dɛn ɛkɔm. Na wo deɛ no yɛ deɛn? But me mesom. Wɔn sɛ yɛwɔ som yɛwɔ. Akɔmfoɔ no yɛwɔ wɔn a wɔn som. Mekɔ som. Aha okay. A wowɔ w'asoɛɛ so. Ɛnyɛ me m'asoɛɛ so. Mekɔ som wɔ ɔkɔmfoɔ bi hɔ. Aha yo yo mate ase. Me som no. Yo woyɛ na sɛ woyɛ traditionalist nananom yo yo yɛnkɔ. Nti mekaa saa kyerɛ maame na maame nnye me nni. Nti ɔfa sɛ yɛyɛɛ ayi no wiei no ogyaa hɔ kɔɔ baabi no ɛna mede pressure sisii ne so kakrakra sɛ ɔmmra na gya ade no a mekaa ho asɛm no ɔmma mentu ho anamɔn. Nti ɛwɔ mu ara na ɔbaa bɛ ntɔnso ɛna ɔfrɛɛ me sɛ Kwaku asase no a aka ho asɛm afei de mayɛ dɛn manya bi nti sɛ ahoɔden no wɔ hɔ deɛ a. Fa sika bra na yɛyɛ dɛn bɛtua ka na asase no boɔ yɛ dɛn ɛyɛ sei. Ɛna ɔkaa ne boɔ no yɛ dɛn ɛkyerɛ me. Na wokɔtua ka? Ɛna mekɔtuaa ka. Fine. Ɛmaa no. Nti mekɔtuaa ka ma no ɔkɔkyerɛɛ me sɛ asase no a mekyerɛ wo no, mekaa ho asɛm no, ɛnie. Nti deɛ wopɛ sɛ wɔbɛyɛ wɔ so no, wobɛtumi aba abɛhwɛ. Ɛna me nso waka no saa deɛ a mate. Nti hɔ ara na mestartee a mesaa anwea guu so, tɔɔ cement ɛna yɛde twaa blocks no. Metwaa blocks no wieeɛ na ɛtwa sɛ ɛdan no ara na ɛsɛ mesie. Nti afei masi dan no ayɛ dɛn? Yɛtwa blocks no ama masonfoɔ, mefa masonfoɔ firi Kumasi na mede wɔn akɔ Ntɔnso. Na wɔn akɔyɛ adwuma? Wɔn akɔyɛ adwuma wɔ ho. Na wɔyɛɛ adwuma no nyinaa yɛ dɛn? Ɛwieeɛ. Nti me deɛ mete hɔ nom a na n'ani baale sɛ nneɛma mu ayɛ dɛn? Ayɛ style kakra. Ɛna meyɛɛ m'adwene sɛ saa deɛ ɛteɛ deɛ a, me yere no nso me han dan ma no wɔ kɔdeɛ. Ɛna meyɛ sɛ no, mepɛ sɛ mema no kɔtena Ntɔnso efie hɔ. Nti me ne ɔbaa no aka ma ntease ayɛ dɛn? Ayɛ adwuma no. Ɛbaa sɛ mede no rekɔ hɔ no, me maame mpɛ sɛ mede no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba hɔ. Enti me nua baako a medi n'akyi, Akua no, ɛna me ne no rekasa, me na yɛwɔ dan baako wɔ baabi ani. Nti baabi a na medi na mepɛ sɛ nka mekɔtena no, na ɛyɛ me nua baa a medi n'akyi no ne dea. Ɔno ɔkɔwaree barima bi hɔ na barima no de dan no yɛɛ dɛn? Ɛmaa no. Nti ɛbaa sɛ merekɔ hɔ no, wantwa me manyɛ dɛn? Ankɔ hɔ, na ɔde dan no ayɛ dɛn? Akɔma han. Ɛna meka kyerɛɛ Akua, obi a mese mebɛtena baabi ani na ɛdan a m'ani da so, wode dan no ayɛ dɛn? Akɔma han. Ɛnna saa na woyɛ deɛ neɛ ntɔnso fie no mɛtu ayɛ dɛn? Afiri mu. Ɛnna Akua ka kyerɛɛ me sɛ efie no nyɛ dɛn? Ɛnyɛ me dea, na ɛyɛ ɔmaame dea. Ɛnna mese hwɛ, hwan na ɛka kyerɛɛ wo? Bisa wo maame yie. Ɛdan no ɛyɛ adampɔn sɛn? Na mpono num ɛna ɛɛ kitchen ɛna mpɛ sɛ. A yɛsi awie complete. Mɛsi awie. Wo na woyɛ biribiara. Me na meyɛ biribiara. Na wode ɛdan no wo wo wohyɛɛ da sii sɛ wode rema wo ma wode rekyɛ wo maame anaa? Mpakyɛw daabi, mesi sɛ ɔretena mu bi. Saa ɛna wɔn te wosi mfie sɛn ni? Si yɛmfa sɛ mobɛyɛ 24, 25, sɛ mesi sɛ mekɔ 50. Year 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 bɛn mu? 2001. Ei ɛne akyɛ o. Ɛna wɔn atena mu aa. Ɛna wɔn atena mu. Me maame koraa na ɔwɔ baabi ani. Ɛna me nua no nso wɔ Tarkwa. Nti me me fɔɔso maame sɛ ɔmmra baabi Ntɔnso bɛtena ha na seesei no baabi a ne mfeɛ adu no ɔnyini. Wɔnyini. Nti ɔmmra fie mmɛyɛ dɛ ɛmmɛtena. Na already na me nua panin nso na ɔte Buo kurom. Ɔno nso na ɛdan sɛm ho ayɛ dɛ ayɛ style nti ɔno yɛ sɛ Ɔno nso tu bɛtena hɔ bi. Nti ɔno yɛ sɛ menkɔ han dan ma no. Na mese daabi mɛte sika kɔ han dan deɛ Ntɔnso ne Kumasi deɛ ɛbom. Nti deɛ ma menyɛ Kɔtena hɔ. ma menyɛ bi nyɛ dɛ ɛma hɔ na me ara mekɔyɛɛ ɛdan no bi yɛ dɛ ɛmaa me nua no na ɔbɛtena nti wɔ me nua no ba hɔ ansa na me maame nso yɛ dɛ ɛredi akyire ayɛ dɛ aba. Nti kasa mu no ɛdan na meyɛ sɛ mekɔ ho baabi ani no me nua no de akɔma akɔma han ɔne ne ba panin de akɔma han ɛna mesɛ Akua saa na woyɛ a mɛtu afiri Ntɔnso efie hɔ ɛna me nua no bɛka sɛ efie no nyɛ dɛ ɛnyɛ me dea ɛna mesɛ Hwɛ. Hwan na ɛka kyerɛ sɛ ɛnyɛ me dea busa wo maame yie na krataa na ɛda hɔ no deɛ wo maame din na ɛyɛ dɛ ɛwɔ so. Na me nokwa nti bi na ɛwɔ so but asaase no deɛ wo maame kaprɛ nnim, efie no wo maame kaprɛ nyɛ dɛn nnim nti busa wo maame yie na saa na woka no adeɛ kye a mɛba ntɔnso ama maame no ayɛ dɛn aka Aka deɛ ɛwom akyerɛ mo. akyerɛ wo nti mekɔduru ntɔnso no na mesɛ abra ka deɛ ɛwom yɛ dɛn Ɛkyerɛ wo ba ɛkyerɛ no. wo ba no na wohu sɛ asaase no kaprɛ nyɛ dɛn nnim dan no si so no kaprɛ nyɛ dɛn nnim Sɛ asɛm a ɛbɛyɛ mɛma a dabi wonni hɔ a wonni wonni hɔ nom a yɛ a mɛka sɛ ɛyɛ maame ɛyɛ fie. maame fie asɛm a mɛka kyerɛ no sɛ asaase no ɔne me dea. Wo maame no. Aane. Ei! Afei ɛfiri me nua no a medi n'akyi no ano a, ɔse sɛ ɛnyɛ nnɛ koraa na anka yɛnim sɛ asase no koraa sika yɛ dɛn wɔ mu. Ɛna mesɛ wo maame no koraa wɔtwa torɔ, ne kaprɛ nyɛ dɛn nnim. Ei! Ɔse matua ho sika nyinaa yɛ dɛn hyɛɛ ne nsa na ɔbɛkyerɛ me asase no. Ɛsi ne nti na ɛnɛ deɛ waka kyerɛ me sɛ ɔne me na Na ɛtɔ asase asase no no yɛ ɔno dɛn. na ɛtɔeɛ, ɛdan no sie nso ɔno na ɛsii. Ɛdan no deɛ ɔgye tom sɛ ɛdan no deɛ ne kaprɛ nnim, na mmom asase no deɛ ɔne me na ɛyɛ dɛ tɔeɛ. Ɛna mesɛ Abena wonka Ei! nokorɛ. Asase wo sika sɛn na ɛyɛ dɛn? Wo maame wɔ mfie sɛn seesei? Ɔbɛtwam ɔkɔ 80. Ɛneɛ wanyini. Na ne deɛ mfi kakra but ne ho ɔdene. Okay. Ɔtumi yɛ deɛ ɔpɛ biara. Yo. Ɛna me sɛ ah Abena ka nokorɛ yɛ dɛn ɛkyerɛ wɔn. Maame no mpɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ ayɛ dɛn akyerɛ ne mma no. Ɛna ne ba no ɛyɛɛyɛ na meka sɛ no saa na ɛteɛ deɛ a sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ deɛ a na sɛ ɔsɛ ɔne me na ɛtɔeɛ deɛ a ɔne yɛnkɔyɛ krataa nyɛ dɛn nto so. Sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔne me na ɛtɔeɛ deɛ a ɛna maame dii m'akyi ne yɛkɔyɛɛ krataa no sɛ Abena wohu sɛ wo na wo so wotɔ beginning wo sɛ wo na atɔ asase Enti no o. krataa no mokɔyɛɛ ne sɛn? Yɛkɔyɛ, wɔkɔyɛɛ krataa no sɛ wɔde me na ɛtɔ asase no. Ɛna wo nso wopene na mokɔyɛe? Ɛnneɛ sɛ ɛnneɛ berɛ a asɛm biara nni hɔ. Ɛɛ, deɛ nti Sɛ a. wo woapene so na ɔno wakɔyɛ sɛ ɔne wo na ɛtɔ asase deɛ a. Sɛ deɛ nti a ɛma me, yɛ, mepene so saa ne sɛ, asase no yɛ ɔno ne din na ɛwɔ krataa no ankasa Baa sɛ ɔno pii deɛ, no so. wode adeɛ asoma no na wakɔtɔ. Enti sɛ ɔde ne din ayɛ na sɛ ne kaprɛ nni mu a, na ɛsɛ ɛhɔ no nka nteaseɛ yɛ adwuma ma maame no te ne ho ase sɛ ne hwee nnim ansa na moayɛ krataa. Na ɔno wode ne din akɔka ho sɛ ne ɔka ho bi no deɛ, ɛnneɛ ɛbɛyɛ no dɛn? Na ɛsɛ ne balance ne yɛtua ma no anaasɛ ɛdeɛn? Ɛɛ sɛ asase. Saa tam no wobɛkae sɛ deɛ motɔ asase no motɔɔ no sɛn? Metɔɔ no 3.5. Because 2000 and what 3.5 ne ne sika ketewa o. Metɔɔ no 3.5. Eti wo maame sɛ ɔne sika sɛ na ɛwɔ mu? Me menim ne sika dodoɔ a ɛwɔ mu. No ara nso ɔse ne sika yɛ dɛ ɛwɔ mu. But yɛtena ase yɛbɔ nkuro a abusuafoɔ bɛtena ase yɛbɔ nkuro no nso no, n'ano asɛm kyerɛ sɛ asase no sika nyɛ dɛn? Ɛnnim. Enti seesei no, Paapa, ɛdeɛn na wopɛ sɛ yɛde boa wo? Seesei deɛ mepɛ sɛ mode boa me ne sɛ, mepɛ sɛ maame ka nokorɛ yɛ dɛn? Ɛwom, me mentu wɔn nyɛ dɛn? Mfiri fie o. Okay. But ɔma me nua baa no hu sɛ agyapadeɛ no nyɛ ɔno ne dea na Sɛ daakye ɛbɛyɛ bi a no, daakye wɔn ne wo ammɛtwe wɔn ne manso me sɛ mmɛtwe manso bi ayɛ me dɛn? maame Me fie. maame fie. Na adɛn na maame no ayɛ ne den sɛ ɔbɛka? Ei! Abaatae, wei bɛtumi de abusua ntete mu aba o. Da bɛn na paapa mo ka asɛm no? Mm, yɛka asɛm fɛ sɛ bɛyɛ 3 weeks ni. Yɛde ɛboro bɛyɛ sɛ bɛyɛ month ni. Nka sɛ bɛyɛ month. Na dɛn na bi a momfrɛ abusua panin, wɔn nyinaa wɔ hɔ, wo maame no obi a wɔ hɔ, na wo maame no ntu n'anom tuo, ɛnɛ deɛ recording koraa ma record ato hɔ sɛ ɔkaa sei ma wɔtee sɛ dan no nyɛ wo dea, nyɛ ne dea, sɛ ɛbɛyɛ a wo nso wode bɛto baabi na dabi, wo deɛ ɔnkaa sɛ woretu wɔn o, nanso sɛ obi kɔyɛ werɛmfo sɔre wɔ fie hɔ na afei ɛbɛwie ase wo a wobɔɔ w'asuo no na wobɛda su kakyee deɛ a, na ɛno abɛyɛ w'adanse. Adɛn na woanyɛ no saa? Yɛtenaa ase no, yɛne abusua abusuapanin ne wɔn a wɔn mpanimfoɔ bebree na yɛtenaa ase ne me maame no ankasa kɔfrɛɛ ne papa ba maame abasiriwa a ɔte sɛ ɔno ara nso bɛtenaa mu bi. Ɛma nkurobɔ mu ne anototoɔ no afa sɛ yɛtotoo yɛn ano no ne nkuro sɛ abusuafoɔ Na no wo sɛ nuanom no nyinaa wɔ hɔ? na me nua deɛ medi n'akyi no deɛ ɔyɛ dɛ ɔwɔ hɔ. Panin no deɛ ɔno deɛ mefrɛ no ɔte kwaku obiara ne ɔmpere w'agyapadeɛ Ah, of- okay, nti ɔno deɛ ɔte ne ho Panin ase. panin no deɛ Because saa time no a wɔn se wo maame na esi dan, wo maame no ɔyɛ deɛ adwuma? saa time maame no wɔ baabi ani. Ɛyɛ deɛ adwuma? Na wɔ tontɔn nneɛma nkakrakra wɔ dwom. Nti ɛno na ɔde bɛsii saa da no. Nti mo kae na ɛyɛ dɛn? Nti abusua no pɛɛ sɛ, wohu sɛ Asante asɛm ka, na abusuafoɔ no pɛ sɛ me maame no ankasa bue n'anum yɛ dɛn? Ɛka. Aha, tu n'anum tuo. Ɛtu n'anum tuo na nka me nua baa no yɛ dɛn? Ɛte bie. Ɛna me nua baa maame no nso ayɛ n'adwene sɛ ɔnyɛ dɛn? Ɔnka. Ei! Nti last time. Na wɔnka no, ɔde dan no rema wo nua baa no anaa? Ɔ, me nua baa no nti na ɔyɛ saa. Me nua baa nso kɔfaa bɛrima wɔ Tarkwa. Ei! A ɔwaree bɛrima no wɔ Tarkwa, ɔne bɛrima no anwo ba. Nso ɔwuiɛ no, yɛde ne fie maa me me nua baa no. A ɔno wagye obi fie, Ae. ɛna ɔbɛgye wei nso de Ae, apii so. ɔbɛgye wei. Ɛnneɛ ne nsa nka. Ɔbɛgye Ne wei nsa aka nka. ho. Na ada ɔde ɔnni yere? Mewɔ yere. Ɛnni mma? Mewɔ mma. Daabi, daabi, wo maame ma, mo ɔmo nyɛ, maame no, mo ɔnyɛ saa. Mewɔ Ma yere wɔ maame mma. no nyɛ saa koraa, na maame deɛ, yɛnyɛ saa. Fa baabi a nokorɛ to no, baabi a wadu yi, wopɛ, wobɛwu. Nti adɛn nti na wonka nokorɛ? Na wobɛ, wode wobɛma w'akyiri ayɛ basaa. Wo ba dwene wo ho asi dan ma woatra mu. Ka nokorɛ, ɛdan no, mo nua dea. Ɔno korɔ nkaa sɛ ɔbɛtu mo. Na sɛ wobu w'ani agu so ara na kyerɛ sɛ wo nuabaa no nso ahuri agyina resi ntɔkwanan. Ɛyɛ atam a wɔde di me wɔ deɛ ɛyɛ me ya koraa ma mede baa ha no, nka me mentu ho anam, ɔkɔɔ Sibeta Frakyɛ, ɛɛ, baabi a mete seesei a me menha adan. Wowɔ bi? Me fie a masi no Ɔbotantia hɔ na meka ho asɛm no. Nti ase deɛ ɛɛ. Ee ɛde akɔm adwuma sika wɔ mu. Me maame na yɛ. Esisi esisi adan. Menyɛ akɔm adwuma yɛ fitani ankasa. Aha woyɛ nsa nsa no adwuma. Oh fine. Ah mewɔ magazine. Kasa nananom na gya ahuri agyina w'akyi atwa ntoma asi akoko so. Nananom deɛ nam deɛ. Ah yo. Yo yo. Sɛ yɛ nananom de aboso na bɛgye asase yi maa yɛ deɛ o. Ɛne deɛ mo pam yɛ nananom asom na ayɛ. Yɛn pam wɔ. Oh mo pam yɛ. Wɔn de deɛ. Tia yɛ kurom a. Wɔn de deɛ na ɛpam. Oh sɛ kasatia ɛpam egu nipa ho fi. Oh dabi. Debia mo sɛ yɛ nananom som abosom yɛ sɛ ɔmo anfa kwan papa so Nyankopɔn nso saa nso na ɔbɔɔ yɛ. Ɛno deɛ ebi ebi obi adwen me ade a me bɛ too yɛ no nyɛ na me bɛ tu no. Ɛyɛ saa. Me bɛ too yɛ. Nso ne asɔfo gyina gyina bɔ nti ɛno no me no obiara ne ne gyidie me deɛ me no me me too me yɛ ɔsɔfoɔ. I am a ayi lady reverend but obi nso choose ne part sɛ ha na ɔbɛfa a me deɛ me deɛ ne sɛ mɛka sɛm no sɛ tɔ n'akoma so sɛ n'ani gye ne me deɛ no na ɔba abɛdi m'akyi a fine menkɔdi n'atɛm ɛna nyɛ me na mede mebɔ ade korɔ na mema kɔtu mentumi nkɔtu ade korɔ Nansa lady bi frɛ me firi aburokyire ne nkɔmmɔdie mu na yɛ sɛ n'abrampa watu ba yie ɛna mi bɛtu na mesɛ hwɛ maame ɛma wabɔ dam me na mimi bɛtu ba yie na me na mede ma awoɔ ah deɛ ɔde n'adeɛ ma ɔde ma awɔ frɛ no ntu ma wɛ paatwɔ ntumi ntu Mm, enti me deɛ, ɛde obiara ne ne gyidie, nana, nana, ɛno deɛ yi yi w'ani firi hɔ, ae, ae, enti na kyerɛ sɛ, agye sɛ yɛyɛ no dɛn? Seesei a no mepɛ sɛ maame bɛkyerɛ kwan korɔ ɔfaa Na so a abra, ɔde abrampa, faa. mofrɛ maame no, ɔsɛe, maame no ɔkɔ, ɔkura fon, aberewa no kura fon, ABJ. Bra ne yɛnhu why. Afei na ABJ frɛ no. Hey. Mr. Champon, wode ɛbrɛ mu ayɛ. Aberanteɛ anaasɛ Bra Daniel mehwɛ n'ani ka paa. Kudwo. Bra Kudwo. Me ba yɛ a ɔtɔ so nsia ɔyɛ a ɔsɛ akɔhyia akɔhyia na ɔde nsa ɛsɛ fa ne ho ɔne me kasa ebi na ɔyɛ ne maame no ɔmo n'ani agye ho paa na maame no ɛsɛ nka ɔkae biribi. Maame. Hello. Wɔwɔ me maa ɛ. Yeah, me deɛ o. Maame Abena Boate Mani. Aye. Yo, eno. Wei deɛ wo ba wo ka akyire wɔ hene ni. Meyɛ adwuma so mpa TV Kumase. Mepa kyɛ wo na na akasa yi. Yɛfrɛ me wɔ hene ni o. Meyɛ adwuma so mpa TV so Kumase ahwaa. Ah, maame. Na wa wo ba Kudwo na de asɛm bi abɛdaa me. Ah. Ne so ɔwo me mefrɛ wi. Wɔse bɛyɛ ɛyɛ afe 2021 no mu. Ah. Wɔyɛ agyapadeɛ bi maa wo ntɔn. Akuya bra. Wɔyɛ agyapadeɛ bi. Mhm. Frɛ ndɔba no. Maame ei, ɔwo me. Mebe o. Maame, maame ne wo nkasa mfɛ nkɔma kuya. Me ne wo kasa wie na ade bɛma kuya na ade ama no. Why? Yo. Eti wɔ so ɔyɛ agyapadeɛ bi maa wo. Sɛbi ɛsɔn, sɛbi eburu. Wɔn kaa so wɔbɛtu afiri mu. Nanso, wɔde n'ani fa mu kyee a, asɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛka mu nokorɛ ne titiriw ne wo ba kuya ama no ahunu sɛ agyapadeɛ no, ɛnyɛ wo dea. Eti wɔpɛ sɛ wopaa w'anum tuo sɛ dan no, wo se wo na wosii yɛ a, wo deɛ ma nipa ma obi yɛ nte. Wɔbɛgyae ama wo sɛ fa. Na sɛ ɛnyɛ wo nso deɛ nso a, ka na ne nuanom no nhu sɛ wɔno na ɔyɛɛ agyapadeɛ no maa wo, na da bi wonni hɔ a, w'akyi anyɛ basaa, anuanom no ntam anyɛ basaa. Ɛno ara nti na maame, woka akyire mefrɛ wo yi, Adaama. Hello? Maabena Boatema? Maabena? Maabena Boatema? Monka tena momfrɛ no no wɔtwɛn ne bɛkua a yɛn nso yɛgyina ha a yɛtwɛn no. Mr. Champa ɔde start kasa kua ba obi a wɔfrɛ ne bɛkua no. Obi de wo afa ɛkwan wei sei so ama awerɛhoɔ koraa aka no. Ɛna ɔhyɛ ɔbɔ wɔ ayie no ase. Ɔhyɛ ɔbɔ no so no, sɛbesɛbe wadi n'asɛm so. Wama woakɔpɛ asase. Wo ara wonim sɛ ɔno na ɛkaa sɛ kɔpɛ asase. Woakɔpɛ asase. Ɛna ɔde sika ma wo, woatua ka. Ɛna wonkura adwemmɔne nti, ɔse maame fa wo din yɛ, wode wode wo din ayɛ. Na nka ɛyɛ fɛ, firi sɛ wo na ade no aba wiaseɛ. Na afei deɛ ɛkɔkɔ ɛkɔkɔ wiase a wasi dan ama wo a, Wo ba baa no a yɛ a sɛbi sɛbi ɛsɛ n'ani yɛ abrage wakɔ awareɛ ama wo kunu ama wo kunu awu ama yɛde agyapadeɛ ama wo wo san bɛ pere wei fie no kyɛ sɛ that's. Kuyo mpakyɛw wo nua baa no ɔno nkoa na ɛyɛ ɔmaame ba baa. Ah n'ani bere adeɛ ɔho enti no wɔyɛ akɔ Ne maame na ɛsosɔ ne so enti no maame no. Akua no anaa maame no yɛ ne yɛafrɛ wo maame. Maame, maabena. Maame. Aha, enti kudwo kudwo sɛ wɔn deɛ kɔ na asɛ wopɛ sɛ woyɛ sɛ ɛdan no ɛyɛ waa wo dea. Ɔno nso ɔnka sɛ sɛ bi ɛso wɔbɛtu da ama ne maame ada abɔnten na mmom nokorɛ yɛ baako. Wɔpɛ sɛ woma wo mma no hu sɛ wɔno na ma wosii dan no, titiriw ne wo ba kua. Sɛ ɛbɛyɛ na daakye wonni hɔ a, w'akyiri bɛyɛ kama na abus nkwadaa no wɔn mu nteteɛ. Ɛno nti na yɛfrɛ wo sɛ ɛdan no hwan dea, Kojo na ɛma wo sika siiɛ anaasɛ ɛyɛ wo ara na wosiiɛ? Mepaakyɛw bebree maame. Ɛyɛ me ara na metɔɔ prɔt no. Me ara na metɔɔ prɔt no. Ɛna mede me dini, wo deɛ Nyame boa a, woafe me, ɛkyena Nyame boa a, mɛba. Na mede nkrataa nyinaa deɛ, mo maame nim adeɛ. Na moahwɛ nkrataa no na wahu deɛ ɛsi teɛ. Why? Yoo. Ah, wo deɛ Nyame boa a, sɛdeɛ wosi ate no. Maabena e, wo deɛ tie, ɛsono matap asase, ɛna ɛsono mesi dan. Wo na wotɔɔ plɔt no, yɛagye atum, na hwan na esii dan no? Ɛdan no, me ne ne nyinaa na esiiɛ. Ei! Me ne ne nyinaa na esiiɛ. Me, hello? Mo de deɛ na esiiɛ, wadaworoma. Ah, borɔgo. Ah, Nti saa berɛ koraa mefiri baabi ɛne ne bɛtwa borɔgo no. Wɔno ɔtwe bi a na me nso metwe bi. Wode, wo na wode wo sika anaa? Yei. Wode wo sika? Ah, sɛ ɔno wɔtɔ bi a saa berɛ na ɔyɛ ɔyɛ akwadaa. Wɔn. Eti me nneɛma bi wɔ hɔ a na na me nso me saa bere na me mekura akra. Eti me mede boa. Sɛ obi wɔ besi dan ma ɔmaame deɛ, me mmoa no nko ara na ebesi no saa. So wate aseɛ? Eti na sɛ sɛ no kyɛ sɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ dan no wo ne ne dea anaa wo wo dea? Ah, me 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 dea. Ɛyɛ me dea. Sɛ wɔno no wɔbɛ wɔbɛsi dan no ama me na me matɔ me prɔt no. Ɛna me ne nyinaa wɔno wɔboa na me nso maboa. So wate ase? Ɛma mmeranteɛ ma ɛne mmeranteɛ mo nyɛ very careful ne mmabaawa. Hello. Agyapadeɛ Eti a krataa woyɛ ne ma mo nyinaa no maame bɛ nom. anyway. Ewiase ayɛ hu. Hello. Maame yɛ tie o. Ah, eti ɛho krataa nyinaa ɛyɛ me dini ɛna mede yɛɛyɛ. So wate? Eti bɛyɛ mfie 2025 mu ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ Maame wɔne e, me adi mu maame ha. mepaakyɛw wo se efitiaseɛ wo se wo ne ne na esiiɛ afei wo se Ae. ɛyɛ wo wo dea ɛyɛ nneɛma mmienu esi pae wo se wo ne ne na esii dan no afei wo se ɛdan no ɛyɛ wo dea ɛne sɛn mente Mese aseɛ. tie m'asɛm a meka no. Metie maame. Wonim sɛdeɛ meka no. Metie maame. Mese me na mefiri baabi ani ɛbɛtɔ ɛbɛtwa borɔg no. Eti wɔn wɔtwe bi a wɔtwa borɔg a me nso mesa mesa anwea. Maame Mesa ei, aboɔ. maame ei, na kyerɛ sɛ Ɛɛ. wo ba no ne sika nni dan no mu anaa? Ei. Wo ba Kojo, ne sika nni ɛdan no mu bi anaa? Wo nkoa wo sika na wode siiɛ anaa? Oh, ne sika wɔ mu bi. Eti ɛbaeɛ no, tie, wɔn ne sika wɔ mu, me nso me sika wɔ mu na ne he sii. Na 2025 mu ɛna ɔbaa sɛ wɔɔba na waba abɛ ne ne yere abɛtena me sɛ sɛ asɛm papa. Wɔbaeɛ a wɔse ae ɛno nka sɛ efie no yɛ ne dea. Me deɛ efie no deɛ meka sɛ wo dea na wo dea. Me ɛna metu me nunsi metwaa baabi wo deɛ nyame boa a nkrataa no Eti wobɛhu maame, nkrataa no ekura me. maame mepaakyɛw Eti plɔt bi no, plɔt no wotɔɔ ne sɛn? Ah? Plɔt no wotɔɔ no ahe? Adaworoma, o me. Plɔt no? Ae. Plɔt no? Ae maame. Ah, me a me a metɔɔyɛ no metɔɔ no 3.5. Yo. Mm. Ɛyɛ wa wo sika Metɔɔ no kudwo sika ni. 3.5. Kudwo sika ni. Saa berɛ ntɔnsoa no na wɔhena ɛni ha nti metɔɔ no afuomfoɔ hɔ. Ɛna mekyerɛ sɛ plɔt no sika no kudwo deɛ nim. Ah, ne deɛ nim. Eti meyɛ pena no wɔ sɛ wɔba bɛsi dan no ama me. Meyɛ pena no sɛ ma mawie wɔde me mede no akɔto fita mu na wɔaba no wɔsɛ ma maame mɛsi dan no ɛna me sɛ oo wobɛtumi asi ah wɔsɛ ma me twa brɔg no nti baabi no bɛtwa brɔg no nti me mɛsa anwea na wɔno wasa anwea eti ɛduru sɛ mese mepɛ sika no akɔyɛ ho land ne eh, plan saa plan Eti me ba no brɛɛ me 1.5 tie o deɛ ɛma no ɛ plan no a mɛyɛ no saa deɛ na mɛtua ɛdan ne ɛ ɛ plot ne ka o hello. Maame me wɔ so paa me tie o. Ɛhɛn ne ma mɛtua plot ne ka me ma dɔ so koraa metua ɛso ɛntɔ na yɛse wɔ ɔhene ni ha nti mentua ɛntɔ nti mentɔ koraa metua fi wo boɔ. Na menyɛɛ dan nsii so. So wahu bɛ eno? Hello? Maame, meretie wo kasa, yɛretie wo. Enti me metua ntɔ kɔpem sɛ mede firi baabi ani mesa anwea na ɔno nso asa anwea. Nti me na megyina Richard nie ho na mesii dan no sii soɔ na ɔno nso so wɔ hɔ a na wabrɛ me sika no bi. Enti bɛ mfeɛ memfa nsɛ 2025 mu ɛna me bɛɛ baa sɛ ɛdan no ɔyɛ de ɔbɛgye nam so kwaku yi mahu sɛ wo brɛ ho me so mabrɛ ho nti wo ne wo nua maa nso yɛyɛ mmienu wo deɛ fɛfa na memfa fa ma wo nua maa mo mmienu efisɛ Wo ahoɔden wɔ mu bi. Menka sɛ woyɛ barima nti memfa wo bi ma wo. Ɛna me ne wo akyɛ mu. Maame ei, asɛ ɔse wo pɛ sɛ wo ɛdan no wo bɛ kua nti na wo gye ama no. Wo gye wo gye ama wo bɛ kua. Dabi dabi, na me bɛ kua na sɛ me me tim. Me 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 bɛyɛ yɛ de atie na me di time a me bɛyɛ yɛ de anaa me me di aberewa bɔ mu a ɛɛden no a. Sɛ na me kɔ gye sɛ me bɛyɛ na dɛm. Na makyɛ ama me mma. Maame, So wate aseɛ? me ma, maame, Enti me ɔno pa nso kyɛw. no sɛ. Wawo me ei. Ɔsɛ Ee. asɛm yi mo kaa no wɔ fie ma wogye too mu sɛ ɛdan no yɛ Kudwo dea. Na adɛn na afei deɛ w'ano asesa yi? Dabi o, m'ani nsa mehyɛ sɛ megye to mu sɛ wɔse wɔn na esi yɛ, mese ma wɔmfa. Na half no, yɛakyɛ mu. Tie o, Yɛakyɛ mu nti half no a ɛwɔ anim no yɛ me dea. Ɛna mese Kudwo ei, yɛnkɔ no saa. Obi a wo wo bɛsiw ɛdan maa maame no. Maame pakyɛw Kudwo so ɔne wo kasa Kudwo wo maame tie wo. Abena. Ɛɛ me deɛ me Abena tie me tie me nyabote tie me nyabote tie me why. Kasa Kudwo. Abena wɔn sɛ me maame no ɔho ewiase no ɔho me me mpɛ koraa sɛ no bɛtoto yɛn mu wɔ baabi se mhm. but deɛ ɔwɔ yɛ no twa sɛ yɛtoto yɛn mu yɛ dɛ ɛwɔ baabi se ka no korɛ asase no o ɛdan o akua yɛ me dansi me yere akua yɛ me dansi ni o. Asase no o, ɛdan no o, metwa blocks no o, tie me nyabotere nyabotere. Maame wo deɛ ma ne nka so wia no waka wo deɛ. Metwa ɛdan no blocks no, wo na wonni ntɔnso anaa wɔ baabi ani. Ɛyɛ me me yere Akua ɛna ɛbɛtena wo mu yɛ deɛ yɛtwa. Akua yɛ me dansini wɔ m'agyapade a mayɛ no mu wiase nyinaa mu. Wɔnim deɛ ɛkɔ biara. Asase no, metua ho sika nyinaa de hyɛ wo nsam. Mmerɛ ne mpanimfoɔ, ɛho sɛ Yɛatena ase ne abusuafoɔ atena ase abɔ saa nkuro wei. Enti hunu sɛ adansefoɔ yɛ dɛn wɔ asɛm no mu o. Wogye tom sɛ fie no kaprɛ nyɛ dɛn nnim. Wogye tom sɛ asase no koraa no ɛyɛ me me dea but wonte aseɛ ɛma me mfa m'asase no ɛna wopɛ bi ayɛ dɛn afiri mu. But seesei wopɛ sɛ wogyina hɔ sɛ asase no wo sika yɛ dɛn ɛwɔ mu. Wo deɛ wobɛkyerɛkyerɛ mu ɛkwan koro a wofaa so ɛma wo sika yɛ dɛn ɛbaa asase no sika mu. Nya aboterɛ nya aboterɛ nya aboterɛ. Wo de, menya menya Yɛbɔ abotare gyama yɛbɔ ne nkuro wɔ wɔ mo fie o. nkasa. Yɛabɔ nkuro wɔ fie o. Yɛabɔ nkuro wɔ fie. Yɛbɔ nkuro no. Ɛɛ, Tie me. wo deɛ tena so. Wo deɛ nya abotare na me ne maame no nkasa wae. Kojo wo deɛ nya abotare yoo. Maame nya abotare. Wɔwo me me tie wo o. Ɛhwɛ, me no, ɛda no, plot me na metɔɔyɛ. Eti woagye krataa no kɔ, fa krataa no kyerɛ wɔn sɛ wo dini wɔ mu a. Kojo, ɛnyɛ me saa o. Me na menyɛ akwadaa o. Abena, wo na atɔ asase no na wokɔyɛ asase no ho nkrataa Me na metɔ papa. asase, Tie me, me na tie me, metɔ tie me, tie me, asase tie na me, nkrase. tie me. Ɔn sɛ, Mese, ɔn sɛ naa ne papa nkasa o. hɛ, Tie me, twa tie so, me. twa Na so, fa dabi ntwa krataa so, no ma tie wɔn. me. Hɛ, Ka nokorɛ. sɛ wodie, ɛwɔ ne gyina no, fa ma no wɔn. Dabi, Wo ɔ, nso wopɛ tie dɛ me, wodie, tie fa me, ma me wɔn se, na wɔn ntwa ma. adɛn nti na wo pɛ sɛ ɔkyɛ me sɛ time a me me promise sɛ makɔtɔ asase na wowɔ asase hɔ dada, ada a yɛhyia mu no, woka no abusua no mu sɛ, ɛberɛ a me me promise sɛ kɔtɔ asase na wowɔ asase da hɔ dada, but woanka Ae, ankyerɛ me. Tie mewɔ me, tie me, asase tie da me. hɔ dada. Tie me, but me Manka sɛ tua, ankyerɛ wo, sɛ wɔpɛ sɛ but me wobɛsi sɛ dan tua, deɛ, tie, but me sɛ asase tua, da hɔ, me me nso, sɛ me tua ne asase ne sika, me sɛ tua asase ne sika yɛ dɛ ɛde hyɛ wo nsam. Wo maa me sika, wo maa me sika, awura krakye, sika de maa me mede yɛ ɛhene, ɛyi na nka mekɔgye permit no a ɔhene no, ɛyi baabi a mekɔgye permit no, yɛbɔ ɔhene, ɛ wɔsɛ Ɛberɛ a ɔhene, mesii fie no ɛyi wie yɛ a, tie, woka kyerɛ sɛ ɛna me ne mekɔ abɔnten kɔkɔ me mekɔyɛ ne sika permit no no maa tie, Wo ɛ, wode me kɔɔ hɔ a, me ne wɔn kyerɛkyerɛ, adɛn na wogye asɛm no aka? Ah? Ah, me na me na me ma asɛm aba nti deɛ wɔka no me na sɛ me ne ɔyɛ dɛ ɛka no ɔmo nso yɛ dɛ tie ma no asɛm mu tie wo nso Asɛm baa ne sɛn? Wɔn mo nkyerɛkyerɛ me mu. Wɔn wo wie.